Yeremia Tibako. Hilkia ba Yeremia ofre asofo a wowo Anatot. Benjamin asase so no mu no nsem ni. Ono na Awurade asem ba ne nchen Yuda hene Yosia oye Amon ba breso. Na hene afia etosudu miensemu. Na eba Yuda hene Yehoakim a oye Yosia ba breso nso. Dibesi Yuda hene Sedekia oye Yosia ba afia etosudu biako awieye. Dibesi Jerusalem tua utu won koye. Bosomia etosu numu no so. Na Awurade asem ba me nchen se Minya menwunu wo oyefunu mu no na mini wo. Na unya mfredi mfiri a wotwa mu no na mete wo homisi wo difo me ma amanaman. Ana meka se Aw Awurade Nyankopɔn hwɛ minim kasa na me ya abofra. Na Awurade ka kyerɛ me se Enkasa me ya abofra na emom ba biara mesoma wo no kɔ na asem biara meka wo no ka nsuro won anim na wo de medi wachi na mayi wo. Awurade asem nie na Awurade tene ne nsa ma no ka ma no. Na Awurade ka kyerɛ me se hwɛ mede me nsɛm ahyɛ wo no mu. Hwɛ ene de mede wo asi amanaman so ne ahenni hodoɔ so. Na watutu na wabubu na wasɛi na wadwiri na wasi na watenso. Na Awurade asem ba me nkyɛn sɛ Yeremia ɛdeɛ na wohu. Na me se soro no kanyan aba bi na mihunu yi. Na Awurade ka kyerɛ me sɛ ampa wohu na Amerikanya me homasɛm ho na mayo. Na Awurade asem ba me nkyɛn ne mprenu so sɛ ɛdeɛ na wohu. Na me se ɛsɛn a tutuori tu wɔ mu na mihunu. Na epue atifi fam. Na Awurade ka kyerɛ me sɛ atifi fam nso na adebɔne befiri aba asase no sofo nyinaa so. Na hwɛ mɛfrɛ atifi fam ahenni musua nyinaa. Awurade asɛm nie. Na wɔn nyinaa aba de wɔn adwa abesisi Yerusalem apono akɛse ano. Ne na fɛsuo nyinaa ho ahyia. Ne Yuda nkuro nyinaa ho. Na mebu wɔn bɔne nyinaa ho aten. Sɛ wagya me na wɔhye aduhwam ma anyame foforo. Na wɔkoto sɔre wɔn nsa no adwuma. Enti wo de bɔ wasene na sɔre ka de mehyɛ wo nyinaa kyerɛ wɔn. Ma ho mpopo wɔ wɔn anim. Na ma wo ho ampopo wɔ wɔn anim. Na me de hwɛ ennɛ me de wo ma yekuro a ɛyɛ den ne dade dum ne kɔbere afɛsuo etie asase nyinaa. Juda ahemfo wɔn asafo hene wɔn asɔfo ne asase no so nkrɔfo. Na ɔne wo bedi ako nanso ɔrentumi wo. Efiri sɛ midi wachi. Awurade asɛm nie. Na megye wo. Yeremia Timienu. Na Awurade asɛm ba me nkyɛn sɛ kɔ na kɔpae gu Yerusalem asom sɛ Awurade sie nie. Mekae wo mabaabrɛ mu adɔe. Wayeforo brɛ mu dɔ no. Makyira wudi ye wɔ srɛ soɔ. Asase a wonua so adeɛ no so mema wo. Israel ye kronkron ma Awurade. Ɛyɛ ne nɔbae mu aduane kan. Wɔn a wɔbɛfa no adie nyinaa bedi so. Adebɔne bɛba wɔn so. Awurade asɛm nie. Muntie Awurade asɛm. Yakob fie ne Israel fie musua nyinaa. Sɛ Awurade sie nie. Bɔne bɛn na mo agyanom hunu no me ho a enti wofiri me ho kɔ akyirikyiri na wɔkɔdi ahuhudi akyi na wadane hunu yi. Na wanka sɛ Awurade wɔ he? Die oyi yɛn firi Misraim asase so na ɔma yɛfa asrɛ so. Nkyɛkyerɛ ne amena asase so. Pɛsɛɛyɛ ne esum kabi asase so. Asase a obi mfa so na onipa bi nte hɔ so no. Na mede mo me ba turo asase so. Sɛ muni ɛso aba ne ɛso nepa. Na mo bae. Na mo begu masase ho fi. Na mo de magyapadeɛ yɛ akyiwadeɛ. Asɔfoɔ no anka sɛ ɛhe na Awurade wɔ. Na mmratwerɛfoɔ no anhume. Na ahwɛfoɔ no afom me. Na adiifoɔ no nam Baal so hyɛ nkɔm. Na wodi nneɔma a ɛho nni mfasoɔ akyi. Enti me ne mo da so ham. Awurade asɛm nie. Na me ne mo mama bɛham.
Na montwa mo nkɔ kitifoɔ nso kɔ so nkɔhwɛ. Na mo nso mankɔ kida nkɔ peepee mu yie. Na monhwɛ sɛ ade a ɛte sɛ yie aba pɛn anaa. Ɔman bi asakyera wɔn anyame. Enso wɔn mpo deɛ wɔnyɛ anyame. Na me man di n'anim onyam asesa deɛ ɛho ni mfasoɔ. Momma yɛ nya mo nwanwa ɔsoro. Ahodwiriwe ne nketenkete nkuta mo. Awurade asɛm nie. Na bɔne mmienu na me man ayɛ. Wɔgya me a meyɛ nkwan sotiri no. Sɛ wɔrekɔbɔre mmura a apaapae a ɛntumi nyina nsuo. Israel yɛ akoa anaa efie nipa. Adɛn nti na wada ne fomfa adeɛ yi. Gyataburuwa bubom na wɔpɔ so wɔ ne so. Na wayɛ n'asase amanfo. Wahyehye ne nkuro na obi nti mu. Memphis ne Tapahis mma nso bɛma wo mpampam apa. Ɛnyɛ ɛno na ɛyɛ wo saa. Sɛ wogya Awurade wo Nyankopɔn. Bere a wɔde wo nam ɔkwan no soɔ no. Na afei ɛdeɛ na wobɛnya no Misraim kuro mu a enti worekɔ akɔnom na mu nsuo yi. Ana ɛdeɛ na wobɛnya no Asiria kuro mu a enti worekɔ akɔnom Ifrit mu nsuo yi. Wo bɔne bɛtwe w'aso na wo nsa ne akyire atwi w'anim. Na hunu na hwɛ gya a wogyaa Awurade wo Nyankopɔn ne me huhu a wonnie no mu bɔne ne awerɛhoɔ. Awurade, asafo Awurade asɛm nie. Na mefiri tetete na mebubu wo konua tete wo nche homa mu. Na wo ka sɛ merensom. Efiri sɛ nkoko a ɛkron nyinaa so ne nnua frɔmfrɔm nyinaa ase na wodabɔ adwaman. Na me deɛ mata wo bobi pa. Ufiri deɛ ɛyɛ nko ara mu. Na ɛyɛ dɛn na wadane me amanɔne bobi nhoma yi. Na sɛ wode dɔw dware na wofa sɛme na ma no dɔɔso a wɔ mo mu yɛ m'anim nkekae ara. Awurade Nyankopɔn asɛm nie. Ɛyɛ dɛn na woka sɛ mehu wo fi. Baalem akyiri nso minii. Hwɛ wo kwan bɔnhwa no mu. Hunu deɛ wayɔ. Yoma bere a wagyigya a ɔkonton ne kwan. Hamu afunumu a ɛsrɛ so akokwa no a ne kra akɔnɔ mu osɔmframa no. Hwan na obesianka no? Wɔn a wɔhwehwɛ no nyinaa remrɛ. Ne bosomi mu na wohu no. Kataw nan no na ana hɔ ne wo mene nso na sukɔm anew. Na wo deɛ wo ka sɛ ɔkwa dabi na mepɛ ananafoɔ na wɔn akyi na medie. Sɛdeɛ wɔkyere owifo a n'ani wuo no. Saa na Israel fie ani awuo. Wɔn ahemfo, wɔn asafo hene ne wɔn asɔfoɔ ne wɔn adiifo a wɔka kyerɛ dua sɛ mɛgya ne wo ne ɔboɔ nso sɛ wo na wowoo me no. Efiri sɛ wadanedane wɔn akyirakyerɛ me na ɛnyɛ wɔn anim na wɔn amanehunu bere mu deɛ wɔka sɛ sɔre na gye yɛn na ɛhe na wɔnyame a woyɔ faeɛ no wɔ ma wɔnsɔre sɛ wɔbɛgye wo amanehunu bere mu anaa. Na sɛdeɛ wo nkuro dodoɔ teɛ no saa ara na wɔnyame dodoɔ teɛ o Yuda. Ɛdeɛ nti na mo ne me ha mo ara mo nyinaa moafomfom me. Awurade asɛm nie. Kwa ara kwa na mede adeɛ bobɔɔ mo ma wɔanyɛ atenetene. Mo afena akunkum mo adiifoɔ sɛ gyata a ɔsɛe adeɛ. Mo nnɛma monhwɛ Awurade asɛm. Madane Israel ɛsrɛ so anaa asase a aduru sum kabii. Ɛdeɛ nti na meman ka sɛ yɛato yɛn ho sra ha yɛremma wo nkyɛn bio. Ababaa rebɛfiri n'ahyehyɛdeɛ. Ayeforo rebɛfiri n'abɔsoɔ. Nanso me man deɛ wɔn werɛ afiri me nna a ontumi nkan. Hwɛ sɛdeɛ wosiesie wo kwan de pɛ adɔfoɔ. Ɛno nti nso mmaa bɔne mpo wakyerɛ wɔn wakwan. Nso wataadeɛ mu ano na wohunu ahiafoɔ a wodi bem no mogya. Nso wɔanhunu sɛ wobubu adan kɔ mu. Nanso yeinom nyinaa akyiri no woka sɛ medi bem. Ampa na bufu adane afiri me so. Hwɛ me ne wo bedi. Deɛ woka no sɛ menyɛ bɔne no nti. Hwɛ sɛdeɛ wo nenam kwa dane wo kwan. Misraim ho nso w'ani bɛwu sɛdeɛ w'ani wu Asiria ho no. Ɛhɔ nso na wobɛfiri aba a wode wo nsa asoa wo tire. Ɛfiri sɛ Awurade apa wɔn a wode wo ho to wɔn soɔ no na worenni yie wɔn nkyɛn. Yeremia ti miɛnsa.
Wose, se obarima bi ku ne yere, na ofiri ne nkyɛn kɔyɛ obarima foforo de a, obesan aba ne nkyɛn bio ana? Anka enye efi na ebɛka asase no ana? Na wo de, wo ne adɔfo pii abɔ adwaman de, nanso san bra me nkyɛn. Awurade asɛm nie. Ma w'ani so kyerɛ nkokoɔ pataa so, na hwɛ, ɛhe na ungu ho fi? Akwankyɛn na wote twɛn wɔn, sɛ ɛsrɛ so Arabiani, na wode w'adwamammɔ ne wo ne bɔne agu asase no ho fi. Enti asusua no asi, na bere amprosuo ntɔ. Nanso w'anim te sɛ ɔbaa adwamanfoɔ de ara, na wunnim aniwuo. Afei deɛ womfrɛ me sɛ, Magya, me mmabaabrɛ mu adamfo ne wo. Ɔde bɛhyɛ ne yam akosi daa. Ɔbɛfa abufu akosi aseɛ. Hwɛ, woka ne saa deɛ, nanso woayɛ nnebɔne a wobɛtumi nyinaa. Na Awurade ka kyerɛ me ɔhene Yosia brɛ so sɛ, wɔhunu deɛ ɔkobɔfoɔ Israel ayɛ yi. Wakɔ bepɔ biara a ɛkorɔn so ne dua biara a ayɛ from ase akɔbɔ adwaman wɔ hɔ. Na me se, wɔyɛ yeinom nyinaa wie a, ɔbɛsane aba me nkyɛn. Nanso wansane, na ne nua baa kɔnkɔnsɛne Yuda huni. Ohunu sɛ ɔkobɔfoɔ Israel waresɛ yie. Enti ara na mekɔn no maa no ɔpɔn nwoma deɛ. Nanso ne nua baa kɔnkɔnsɛne Yuda nsuro. Na ɔno nso kɔkɔbɔɔ adwaman. Na adwamammɔ a wɔammu no hwee nti, ogu asase no ho fi. Na wɔne ɔboɔ ne dua too awadeɛ. Na yɛn nyinaa mu mpo ne nua baa kɔnkɔnsɛne Yuda amfa n'akoma nyinaa ansane ama me nkyɛn. Ɔbɛdaadaa me. Awurade asɛm nie. Na Awurade ka kyerɛ me sɛ, ɔkobɔfoɔ Israel kratene sene ɔkɔnkɔnsɛne Yuda. Kɔ na kɔpae saa nsɛm yi kyerɛ atifi fam sɛ, sane w'akyi, ɔkobɔfoɔ Israel. Awurade asɛm nie. Meremmu na menkyerɛ mu bio, na ɔdomfoɔ ne me. Awurade asɛm nie. Meremfa menhyɛ me yam nkosi daa. Hunu wɔ mumuyɔ no nko, sɛ Awurade wo Nyankopɔn na wafom no, na wakɔ anwan adu ananafoɔ nkyɛn. Dua biara a ɛyɛ from ase, na me ne deɛ, montie. Awurade asɛm nie. Mma akyirisanefoɔ, monsane mmra. Awurade asɛm nie. Na me ne mu wura, na mɛfa mo, kuro biara mu, ɔbaako, na abusua biara mu, baanu, na mede mo aba Sion. Na mɛma mo ahwɛfoɔ sɛdeɛ makoma pɛ, na wɔde nhunumu ne nimdeɛ ayɛ ne ho. Na modɔɔso na mo ase kyene asase no so a, saa bere no, Awurade asɛm nie. Wɔrenka bio sɛ Awurade apam adaka, na ɛremma akoma mu, na wɔrenkae, na wɔrenhwehwɛ, na wɔrenyɛ bi bio. Ɛberɛ no mu na wɔbɛfrɛ Yerusalem sɛ Awurade ahengua, na amanaman nyinaa abehyiam ne nkyɛn, ama Awurade din wɔ Yerusalem, na wɔrenni wɔn akoma bɔne den yɛ akyiri bio. Ɛnnɛ no mu na Yuda fie ne Israel fie bɛbom ananteɛ, na wɔafiri atifi fam asase so aba asase a mede me maa wɔn agyanom dii soɔ no so. Na me se, mede wobɛsi me mma mu, na mede asase a ɛyɛ fɛ, amanaman asafo animuonyam apagyadeɛ mama wo. Na me se, mobɛfrɛ me sɛ, Magya, na morensane mfiri m'akyiri bio. Ampa, sɛdeɛ ɔbɛatwa ne dɔfoɔ nkontompo no, sɛdeɛ mo, Israel fie, moatwa me nkontompo ne no, Awurade asɛm nie. Wɔte ne bi nkokoɔ pataa so, Israel masu ne nkotosrɛ, sɛ wakonton wɔn kwan, wɔn werɛ afiri Awurade wɔn Nyankopɔn no. Monsane mo akyi, mɛ akyirisanefoɔ, mɛyɛ mo akyirisane no aduro. Hwɛ, yɛn nie, yɛreba wo nkyɛn, na wo ne Awurade yɛn Nyankopɔn. Ampa ara, nkokoɔ ne mmepɔ so hooyɛ yɛ ɔkwa. Ampa ara, Awurade yɛn Nyankopɔn mu na Israel nkwagyeɛ wɔ. Na aniwuodie no amene deɛ yɛn agyanom brɛɛ ho no firi yɛn mmɔfra aseɛ. Wɔn nnwan ne wɔn anantwie ne wɔn mmabani ne wɔn mmamaa. Momma yɛn da yɛn aniwuo mu, na yɛn ahohora nkata yɛn so. Sɛ Awurade yɛn Nyankopɔn na yɛayɛ no bɔne. Yɛne yɛn agyanom firi yɛn mmɔfra ase de abɛduru nnɛ da yi, na yɛntie Awurade yɛn Nyankopɔn ne. Yeremia 9. Israel,
sɛ wosane w'akyiri a Awurade asɛm nie. me nkyɛn na sane bra, na sɛ woyi w'akyiwade afiri m'anim a worenhinhim, na ka Awurade teasefoɔ ho ntam nokorɛ mu, atemmuo ne tenenee mu, na amanaman ahyirahyira wɔn ho wɔ ne mu, na wɔn mu wɔahyehyɛ wɔn ho. Na sɛdeɛ Awurade ka kyerɛɛ Yudafoɔ ne Yerusalem nie, monnɔ adɔ foforɔ mfa, na mungu nwura wɔ mu. Muntwitwa mo ho twetia mma Awurade, na munyi mo akoma momonoto, Yuda mmarima ne Yerusalemfoɔ, na mabufuo amfiri sɛ ogya amɛhye a obiara nni hɔ a obedum. Mo nneyɔe mu bɔne ntura. Monka wɔ Yuda, momma wɔnte wɔ Yerusalem, mommɔdi, monhyɛne totorobɛnto asase no so, monteɛ moma no nyɛ den, na monka sɛ, mommoaboa mo ano mma yɛnkɔ nkuro a ɛyɛ den mu. Monsi frankaa nkyerɛ Sion fam, momma mo ho adwaa, monnyina hɔ, na adebɔne nam rema no afiri atifi fam aba ne ɔsɛeɛ kɛseɛ. Gyata bi afiri ne dɔtɔ mu reba, na amanaman sɛefoɔ atu afiri ne tenabea reba. Sɛ ɔrebɛyɛ w'asase no amamfo, na wo nkuro abobɔ a obi nti mu bio. Yei nti, mumfira ayitoma, muntwa agyaadwo, na muntwa adwo denden, ɛfiri sɛ Awurade abufuhyia no nnane mfiri yɛn ho. Na ɛbɛba da no, Awurade asɛm nie, sɛ ɔhene ne asafohene akoma betu, na asɔfoɔ no ho adwiri wɔn, na adiyifoɔ ani so ayɛ wɔn yaa. Na mese, Ao Awurade Nyankopɔn, ampa ara wadi ɔman yi ne Yerusalem hwammɔ sɛ woka sɛ, asomdwie bɛba ama mo, nanso afena da mene mu. Ɛberɛ no mu na wɔbɛka akyerɛ ɔman yi ne Yerusalem sɛ, mframa a emu yɛ hyie befiri ɛserɛ so mpampa so afa me man babaa kwan so aba, ɛnyɛ deɛ ɛbɛpo soɔ anaa deɛ ɛbɛhu soɔ. Mframa a emu yɛ dene sene saa firi hɔnom ara bɛba ama me, afei na me nso mɛka atemusɛm agu wɔn soɔ. Hwɛ, ɔreforo aba sɛ mununkum, na ne nteaseɛ nam te sɛ mframa a ɛdi kyinhyia. Na pɔnkɔ ho yɛ hare sene akɔdeɛ. Yɛnnue, na yɛwie sɛe. Hohoro w'akoma ho firi bɔne mu, Yerusalem, na wagyew. Dabɛyɛ na wabu so dwene ntena wo mu nkosie, na obi ne team firi Dan, na wɔma wɔte musuo nka firi Efraim bepɔ so. Mommɔdi nkyerɛ amanaman, hwɛ, momma wɔnte nka Yerusalem, atɛfoɔ firi akyirikyiri asase so reba, na ɔrebɛma wɔn ne so Yuda nkuro so. Wasɔre atia no atwa ne ho ahyia sɛ mfuo awɛmfoɔ, ɛfiri sɛ wate me so atua. Awurade asɛm nie, wo kwan ne wo nneyɔe na ama yeinom aba wo soɔ. Yei ne w'atemmuo, na ɛyɛ nwono, na ɛduru w'akoma mu pɛɛ. Meyam, mete m'akoma mpia mu yie a, m'akoma pere me, mentumi mimmua ma no, ɛfiri sɛ me kra te totorobɛnto hyɛn, ɔko mu sebɔ, wɔteam sɛ abuo bɔ abuo so. Asase no nyinaa asɛe, mpɔfrɛ mu na me ntomadan asɛe, mentwa mu tam asɛe amonom. Enkosi dabɛn na minhunu frankaa na mente totorobɛnto hyɛn. Ɛfiri sɛ me man agyi me, woni me, wɔyɛ mma nkwaseafoɔ, na woni nhunumu, wɔyɛ bɔne ho anyansafoɔ, na papayɛ deɛ wonim. Mehwɛ asase na hwɛ, na ɛyɛ sakasaka ne amanfo. Na mehwɛ ɔsoro, na ne hann ni hɔ. Mehwɛ mepɔ na hwɛ, na ɛrewo so, na nkokoɔ nyinaa rehinhim. Mehwɛ na hwɛ, na onipa biara ni hɔ, na ewiem nnomaa nyinaa atutu kɔ. Mehwɛ na hwɛ, na mfuo adanedane ɛserɛ, na ɛso nkuro nyinaa abubu. Awurade anim, na bufuo a emu yɛ hye no anim. Na sɛ Awurade sie nie, asase no nyinaa bɛdane amanfo, nso wie deɛ merenwie no sɛe. Ɛno nti na asase di abooboo, na wɔsoro bere tum wɔ soɔ. Ɛfiri sɛ maka, mabɔ me tirim, na merennu me ho, na merensane me mfiri ho. Apɔnkɔfoɔ ne agyantofoɔ kitikiti yɛ nti kuro no nyinaa dwane. Wɔhyɛne adɔtɔ mu, na wɔforo abotan. Nkuro nyinaa adeda mpan, na obiara nti mu bio. Na wo nso, wo a wasɛe wo yi, woreyɛ no dan ni,
na ufra otankoko na wode sika ahyehyede hyehyɛ wo ho na wode adubire keka wani okwara kwa na wokeka wo ho fɛfɛ adɔfo apo wɔrepɛ wo aku na metene a ɛte sɛ ɔba a ɔko awode ahohiahia a ɛte sɛ ɔba a ɔrebone awode Sion baba ne osia pini ɔtrɛ ne nsɛm sɛ Mennue na mekra atɔ awudifoɔ nsɛm piti. Yeremia tinum. Munkyini Yerusalem mmoro so na monhwɛ na monhunu na monhwehwɛ ne mmɔntene so sɛ mubɛhunu onipa bi sɛ obi wɔ hɔ a odi asɛntenene na ɔhwehwɛ nokorɛ na memfɛmfiri no ewom sɛ wɔka sɛ Awurade te ase yi die nanso ntanhunu na wɔkeka. Awurade w'ani nsa nokorɛ wobobɔ wɔn na ɛnte wɔn wodwerɛ wɔn wɔpo atenetene wahyɛ wɔn ani den sene ɔbotan wɔmpɛ sɛ wonu wɔn ho ɛna mese yenum yɛ mmɔborɔfoɔ nkwaseafoɔ ne wɔn ɛfiri sɛ onim Awurade kwan ne wɔn Nyankopɔn atemmuo mɛkɔ nnipa akɛseɛ nkyɛn makɔkasa akyerɛ wɔn ɛfiri sɛ wɔn na wonim Awurade kwan ne wɔn Nyankopɔn atemmuo no nanso wɔn nyinaa abubu konnua no atete nkyɛ homa no mu saa nti kwae mu gyata beku wɔn ɛsrɛ so pataku bɛsɛe wɔn ɔsebɔre wɛn wɔn kuro ho obiara a obɛfiri adie no ɔbɛtete no asinasini na wɔn mmarato dɔɔso na wɔn akyiri sane no aso. Yei die ɛbɛyɛ dɛn na mde bɛfiri wuo wɔma agya me na wɔkeka wɔn a wɔnyɛ nyame ho ntam na mema wɔn mpo a wɔsɛ awade ara na wɔbɔ yiw kɔ nwamanfoɔ fie ɔte sɛ apɔnkonini abrane a wɔkɔ anwan ɔporo wɔn hwene mu wɔ wɔn mfɛfoɔ yerenom ho merenkyia yenom so ka. Awurade asɛm nie. Anaasɛ merentɔrewe ɔman a ɛte sɛɛ so anaa momforo n'afasuo na monsɛe no nanso monsɛe no nwie mompempane ne man na ɔnyɛ Awurade dea ɛfiri sɛ Israel fie ne Yuda fie atwa me nkontompo. Awurade asɛm nie. Wapɛ Awurade akyi na wɔka sɛ ɛnyɛ ɔno ne no na bɔne biara remma yɛn so na yɛrenhunu afena ne ɛkɔm na adiyifoɔ no bɛdanedane mframa a asɛm biara nni wɔn anum sɛdeɛ ɛbɛyɛ wɔn ne no enti sɛ Awurade Asafo Nyankopɔn no sie nie esiane sɛ moka saa asɛm yi nti hwɛ merema me nsɛm ayɛ ogya wɔ no mu na ɔman yi adane nyina na ahye wɔn hwɛ mede ɔman bi me firi akyirikyiri me reba mo so Israel fie Awurade asɛm nie ɔman a wɔyɛ ɔman tease ɔman a wofiri tetete ɔman a wunim wɔn kasa na wonte deɛ wɔka no aseɛ wɔn agyan kotokuo te sɛ damena a ano da hɔ wɔn nyinaa yɛ nnɔmmarima na wobɛdi wo nnɔbae ne w'aduane a anka wo mmabarima ne wo mmammaa bɛdie na wobɛdi wo nnwan ne w'anantwie wobɛdi wo bebe ne w'aborɔdɔma na wɔde afena abobɔ wo nkuro a ɛyɛ den a wode wo ho too soɔ no nanso saa nna no mu nso Awurade asɛm nie merensɛe mo nwie na sɛ moka sɛ adɛn nti na Awurade yɛn Nyankopɔn ayɛ yɛn saa adeɛ yi nyinaa wobɛka akyerɛ wɔn sɛ sɛdeɛ mogya me na makɔsom amanɔne anyame mo asase soɔ no saa ara nso na mobɛsom ahɔhoɔ asase bi a ɛnyɛ mo deɛ soɔ monka yei Yakob fie na moma wɔntene Yuda sɛ muntie yei ɔman kwaseafo a wɔne tiri wɔwɔ ani nso wɔnhunu adeɛ wɔwɔ aso nso wɔnte asɛm monsuro me. Awurade asɛm nie anaasɛ makoma ntum anim me a mede anwea me to po ano hyeɛ daa hyeɛ a ɛntumi ntra na sɛ mpo na sorɔkye mpo a ɛntumi no na sɛ ɛhuru sɛ gyen ara a ɛntumi ntra na wɔman yi wɔ atuateɛ ne asoɔden akoma wɔte atua na wɔkɔ na wɔnka no wɔn akoma mu sɛ momma yɛnsuro Awurade yɛn Nyankopɔn na ɔno na ɔma asusɔ ne bramponsuo tɔ wɔ ne berɛ mu wɔhwɛ twaberɛ adapɛn a wahyɛ no so ma yɛn mo amumuyɔ na ama yɛnum adane na mo bɔne na ama adepa abɔ mo ɛfiri sɛ
wohunu abɔnefoɔ meman mu wɔtetɛ sɛdeɛ nnomayɛyifoɔ butubutuo osunsum mfidie yiyi nipa sɛdeɛ nnomaa hyɛ nkyerɛkyerɛ ma no sɛ nsisie ayeyɛ wɔn afie mu amaamane no enti wɔayɛ akɛse na wɔnya wɔn ho wɔdodɔre sradeɛ wɔn ho srasra nso wodi nsɛmmɔne tra so wɔn mu atɛntenene wɔnni nwisia asɛm na ama wɔdi yie na ahiafoɔ nso wɔn mu atɛn ma wɔn meremetua yenom so ka Awurade asɛm nie. anaasɛ mekra rentɔ ɔman a ɛte sɛ yie so werɛ ahobodeɛ ne ahodwiridie na wɔyɔ no asase no soɔ adiyifoɔ hyɛ nkɔmtorɔ na asɔfoɔ nam wɔn ara so di wɔn koko so asɛm meman nso pɛ no sa nanso na wieyɛ no mobɛyɛ no dɛn. Yeremia 9. Benyamin ba, momma mo ho adwan firi Yerusalem, na monhyɛne totorobɛnto Tekoa, na monsi frankaa Bet-Hakerem, na adebɔne bi ne ɔsɛeɛ kɛseɛ repue afiri atifi fam. Ahoɔfɛni a ɔdɔ ne ho no, Sion babaa no, metwa n'atwene. Mo ahwɛfoɔ ne wɔn mmuakuo bɛba ne so. Obesisi wɔn ntomadan atwa ne ho ahyia, na wɔn mu biara adidi n'afa. Monkyere ne so ɔsa. Monsɔre ma yɛnkɔtoa no awia ketee. Yɛnnue, na adeɛ resa, na anwummere sunsum mu atwe. Monsɔre ma yɛnkɔtoa no anadwo, na yɛnkɔsɛe n'aban afɛɛfɛ no. Na sɛ Awurade Asafo Nyankopɔn sie nie, mumu Yerusalem nnua ngu, na monhɔre ho epie. Ɛyɛ kuro a ɛsɛ asotwe. Ɛmimdie nko ara na ɛwɔ mu. Sɛdeɛ asubura mu nsuo pu ba no, sɛ ne bɔne nso pu ba ne no. Wɔte atirimuɔden ne nhyɛsoɔ nka wɔ mu. Yadeɛ ne akuro wɔ m'anim daa. Yerusalem, ma wɔnkyerɛkyerɛ wo, na me kra antwe amfiri wo ho. Na mama woannane amanfo asase a obiara nte soɔ. Sɛ Asafo Awurade sie nie, obedi Israel nkaeɛ ho mpɛpɛ sɛ obobe ho. Himahima wo nsa kɔ nkyerɛnkyɛ mu sɛ obobe abatefoɔ. Hwan na menkasa menkyerɛ no, na minni adanseɛ, na watie. Hwɛ, wɔn aso asisi, na wɔntumi ntie asɛm. Hwɛ, Awurade asɛm adane wɔn ahohoradeɛ, ɛnyɛ wɔn dɛ. Enti Awurade abufuhyeɛ ahyɛ me ma. Mabrɛ ne me ho so hyɛ. Hwie gu mmorɔno so mmotafoa ne mmeranteɛ asafo no nyinaa so. Na wɔbɛkyere ekunu ne ɛyere nyinaa. Akwakoraa ne deɛ wadi nna ameɛ. Na wɔn afie bɛyɛ afoforo deɛ. Nsase ne ɛyerenom nyinaa. Na mɛtene me nsa maka asase no sofoɔ no. Awurade asɛm nie. Na efiri wɔn mu akumaa so kosi wɔn mu ɔkɛseɛ soɔ. Wɔn nyinaa yɛ adufudipɛfoɔ. Na efiri odiyifoɔ so kosi ɔsɔfoɔ soɔ. Wɔn nyinaa yɛ nkontompofoɔ. Na wɔsa me man kuro adwenhɛre so ka sɛ, asomdwie, asomdwie. Nso asomdwie ni hɔ. Wɔn ani wu akyiwadeɛ a wɔyɔɔyɛ no ho. Dabi, wɔn ani angu koraa, na wɔn anim nso ansam. Saa nti, wɔbɛtotɔ atɔfoɔ mu. Bere a mɛba mabɛtwe wɔn aso no, wɔbɛhwehwe ase, Awurade na ɔseɛ. Sɛ Awurade sie nie, monkɔgyina akwan so na monhwɛ, na mummisa tete atempɔn no, deɛ ɔkwan pa no wɔ na momfa so. Na munya home ma mo kra, nanso wɔse, yɛremfa so. Na masisi mo so awɛmfoɔ sɛ, monya aso ma totorobɛnto hyɛne no, nanso wɔse, yɛrenyɛ aso. Ɛno nti, amanaman, muntie, na mo asafo, munhunu deɛ ɛrebɛyɛ wɔn, asase tie. Hwɛ, Me na mede bɔne me reba ɔman yi soɔ. Wɔn ne yɔre so aba no, ɛfiri sɛ, wɔanyɛ aso ama me nsɛm, na me mmara nso wɔapo. Ɛteɛn na aduhwam a wɔde firi Saba ba ne ahwedeɛ pa a ɛfiri akyirikyiri asase soɔ no yɔma me. Mo hye afɔdeɛ nsɔ m'ani, na mo kum afɔdeɛ nyɛ me dɛ. Enti sɛ Awurade sie nie, hwɛ, mede suntidua mereto ɔman yi anim, na wɔsunti wɔ so, agyanom ne mma nyinaa, na fipamfoɔ ne ɔyɔnko ayera. Sɛ Awurade sie nie, Hwɛ, ɔman bi firi atifi fam asase so reba, na ɔman kɛseɛ bi kanyan ne ho firi asase anoa no tɔn. Wokurukura tadua ne pɛmɛ, wɔn tirim yɛ den, na wɔn ntimɔborɔ, wɔn ne te sɛ ɛpo buiɛ, na wɔtete apɔnkɔ so, wɔn mia sɛ akofofoɔ,
sɛ wɔne wo Sion babaa rebeku. Yate wanka, yɛn nsɛm ago, yɛn ho yera yɛn, awoko a ɛte sɛ ɔbaa wofoɔ deɛ. Mfra di nkɔwuram, na nnante ɔkwan so, na ɔtamfo kura afena, ehu atwa wo ho ahyia. Meman babaa, fra yituma na yɛntam nson mu. Twa adwo a ɛte sɛ ɔbakorɔ ho deɛ. Twa agyaadwo a ɛyɛ ya, efiri sɛ mpofrem na ɔsɛefoɔ bɛba yɛn so. Mede wo masi meman a ɛyɛ sikatwaboɔ so twahwɛfoɔ. Sɛ hunu na sɔ wɔn akwanhwe. Wɔn nyinaa yɛ asoɔdenfoɔ atuatefoɔ. Wɔnenam di nsekuro. Wɔyɛ kɔbere ne dadeɛ ara nko. Wɔn nyinaa yɛ nkontompofoɔ. Afa rehu, ogya rehye som pii. Ɔnane nokwa, efiri sɛ wonyii abɔnefoɔ emfiri wɔn mu. Ɔfrɛ wɔn dwetɛ a wapo, efiri sɛ Awurade apo wɔn. Yeremia 10:9. Asɛm a efiri Awurade nkyɛn baa Yeremia nkyɛn sɛ, Kogyina Awurade fie pon kɛseɛ mu, na kɔpae asɛm yi hɔ ka sɛ, Muntie Awurade asɛm, mo Yudafoɔ nyinaa mofa aponkɛseɛ yi mu bɛsɔre Awurade nyinaa. Sɛ Asafo Awurade, Israel Nyankopɔn sie nie, momma mo akwan ne mo nneyɔe nyɛ yie, na mama mo atena ha yi. Momfa mo ho nto atorosɛm so sɛ, Awurade asɔre fie, Awurade asɔre fie, Awurade asɔre fie nie. Na sɛ momma mo akwan ne mo nneyɔe yɛ yie ampa, sɛ mubu onipa ne ne yɔnko ntam atɛntenene, sɛ monhyɛ ɔhɔhoɔ, awisia ne okunafoɔ so, na monhwie mogya a edi bem ngu ha yi, na munni anyame afoforo akyi mfa nyɛ mo ho bɔne a, ɛno na mɛma matena ha yi, asase a mede me maa mo agyanom sɛ emfiri daa nkosi daa no so. Hwɛ, mode mo ho to atorosɛm a ɛnyɛ ma hwee no so. Mobɛbɔ korɔ no adi awu, asɛe awadeɛ akeka ntanhunu, akɔhye aduhwam ama ba a, akɔdi anyame afoforo a munni wɔn akyi, ansa na moaba abɛgyina m'anim efie yi a wɔde me din ato no yi mu, na moaka sɛ, wɔayi yɛn afiri mu ama mo akɔ so ayɛ akyiwadeɛ yi nyinaa anaa? Adwotwafoɔ tu na efie a wɔde me din ato no yi ayɛ mo ani so anaa? Me nso, hwɛ, mahunu Awurade asɛm ni. Na monkɔ me tenabea a ɛwɔ Silo a miyii no akane sɛ me din tena hɔ no, na monkɔhwɛ deɛ me man Israel bɔne no nti mayɛ no. Na afei, esiane sɛ moayɛ yeinom nyinaa, Awurade asɛm nie, na matua nhema makasa makyerɛ mo. Makasa na mo antie, na mafrɛ mo nso na mo anye so nti, mɛyɛ efie a wɔde me din atoɔ no a mode mo ho to soɔ no ne tenabea a mede me maa mo ne mo agyanom no, sɛdeɛ meyɛɛ Silo no ara. Na matoto mo afiri m'anim agu, sɛdeɛ metoo mo nuanom nyinaa, Efraim asefoɔ nyinaa guiɛ no. Enti wo deɛ, mpakyɛw biara ma ɔman yi, nsoma wɔn ho aboobodie ne mpaebɔ so, na nsrɛ ma wɔn, efiri sɛ merentie wo. Wonhunu deɛ ɔreyɛ Yuda nkuro mu, ne Yerusalem mmorɔ no soɔ no anaa? Mmata se nyina, na agyanom nso ogya. Na maafete mmɔre sɛ ɔreyɔ tatere ama ɔsoro hemaa no, na wɔgu anyame foforo ahwiesa de yi me abufuo. Me na woyi me abufuo. Awurade asɛm nie. Ɛnyɛ wɔn ho na wɔhyɛ. Enti, sɛ Awurade Nyankopɔn sie nie, hwɛ, wobɛhwie m'abufuo ne m'aboɔhyeɛ agu ɛha yi. Nnipa ne mmoa, wura mu nnua ne asase so aba so, na adɛre a ɛrennum. Sɛ Asafo Awurade, Israel Nyankopɔn sie nie, momfa mo hye afɔdeɛ nka mo kum afɔdeɛ ho, na munni nam, efiri sɛ, daa miyii mo agyanom firi Misraim asase soɔ no, manka wɔn ɔhye afɔdeɛ ne okum afɔdeɛ ho asɛm, na manhyɛ wɔn ɛho mmara biara. Na mmom, asɛm yi ho mmara na mehyɛ wɔn sɛ, muntie me, na mɛyɛ mo Nyankopɔn, na mo nso moayɛ me ɔman. Na monnante me kwan a mahyɛ mo ho mmara nyinaa so, na awie mo yie. Nanso wɔantie, na wɔammra wɔn aso ase, na wɔfaa wɔn ara wɔn akwan so, di wɔn akoma bɔne den yɛ akyi, na wɔsan wɔn akyi, na wɔankɔ anim. Efiri da a mo agyanom firi Misraim asase so bi besi ne da yi, masoma me nkwa nyinaa, adiyifoɔ no aba mo nkyɛn. Daa na metua ahema me somaa wɔn, nanso wɔantie me, na wɔammrɛ wɔn aso ase.
na wɔsene wɔn kɔn yɛ bɔne sene wɔn agyanom. Na woka nsɛm yi nyinaa kyerɛ wɔn a ɔrentie wo, na wofrɛ wɔn a ɔrenyɛ wo so, na ka kyerɛ wɔn sɛ, yei ne ɔman a wontie Awurade wɔn Nyankopɔn na wɔnye atenetene no. Nokora asa na atu afiri wɔn anum. Yi wo tirinwi gu na twa mpampa pata so agyaadwo. Na Awurade apo nnɛma a ne bo afu wɔn no asum wɔn agu. Na Yuda mma ayɛ m'ani so bɔne. Sɛ Awurade sie nie, wɔde wɔn akyiwadeɛ asisi efie a wɔde me din atoɔ no mu de agu ho fi. Na wɔasisi Tofet sorɔnsorɔmmea a ɛwɔ Henom ba bɔnhwa mu no, de hye wɔn mmabani ne wɔn mmammaa ogya mu. Nso menhyɛɛ wɔn saa, na ɛmaa m'akoma mu da. Enti sɛ Awurade sie nie, hwɛ, Nareba a wɔremfrɛ no Tofet anaa Henom ba bɔnhwa bio, na mmom okum bɔnhwa, na wobesie nnipa Tofet hɔ, amusie bea a wonya nti. Na ɔman yi afunu bɛyɛ aduane ama ewiem nnomaa ne asase so mmoa, na wɔrenya obi mpam wɔn. Na megu Yuda nkuro mu ne Yerusalem mmorɔno so ahosɛpɛ ne anigye ne, ayeforokunu ne ayeforo ne, efiri sɛ asase no bɛdane amanfo. Yeremia Tinwɔtwe. Ɛberɛ no mu no, Awurade asɛm nie. Wɔbɛsa Yuda ahemfo nnompe, ne n'asafohene nnompe, ne asɔfo nnompe, ne adiyifoɔ nnompe, ne Yerusalemfoɔ nnompe afiri wɔn adamena mu. Na wɔahata wɔn owia ne srane, ne ɔsoro asafo nyinaa a wɔdɔɔ wɔn na wɔsom wɔn na wodii akyire na wɔpɛɛ akyire kwan na wɔsɔree wɔn no anim. Wɔremmoa ano na wɔrenkora. Ɛbɛyɛ sumina wɔ asase ani, na abusuabɔne yi mu nkae a wɔbɛka nyinaa bɛpɛ owuo asene nkwa. Wɔn a ɛkaa mmaa nyinaa a metuu wɔn mekɔɔeɛ no, Asafo Awurade asɛm nie. Na ka kyerɛ wɔn sɛ Awurade sie nie. Wɔhwe ase a wɔnsɔre, anaasɛ wɔdane kɔ a wɔnsane mma. Ɛdeɛn nti na Yerusalem mma yi adane wɔn ho a wɔnsan da? Wokura nnaadaa kwan mu pintin. Wɔmpɛ sɛ wɔsan ba, ma wɔɛma so matie. Nso deɛ ɛntene na wɔka. Obiara ni hɔ a onu ne ho ne bɔne ho ka sɛ, ɛdeɛn na mayɔ yi? Obiara asi ne kwan so sɛ ɔpɔnkɔ a ɔrebɔ ahyia dɔm. Asukɔnkɔn a ɔwɔ wiem mpo nim ne brɛ. Anyankuku ne asomfra katakyi, ne nantwi noma wɛn wɔn ba brɛ. Nanso memman nim Awurade ahyɛdeɛ. Adɛn na moka sɛ, yɛyɛ nyansafoɔ? Awurade mmra wɔ yɛn ho. Ampa, hwɛ, atwerɛfoɔ pɛnseretorofoɔ ama no adane atoro. Anyansafoɔ ani bɛwu, wɔbɛbɔ binim na wakye wɔn. Hwɛ, Awurade asɛm na wapoe, na nyansa bɛɛ na wɔwɔ. Ɛno nti mede wɔn yerenom bɛma afoforɔ, na mama ahɔhoɔ afa wɔn mfuo adi. Na efiri akumaa so akosi ɔkɛseɛ soɔ, wɔn nyinaa yɛ adufudipɛfoɔ. Efiri odiyifoɔ so kosi ɔsɔfoɔ soɔ, wɔn nyinaa yɛ nkontompofoɔ. Na wɔsaa me man babaa kuro adwenhere so sɛ, asomdwie, asomdwie. Nso asomdwie ni hɔ. Wɔn ani wu akyiwade a wɔyɛɛ no ho. Dabi, wɔn ani angu koraa, na wɔn anim nso ɛnsam. Saa nti, wɔbɛtotɔ atɔfoɔ mu. Bere a mmɛba abɛtwe wɔn aso no, wɔbɛhwehwe ase, Awurade na ɔseɛ. Sisa na mɛsesa wɔn akoɔ. Awurade asɛm nie. Wɔrenhunu isa bobe ho, anaa borɔdoma wɔ borɔdoma nnua so. Na ahahan no bedwindwan, na deɛ mede mama wɔn no befiri wɔn nsa. Yɛda so tete hɔ yɛ dɛn? Mommoaboa mo ano, na yɛnhyɛne nkuro a ɛyɛ din mu, na yɛnkɔwuwu wɔ hɔ. Na Awurade yɛn Nyankopɔn rema yɛawuwu, na wama yɛn nsu a aboro wɔ mu anom, ɛfiri sɛ yɛayɛ Awurade bɔne. Yɛhwɛ asomdwie kwan, nso yie biara mma, ne ɔyaresa brɛ nso, na hwɛ akomatuo nko. Wɔte wɔn apɔnkɔ homee foofoo firi Dan. Wɔn apɔnkɔni ne su dede nti asase no nyinaa popo, ɛfiri sɛ wɔreba abɛdi asase ne ɛso adeɛ nyinaa, nkuro ne wɔn a wɔte mu. Na hwɛ, merema awɔ, nhurutia a ntafoɔyie biara ntumi wɔn aba mo mu, na wɔabɛkeka mo. Awurade asɛm nie. Minya m'awerɛhoɔ mu awerɛkyekyerɛ. Makoma aboto wɔ me mu. Hwɛ, me man babaa sufrɛ ne firi akyirikyiri asase so. Awurade ni Sion,
anaasɛ ne hene no nni mu bio. Ɛdeɛn nti na ɔde wɔn ahoni ne amanɔne ahuhudeɛ no ahuru me boɔ? Twabrɛ atwam, aduabatebere asa, na yɛn deɛ wɔnyee yɛn. Me man babaa kuro nti mayɛ samoo, mayɛ kusuu, ahodwire akuta me. Ananaduhwam biara nni Gilead, anaasɛ ɔsafo biara nni hɔ. Na adɛn nti na onyansa me man babaa no yadeɛ? Yeremia 10:9. Sɛ mitiri yɛ nsuo, na m'ani yɛ nisuo aburɛ, anka mmesu me man babaa atɔfoɔ no awia ne anadwo. Sɛ merenya akwantemfoɔ ahyɛ ɛsrɛ so anka megya me man hɔ, na mafiri wɔn nkyɛn makɔ, efiri sɛ wɔn nyinaa yɛ awaresɛefoɔ, nkɔnkɔnsafoɔ asafo. Na wɔkonturu wɔn tɛkyerɛma de yɛ wɔn tadua di atorɔ. Na wodi asase so tumi a wonni ma nokore. Na wofiri bɔne mu kɔ bɔne mu, na me deɛ wonni me. Awurade asɛm nie. Monhwɛ mo ho yie mo yɔnkonom ho, na obiara mfa ne ho nto onua biara so. Na onua biara nsisi ara na osisie. Na ɔyɔnko biara nam di nsekuro. Na wɔn nyinaa twitwa wɔn fɛfoɔ nkontompo, na nokora deɛ wɔn ka. Wɔma atorɔsɛm ka kokwa wɔn tɛkyerɛma. Wɔde nkontonkyisɛm hyɛ wɔn ho brɛ. Wɔtenabea wɔ nnaadaa ntɛm. Nnaadaa nti wɔmpɛ sɛ wobu me. Awurade asɛm nie. Enti sɛ Asafo Awurade sie nie. Hwɛ, mɛnane wɔn na masɔ wɔn mahwɛ. Na menyɛ dɛn me man babaa no ho. Wɔn tɛkyerɛma yɛ agyan a ekum nipa. Nnaadaa asɛm na ɛka. Wɔde wɔn ano ka asomdwoe nsɛm kyerɛ ɔyɔnko. Na wɔn mu deɛ, ɔtetɛ no. Meremmɛtwe wɔn aso wɔ yɛn nti. Awurade asɛm nie. Anaasɛ me kra rentɔ ɔman a wɔte sɛɛ no so werɛ. Mmepɔ no nti mitue esu ne abobo, na ɛsrɛ so adidibea no nti meto esu dwom. Efiri sɛ ahye na obiara mfa hɔ, na wɔnte mmoakuo ne bio. Ewiem nnomaa ne afieboa nyinaa atutu kɔ. Na mɛyɛ Yerusalem nkunkum aboa kurokuo, habɔdɔm tenabea, na madane Yuda nkuro amanfo a obiara nte hɔ. Hwan ne ɔbanyansafo a ɔbɛtie aseɛ? Na hwan ne deɛ Awurade ano akasa akyerɛ no a ɔbɛka? Ɛdeɛ nti na asase no asɛeɛ, ahye sɛ ɛsrɛ, na obiara mfa soɔ. Na Awurade se, Efiri sɛ wɔagya me mmara a mede me sii wɔn anim, na wɔantie me, na wɔanante mu ntura, na wodii wɔn akoma den yɛ akyi, ne Baalim akyi, sɛdeɛ wɔn agyanom kyerɛɛ wɔn no. Enti sɛ Asafo Awurade, Israel Nyankopɔn no sie nie. Hwɛ, mede wɔn nwunu bɛma ɔman yi adi, na mede nsuo a ɛboro wɔ mu ama wɔanom, na mabɔ wɔn apete amanaman a wɔne wɔn agyanom nhuu wɔn da mu, na mama afena adi wɔn akyi akosi sɛ mewie wɔn sɛyie. Sɛ Asafo Awurade sie nie, monnwene ho, na momfrɛ mma a wonim sumra, na monsoma ma wɔnkɔhyia mmaa nyansafoɔ na wɔmmra, na wɔnyɛ ntɛm ntue yɛn ho su, na yɛn ani mporoporo nisuo, na yɛn ani so atɛtɛ nsene nsuo, na wɔte esu nka firi Sion. Sɛde yɛsi ɛsɛ yɛfa, yɛne awu pii, efiri sɛ yɛgya asase no, na wɔsunsum yɛn tenabea agu. Na mo mmaa, muntie Awurade asɛm, na n'anom asɛm nkɔ mo asom, na monkyerɛ mo mmammaa asu, na monkyerɛkyerɛ mo ho kwadwom. Na owuo aforo afa yɛn mpoma mu atia yɛn aban afɛɛfɛ mu, sɛ ebetwa mmɔtafoa afiri mmorɔno so ne mmeranteɛ afiri mmɔntene so. Ka sɛ Awurade sie nie, nnipa afunu begugu hɔ sɛ mfuo so nwura dodoɔ, sɛ ayutwafoɔ akyiri afiafi, na obiara remmoa ano. Sɛ Awurade sie nie, Mma onyansafoɔ nhyehyɛ ne ho ne nyansa ho, na ɔhoɔdenfoɔ nhyehyɛ ne ho n'ahoɔden ho, na ɔdefoɔ nso nhyehyɛ ne ho n'adeɛ ho. Na yɛnhu mmom na maadeɛ ɔhyehyɛ ne ho no nhyehyɛ ne ho, sɛ wonim de, na wɔhome, sɛ mene Awurade a wɔyɛ adɔeɛ, na wobu atɛntenenee, yɛ adetenenee asase soɔ, na yei na ɛsɔ m'ani. Awurade asɛm nie. Hwɛ, nna bi reba, Awurade na wɔseɛ a mmɛbɛma bɛtwe twetiafoɔ a wɔyɛ mmɔmorotofoɔ no nyinaa so, Misirifoɔ ne Yudafoɔ ne Edomfoɔ ne Amonfoɔ ne Moabfoɔ ne wɔn a wɔte anwea pradadaa soɔ, na wɔtwitwa wɔn bɔdwesɛ nyinaa,
ɛfiri sɛ amanaman nyinaa yɛ momonotofoɔ na Israel fie nyinaa yɛ akoma momonotofoɔ. Yeremia Tidu. Israel fie, muntie asɛm a Awurade reka akyerɛ mo. Sɛ Awurade sie nie, munsua amanaman kwan, na munsuro ɔsoro nsɛnkyerɛnneɛ, na amanaman na esuro ɔnonom. Na aman no atoromudeɛ yɛ ahuhudeɛ, na ɛyɛ dua a wɔatwa no kwaeɛ mu. Odwumfoɔ nsa no adwuma a ɔde dadeɛ yɔe. Ɔde dwetɛ ne sika hyehyɛ no, ɔde nadoa ne asae bobom, na ampɔne. Wɔte sɛ ɛfrɛfoɔ mu kaakaa motobi, na wɔnkasa. Soa na wɔsoa wɔn, ɛfiri sɛ wɔntu anammɔn. Munsuro wɔn, na wɔntumi nyɛ bɔne biara. Na papayɛ nso ni wɔn hɔ. Obiara ni hɔ a ɔte sɛ wo, Awurade. Wo na woyɛ kɛseɛ, na wo din nso so mmaniyɛ mu. Hwan na ɔrensuro wo, amanaman hene, ɛfiri sɛ wo na ɛfata wo. Na amanaman anyansafoɔ nyinaa mu ne wɔn ahenni nyinaa mu, obiara ni hɔ a ɔte sɛ wo. Na wɔn nyinaa yɛ mmoa ne nkwaseafoɔ. Ahoni nkyerɛkyerɛ, ɛyɛ dua. Wɔde dwetɛ a waborɔ firi Tarsis ba, ne sika nso firi Ufas. Ɛyɛ odwumfoɔ ne sika dwumfoɔ nsa no adwuma. Bibituma ne ntoma a ɛbere dum na efira wɔn. Wɔn nyinaa yɛ adwumfoɔ nsa no adwuma. Na Awurade ne nokorɛ Nyankopɔn no, ɔne Onyankopɔn teasefoɔ ne daa hene. N'abufuo nti asase woso, na amanaman ntumi n'abufuhyeɛ. Sɛdeɛ monsi wɔn nie, anyame a ɛnyɛ wɔn na ɛyɛɛ ɔsoro ne asase no bɛyera ɛfiri asase so ne ɔsoro yi ase. Ɔno na ɔde ne tumi yɛ asase, di ne nyansa maa wiase tim hɔ, na ɔde ne nhunumu trɛ ɔsoro mu. Ɔma ne so a nsuo pii ba ɔsoro, na ɔma suwisie tu firi asase ano no ho a. Ɔyɛ anyinam ka osuo ho, otu mframa firi n'adekorabea. Nnipa nyinaa yɛ mmoa a wonni nimdeɛ. Sika dwumfoɔ nyinaa ani wuwu wɔ n'ahoni ho, ɛfiri sɛ wɔn agudie no yɛ atorɔ, na ahome ni wɔn mu. Wɔyɛ ahuhudeɛ nko, ahwamodwuma. Wɔn asotwe berɛ no mu wɔbɛyera. Yakob kyɛfa nte sɛ yeinom, na ade nyinaa yɛfoɔ ne no. Na Israel ne n'apagyadeɛ a ne poma di soɔ, Asafo Awurade ne ne din. Boaboa w'ahodeɛ ano firi asase so, wo a wote kuro a watua ho no mu. Na sɛ Awurade sie nie, hwɛ, mereto asase no sofoɔ ntɔmmoɔ berɛ yi mu, na mehiahia wɔn ho na wɔhunu. Mama ne enti minue, mipira ya meya, nanso me se, meya ara ne no, na meso mu. Mentomadan asɛe, na mentampe homa nyinaa mu atete. Mema afiri me ho kɔ, na woni hɔ. Obiara ni hɔ a ɔbɛyere me ntomadan mu bio, na wasi me ntwa mu tam. Na ahwɛfoɔ no adane mmoa, na womisa Awurade akyiri kwan. Ɛno nti wɔani yie, na wɔn mmoakuo no nyinaa abɔ apete. Muntie ani bi, hwɛ, ɛreba, na gyegyeegye kɛseɛ firi atifi fam asase so reba. Sɛ wɔrebɛyɛ Yuda nkuro no amanfo, habɔdɔm tenabea. Awurade, mahunu sɛ onipa kwan nni ne nsɛm. Ɛni ɔbarima nsɛm sɛdeɛ ɔnam a obetutu nanam. Awurade, tia me, nso yɛ no sɛdeɛ ɛfata nko. Ɛnyɛ w'abufuo so, na woannwerɛ me. Ma w'abufuhyeɛ ngu amanaman a wonni woɔ, ne musua a wɔmmɔ wo din no so. Ɛfiri sɛ, watete Yakob mu, watete ne mu amene no, na wayɛ ne tenabea no amanfo. Yeremia Tidu baako. Asɛm a efiri Awurade nkyɛn baa Yeremia nkyɛn nie. Montie apam yi mu nsɛm, na monka nkyerɛ Yuda mmarima ne Yerusalemfoɔ, na ka kyerɛ wɔn sɛ Awurade, Israel Nyankopɔn sie nie. Wadome deɛ ɔnte apam yi mu nsɛm a mehyɛɛ mo agyanom, da a meyii wɔn firi Misraim asase so firi dadeɛ fononoo no mu sɛ, montie me, na monyɛ nneɛma a mahyɛ mo no nyinaa, na moayɛ me ɔman, na me nso mayɛ mo Onyankopɔn, na mama ntam a mekaa mo agyanom no agyina, sɛ mede asase a ɛsene nufusuo ne ɛwoɔ bɛma wɔn, sɛdeɛ ɛteɛ ni yi. Na megye so sɛ, Amen, Awurade. Na Awurade ka kyerɛ me sɛ, pae nsɛm yi nyinaa Yuda nkuro ne Yerusalem mmorɔ no so sɛ, montie apam yi mu nsɛm na munni so.
Ɛfiri sɛ mehyɛɛ mo agyanom da a meyii wɔn firi Misraim asase so baeɛ, na ɛde besi nnɛ mitua nhema mehyɛ wɔn daa sɛ muntie me, nanso wɔantie, na wɔammrɛ wɔn aso ase, na wɔn nyinaa dii wɔn akoma bɔne dinyɛ so. Enti mede apam yi a mehyɛɛ wɔn sɛ wɔnni soɔ, na wɔanni soɔ no nsɛm nyinaa aba wɔn so. Na Awurade ka kyerɛɛ me sɛ, Atuateɛ aba Yuda mmarima ne Yerusalemfoɔ mu. Wɔasane kɔɔ wɔn tete agyanom a wɔampɛ sɛ wotie me nsɛm no mmuyɔ mu, na wodi anyame foforɔ akyi som wɔn. Israel fie ne Yuda fie ato m'apam a me ne wɔn agyanom pamyɛ no. enti sɛ Awurade sie nie, hwɛ, mede bɔne a wɔrentumi mfiri mu mereba wɔn so. Na sɛ wosu frɛ me a, merentie wɔn. Ɛna Yuda nkuro ne Yerusalemfoɔ bɛkɔ akosu afrɛ anyame a wɔrehye aduhwam ama wɔn no, nanso wɔrennye wɔn. Wɔn amanehunu bere no mu. Na sɛdeɛ wo nkuro dodoɔ teɛ no, sɛdeɛ w'anyame nso dodoɔ teɛ ne no, O Yuda. Na sɛ Yerusalem mmorɔ no dodoɔ teɛ no, saa ara na moasisi afɔrebukyia ama aniwudeɛ, afɔrebukyia a wɔhye so aduhwam ma Baal. Enti wo deɛ, mpa kyɛw ma ɔman yi, na ma wɔn ho su ne mpaebɔ so, ɛfiri sɛ wɔn amanehunu bere no mu, wosu frɛ me a merentie. Me dɔfo adi asɛmmɔne yi, ɛdeɛn na wɔwɔyɔ wɔ me fie? Mpayɛyie ne afɔrebɔ nnam bɛyi wɔn musuo no. Sɛ w'amanneɛ no ba a, wobɛdi ahurusie. Anka Awurade frɛ wo ngudua frɔmfrɔm fɛɛfɛ a ɛso aba pa. Nanso afei ɔde ahum kɛseɛ huuyɛ asɔ ne ho gya, na wabubu ne mman. Na Asafo Awurade a wɔtɛw wɔ no akyerɛ musua a ɛreba wo soɔ. Bɔne a Israel fie ne Yuda fie ayeyɛ, sɛ wɔhyee aduhwam maa Baal de huru me boɔ no nti. Na Awurade maa me hunui, na mihunui nso. Ɛno mu na wokyerɛɛ me wɔn nneyɔe. Nanso me deɛ, na mete sɛ odwama a ɔdwo a wɔde no rekɔ akumeyɛ. Na minim sɛ wapam me tiri so sɛ, momma yɛnsɛ dua no ne n'aba, na yɛntwa mfiri ateasefoɔ asase so, na wɔankae ne din bio. Asafo Awurade a woyɛ otemmufoɔ trenee a wosɔ sawa ne akoma hwɛ, ma menhu no m'awerɛtɔ wɔ wɔn so, na wo na mayi m'asɛm adi akyerɛ wo. Enti sɛ Awurade ka no Anatot mmarima a wɔrehwehwɛ wo akum wo na wɔka sɛ, nhyɛ Awurade din mu nkɔm na woangu yɛn nsa no ho nie. Ɛno nti sɛ Asafo Awurade sie nie, hwɛ, merebɛtwe wɔn aso, mmeranteɛ bɛtotɔ afena no, na ɛkɔm akunkum wɔn mmabarima ne wɔn mmabaa. Na nkaeɛ biara renka ma wɔn, na mede bɔne bɛba Anatot mmarima so, wɔn asotwe afe no mu. Yeremia ti 12. Awurade, sɛ me ne wo bɔ nkura a, wodi bem ara, nanso me ne wo bɛkasa ara. Adɛn nti na abɔnefoɔ kwan si yie, na nkɔnkɔnsafoɔ nyinaa nso ho dwo wɔn? Wotɛ wɔn, na wɔgye nhini, wonyinyini na wɔsoso aba nso. Wobɛn wɔn ano, na wo ne wɔn sawa ntam twe. Nanso wo, Awurade, wunim me, wuhu me, na wosɔ m'akoma hwɛ, sɛdeɛ ɛteɛ wɔ wo fam. Tutu wɔn sɛ nnwan a wɔrekoku wɔn, na hyira wɔn so sie okum da. Enkwasi da bɛn na asase no ni abobo, na afuom ahahan ntwimtwam. Ɛsofoɔ bɔne no nti, mmoa ne nnomaa awie sa, ɛfiri sɛ wɔka sɛ, ɔrenhunu yɛn awieɛ. Sɛ wo ne anammɔnfoɔ mpo tu mmirika, na wɔma wo brɛ a, ɛneɛ, ɛbɛyɛ dɛn na wo ne apɔnkɔ bɛsi mmirika kane? Na sɛ asase a ɛso da hɔ no so mpo, wohwe ase a, ɛneɛ wobɛyɛ dɛn Yordan kwaeɛ no mu? Na wo nuanom nso ne wagya fie, wɔn mpo twa wo nkontompo, wɔn nso wɔteam denden di w'akyi. Sɛ wɔka nɔkɔnɔkɔsɛm kyerɛ wo a, nyi wɔn nni. Magya me fie, mato m'agyapadeɛ agu, mede me kra adɔdeɛ mahyɛ n'atamfo nsa. M'agyapadeɛ adane me sɛ kwaeɛ mu gyata, wama ne so atia me, enti na mɛkyiri no. M'agyapadeɛ adane me wɔkɔdeɛ a wodɛ nson. Akɔdeɛ atwa ho ahyia, monkɔnkɔ boaboa wura mu mmoadoma nyinaa no mmra, na wɔmmɛdidi. Mo ahwɛfoɔ pii asɛe me bobituro atiatia me kyɛfa so. Wadane me kyɛfa fɛɛfɛ no ayɛ no ɛsere pataa. Wasɛe no pasaa, ayɛ dworobɛɛ di me ho abooboo. Wasɛe asase no nyinaa, nso obiara nni hɔ a
odi sie n'akoma mu. Asɛefoɔ aba serɛ so mpampa nyinaa so, na Awurade afena retwitwa afiri asase ano akosi asase ano. Asomdwoe nni hɔ mma ɔhonam biara. Wogu ayuo na otwa anwerɛ. Wɔbrɛe na wɔanya mu hwee. Na mo ani bɛwuwu mo nnɔbaeɛ ho, Awurade abufuhyeɛ no ano. Sei na Awurade ka no wɔn a wɔtete me ho no nyinaa ho. Nipa bɔne a wɔde wɔn nsa aka agyapadeɛ a mede me maa me man Israel sɛ wɔnnie no. Hwɛ, meretutu wɔn afiri wɔn asase so, na metu Yuda fie afiri wɔn mu. Na ɛbɛba sɛ metu wɔn no akyiri no, mɛsane mahu wɔn mmɔbɔ, na mede wɔn nyinaa asane aba wɔn agyapadeɛ mu ne wɔn asase so maako maako. Na sɛ wobɛsua me man akwan yie aka me din ho ntam sɛ Awurade te ase yi, sɛdeɛ wɔkyerɛɛ me man sɛ wɔnka baa ntam no a, ɛneɛ wɔde wɔn besisi me man mu. Na sɛ wɔantie a, ɛneɛ metutu saa man no agu. Metutu na masɛe wɔn. Awurade asɛm nie. Yeremia tidumiɛnsa. Sɛ Awurade ka kyerɛɛ me nie, Kɔ na kɔtɔ nwera abɔsoɔ na fa bɔ w'asene, na mfa mmɔ nsuo mu. ɛna medii Awurade asɛm no so kɔtɔɔ abɔsoɔ no, na mede me bɔɔ m'asene. Na Awurade asɛm baa me nkyɛn ne mprenu soɔ sɛ, Fa abɔsoɔ a wotɔɔeɛ a ɛbɔ w'asene no, na sɔre kɔ Efrate, na fa kɔkora ɔbotan tokuro mu. na misii mede me kɔkoraa Efrate, sɛdeɛ Awurade hyɛɛ me no. Na nna pii akyiri no, Awurade ka kyerɛɛ me sɛ, Sɔre kɔ Efrate, na kɔfa abɔsoɔ a mehyɛɛ wo sɛ fa kɔkora hɔ no bra. na misii me kɔ Efrate, na mekɔbɔre me faa abɔsoɔ no firi deɛ mede me koraeɛ no, na hwɛ, na abɔsoɔ no asu, ɛnyɛ ma hwee. Ɛna Awurade asɛm baa me nkyɛn sɛ Awurade sie nie, Saa ara na mɛsɛe Yuda ahantan ne Yerusalem ahantan bebrebe no. Ɔmammɔne yi a ɔmpɛ sɛ wotie me nsɛm, na wɔnam wɔn akomaden yi mu, na wodi anyame foforɔ akyiri som wɔn sɔre wɔn no. Ɔbɛyɛ sɛ saa abɔsoɔ a ɛnyɛ ma hwee yi. Na sɛdeɛ abɔsoɔ fam onipa asene no, saa ara na mama Israel fie nyinaa ne Yuda fie nyinaa afam me ho. Awurade asɛm nie. Sɛ ɔnyɛ me wɔ man, ne din, ne ayɛyie, ne animuonyam, nanso wɔantie. Enti ka asɛm yi kyerɛ wɔn sɛ Awurade Israel Nyankopɔn sie nie, nsa bɛyɛ mpɔre nyinaa maama. Na ɔbɛka kyerɛ wo sɛ, nim na yɛnim, sɛ nsa bɛyɛ mpɔre nyinaa maama. Na ka kyerɛ wɔn sɛ Awurade sie nie, hwɛ, mɛma asase yi sofoɔ nyinaa, ne ahemfo a wɔtete Dawid adwa soɔ, ne asɔfoɔ ne adiifoɔ, ne Yerusalemfoɔ nyinaa aboboro titaa. Na mede wɔn bɛbobɔ wɔn ho, agyanom ne mma nyinaa. Awurade asɛm nie. Merenhu wɔn mmɔbɔ, na merennya tem ama wɔn. Na me yam renhyehye me, sɛ merensɛe wɔn. Muntie, na monyɛ aso. Monyɛ ahantan, na Awurade na akasa. Monhyɛ Awurade mo Nyankopɔn animuonyam, ansa na wamasum aduru, ansa na mo nan asunti mepɔ kusuu no. Na morehwɛ han kwan a wadane no sunsum, na wamasum kabi aduru. Na sɛ moantie a, me kra besu kokoam, mo hantan nti, na m'ani afiri ne suara, na ne suo aporepore me. Sɛ wafa Awurade nwankuo no nnomum, sɛ ɔhene ne ɔhema no sɛ, mommra mo ho ase ntena ase, na mo animuonyam abotire afiri mo atifi atɔ. Watoto anaafo fam nkuro no mu, na obiara ni hɔ a obehini. Watu Yuda nyinaa kɔ, watu wɔn kɔ korakora. Ma w'ani so na hwɛ, wɔn a ofiri atifi fam reba yi. Ɛhe na ɔmo akua a wɔde maa wo, w'animonyam nwankuo no wɔ. Sɛ ɔde wɔn a wo ara wayɛ ne wɔn sɛ wo namfonom si wo so atitiri a, ɛdeɛ na wobɛka? Awo renka wo sɛ ɔbaa wofo anaa? Na sɛ wose no wakoma mu sɛ, ɛdeɛ nti na yeinom ato me yi a, w'amumuyɔ bebree nti na wayi w'ataadeɛ nhyɛ ase adie. Wahyɛ wo nantin yi a, Etiopiani betumi asakyera ne wedeɛ, anaasɛ ɔsebɔ bɛsakyera ne ho nworonworan. Ɛneɛ mo nso, mubetumi ayɛ papa, mo abɔneyɛ akokwamo. Enti mɛbɔ wɔn apete sɛ ntɛtɛ a ɛsrɛ so mframa de no korɔ. Yei ne wadeɛ a wubenya.
wo kyɛfa a mesusu mama wo. Awurade asɛm nie. Ɛfiri sɛ wo werɛ afiri me, na wode wo ho ato atoro so. Na me nso meyi w'ataadeɛ nhyɛseɛ mɛboa w'anim, na woahunu w'ahohora no. W'akyiwadeɛ a ɛne w'awaresɛ yie, ne wo hwene mporoeɛ, w'adwamammɔ atantanneɛ. Wura mu nkokoɔ so na mahunu w'akyiwadeɛ. Kuse Yerusalem, enkosi da bɛn na wo ho bɛte bio. Yeremia tidunan. Awurade asɛm a ɛbaa Yeremia nkyɛn osia a antɔ ho no nie. Yuda di abobo na napon kɛseɛ agogo. Wɔboa fam si wɔn tiri ase twɛn. Na Yerusalem nteamu foro kɔ soro. Na wɔn mu akɛseɛ soma nkuma no nsuo sa. Wɔba nsubɔnhwa no wonya nsuo. Wɔde wɔn hina hunu san ba. Wɔn ani awuwu. Wɔn anim agu ase. Wɔkatakata wɔn ti. Osua a ɛntɔ asase no soɔ na fam awo pɛsɛ nti. Akuafo ani awuwu. Wakatakata wɔn ti. Na mfofoa so forote bere nso. Ɔwo a ogya ne ma. Ɛfiri sɛ wura biara ni hɔ. Na ɛsrɛ so mfunumu gyinagyina mpampa so. Ɔsom mframa sɛ habɔdɔm. Wɔn ani ayɛ samo. Ɛfiri sɛ nhahan biara ni hɔ. Sɛ yɛn amumuyɔ kasa tia yɛn mpo a, Awurade, wo din nti yɛ ɛho biara. Na yɛn nsa ne akyire adɔɔso. Wo na yɛayɛ wo bɔne. Wo a Israel hwɛ wo kwan. Wo a wogye wɔn ohia brɛ mu. Ɛdeɛ nti na woyɛ sɛ asase yi so hɔhoɔ, sɛ ɔkwantini a ɔsoa anadwo. Ɛdeɛ nti na woyɛ sɛ ɔbarima a watu n'akoma, sɛ dɔmmarima a ɔntumi nye nkwa. Nso wara na wowɔ yɛn mfimfini, Awurade, na wɔde wo din ato yɛn. Nya yɛn hɔ, sɛ Awurade ka kyerɛ wo man yi nie. Saa ara na wɔpɛ sɛ wɔwɔ ntwetwɛde, wɔansi wɔn nan kwan. Enti Awurade nso ani nsɔ wɔn. Afei na wakae wɔn mumuyɔ rebetua wɔn bɔne so ka. Na Awurade ka kyerɛ me sɛ, mpa kyerɛ nsrɛ papa mma wo man yi. Sɛ wodi mmuada a, merentie wɔn nkotosrɛ. Na sɛ wɔbɔ ɔhyeɛ afɔdeɛ ne aduane afɔdeɛ a, m'ani rensɔ wɔn. Na afena ne ɛkɔm ne ewuyadeɛ na mede bɛdwerɛ wɔn koraa. Na me se, Awurade Nyankopɔn, hwɛ, adiyifoɔ no ka kyerɛ wɔn sɛ, morenhunu afena na ɛkɔm remma mo so. Na nokora asomdwie na mede bɛma mo ɛha yi. Na Awurade ka kyerɛ me sɛ, atoro na adiyifoɔ no de hyɛ me din mu nkɔm. Mensomaa wɔn, na menhyɛɛ wɔn, na menkasa menkyerɛɛ wɔn. Atoro ne soadehunu ne nkɔnhyɛ ne asɛmhunu ne wɔn akoma mu nnaadaa na wɔka kyerɛ mu yi. Ɛno nti, sɛ Awurade ka adiyifoɔ a wɔde me din hyɛ nkɔm nanso ɛnyɛ me na mesomaa wɔn, na wɔn deɛ wɔka sɛ, afena ne ɛkɔm remma asase yi so no ho nie. Afena ne ɛkɔm ara na ɛbɛdwerɛ adiyifoɔ no. Na ɔman a wɔhyɛ nkɔm kyerɛ wɔn no, ɛkɔm ne afena no nti obegugu Yerusalem borɔno so. Na obiara ni hɔ a obesie wɔn. Wɔn ne wɔn yerenom, ne wɔn mmabanin, ne wɔn mmaman nyinaa. Na mɛma wɔn bɔne aboa wɔn atifi. Enti ka nsɛm yi kyerɛ wɔn sɛ, m'ani porepore nisuo anadwo ne awia, na enyae. Ɛfiri sɛ wɔde bobɔ kɛseɛ abobɔ me man babaa ababaa. Wɔapira no ma no ayɛ ya sɛ mefiri me kɔwura mu a, hwɛ, afena no atɔfoɔ nie. Na sɛ meba kuro mu a, hwɛ, ɛkɔm ano atɔfoɔ nie. Na odiyifoɔ ne ɔsɔfoɔ nyinaa kyinkyini asase no so, nso onim deɛ wɔrekorɔ. Toɔ na wato Yuda atwene anaasɛ Sion ho ayɛ wo kra nwunu. Ɛdeɛ nti na wabɔ yɛn, na yɛnni ɔyaresafoɔ yi. Yɛhwɛ asomdwie kwan, nso papa biara ni hɔ. Yɛhwɛ ɔyaresa brɛ kwan nso, na hwɛ, akomatuo na ɛwɔ hɔ. Awurade, yɛhunu yɛn abususɛm, yɛn agyanom amumuyɔ, sɛ yɛayɛ wo bɔne. Wo din nti mpa yɛn. Ngu w'animonyam adwa no anim ase. Kae, mmubu apam a ɛda yɛne wo ntam no. Amanaman ahuhudeɛ no mu bi wɔ hɔ a wɔma osuo torɔ. Anaasɛ ɔsoro betumi ama asuso atue. Ɛnyɛ wo, Awurade yɛn Nyankopɔn. Wo na yɛhwɛ wo kwan, ɛfiri sɛ, wo ara na wayɛ yeinom nyinaa. Yeremia tidunum. Na Awurade ka kyerɛ me sɛ, sɛ Mose ne Samuel mpo begyina m'anim a, me kra renkom nkɔ ɔman yi so. Ma wɔmfiri m'anim na wɔnkɔ. Na sɛ wɔka kyerɛ wo sɛ, ɛhe fa na yɛmfiri nkora a, ɛne ɛka kyerɛ wɔn sɛ,
Sɛ Awurade sie nie, deɛ ɔsɛ wuo no nkɔ wuo mu, na deɛ ɔsɛ afenaa no nkɔ afenaa no, na deɛ ɔsɛ ɛkɔm no nkɔ ɛkɔm mu, na deɛ ɔsɛ nomumfa no nkɔ nomumfa mu. Na nneɛma ahodoɔ 9 na mɛma no aba wɔn soɔ, Awurade asɛm nie. Afenaa a wɔde beku wɔn, ne akraman a wɔbɛtwetwe wɔn, ne ewiem nnomaa ne asase so mmoa a obedi wɔn nam asɛe wɔn. Na mɛma wɔadwane wɔn ho asase so ahenni nyinaa mu. Yuda hene Manase a ɔyɛ Hesekia ba ne deɛ ɔyɛ Yerusalem no nti. Na hwan na obehu mmɔbɔ, Yerusalem? Na hwan na ɔbɛma odue? Na hwan na ɔbɛma ne akɔbisa deɛ wasomdue no wɔ? Wapa me, Awurade asɛm nie. na wo nsa ne akyiri no kɔ so ara. Enti na metene me nsa wo soɔ, na mesɛ ewoɔ. Mabrɛ ne mmɔborɔhunu, na mde nhusuo apa a wɔbɛhu wɔn so. Asase no mmoboa no, mekunkum wɔn mma. Mɛsɛe me man a wɔnsane mfiri wɔn akwan so no. Wɔn akunafoɔ dɔɔso ma me, sene mpoano anwea. Mede ɔsɛefoɔ baba mmeranteɛ nna so awia ketee. Mama binimbɔ ne nketenkete agu ne so mpofirim. Ɔbaa a wawo nson ahodwo, wagyaa mu. Adeɛ nya nsaeɛ, na ne wia atɔ. N'ani awu, na n'anim agu ase. Na mayi wɔn nkaeɛ mama afenaa, wɔn atamfo anim. Awurade asɛm nie. Minnue, me na, sɛ wowoo me. Onipa a asase no nyinaa ne me ham yiyi atɛn. Memfam nye mfɛ nto mu, na obiara mfam me bi. Nanso wɔn nyinaa dome me. Awurade se, ampara, mɛgye wo ama no ayɛ yie. Ampara, mɛma ɔtamfo abɛpa wo kyɛw. Brɛ bɔne ne ahohiahia brɛ mu. Dadeɛ bi betumi abu dadeɛ a efiri atifi fam, ne kɔɔbere. Mɛma wafom mo ahodeɛ ne mo akoradeɛ, na wɔrentua ka. Mo bɔne a moayɛ no mo asase no nyinaa soɔ no nyinaa nti. Na mɛma mo ne mo atamfo no asene akɔ asase bi a munim soɔ so. Efiri sɛ ogya bi asɔ mo abufuo mu a ɛbɛdrere mo soɔ. Wo Awurade wunim. Kae me na bɛhwɛ me. Na tɔ me werɛ ma me matifoɔ so. Wo bo a ɛkyɛrefoɔ no nti mfa me nkɔ. Hunu sɛ wo nti na mesoa ahohora. Wo nsɛm ba a na ɛyɛ me aduane. Na wo nsɛm yɛ me ahosɛpɛ ne akomatɔyɛm. Na wɔde wo din ato me, Awurade, Asafo Nyankopɔn. Mantena asrefoɔ dwabɔ mu manni ahurusie. Wo nsa nti menko na metenae, efiri sɛ wode abufuo ahyɛ me ma. Adɛn nti na meyɛ a wɔ hɔ daa yi, na me kuro ayɛ nkudaa a wɔsa ɛnsɛe? Wobɛyɛ sɛ asu a edi hwam a ennyina ma me anaa? Enti sɛ Awurade sie nie, Sɛ wosane a, mede wo bɛsan aba, na woabɛgyina m'anim. Na sɛ wuyi abɔdennen efiri awugudie mu a, wobɛyɛ sɛ m'ano. Wɔn deɛ, ɔbɛdane aba wo nkyɛn, na wo deɛ, worensane nkɔ wo nkyɛn. Na mede wo besi hɔ mama ɔman yi sɛ kɔɔbere fasuo denden. Na wɔne wo ko a, ɔrentumi wo. Na me na medi w'akyiri, na magye wo, na mayi wo. Awurade asɛm nie. Na mayi wo afiri abɔnefoɔ nsam, na magye wo afiri atirimɔdenfoɔ nsam. Yeremia tidu 9. Na Awurade asɛm baa me nkyɛn sɛ, Nware yere, na nya mabani ne mmammaa wɔ ha yi. na sɛ Awurade ka no mmabani ne mmammaa a wɔwo wɔn ha yi ne wɔn nanom a wɔwo wɔn ne wɔn agyanom a wɔwo wɔn asase yi soɔ no ho nie. Owuyadeɛ bɛbobɔ wɔn ama wɔawuwu. Wɔrenyɛ wɔn ayie, na wɔrensie wɔn. Wɔbɛdanedane sumina wɔ asase ani, na afena ne ɛkɔm bɛdwerɛ wɔn. Na wɔn afunu ayɛ ewiem nnomaa ne asase so mmoa aduane. Na sɛ Awurade sie nie, Nhyɛne efi a wosum mu, na nkɔ ayi ase ne nyam wɔn, efiri sɛ mayi m'asomdwoe afiri ɔman yi so. Awurade asɛm nie, Mayi adɔeɛ ne mmɔborɔhunu. na nnipa akɛseɛ ne nkumaa bɛwu asase yi so. Wɔrensie wɔn na wɔrenyɛ wɔn ayie. Na obiara remmɔ ne ho akam, obiara remmɔ tikwa ma wɔn, na wɔremmubu abɔɔdoo ma wɔn ayi ase, sɛ wɔde rema wɔn due, owufoɔ no ho, na wɔremma wɔn awerɛkyekyerɛ kuruwa, obi n'agya ne ne na ho. Na nkɔ nsanom fie nso ne wɔn nkɔtena ase ne di nom. Na sɛ Asafo Awurade, Israel Nyankopɔn no sie nie. Hwɛ, merema ahosɛpɛ ne anigye ne, ayeforokunu ne ayeforo ne to atwa ɛha yi,
mo ani so me mu bere yi so na sɛ woka nsɛm yi nyinaa kyerɛ wɔ man yi na wɔka kyerɛ wo sɛ adan yi nti na Awurade ka adebɔne kɛse yi gu yɛn so yi na ɛdeɛn ne yɛn amumuyɔ anaasɛ ɛdeɛn ne yɛn bɔne a yɛayɛ Awurade yɛn Nyankopɔn no a ɛne ɛka kyerɛ wɔn sɛ esiane sɛ mo agyanom agya me Awurade asɛm nie na wakodi anyame foforɔ akyi asom wɔn asɔre wɔn na me deɛ wagya me na me mmara nso wɔani so na mo deɛ mudi asɛmmɔne sene mo agyanom na hwɛ mo nyinaa mo nam di mo akoma bɔne den yɛ akyi a muntie me enti mɛto mo afiri asase so agu asase bi a mo ne mo agyanom nim soɔ so na mo akɔsom anyame foforɔ hɔ awia ne anadwo efiri sɛ merenhu mo mmɔbɔ saa nti hwɛ Awurade asɛm nie na bi reba a wɔrenka bio sɛ Awurade a oyi Israelfo firi Misraim asase so baeɛ no te aseɛ yi na mmom wɔbɛka sɛ Awurade a oyi Israelfo firi atifi fam asase so ne nsase a ɔpam wɔn kɔɔ hɔ nyinaa soɔ no te aseɛ yi na mede wɔn bɛsan aba wɔn asase a mede me maa wɔn agyanom no so hwɛ mɛma wakɔfa apofofoɔ pii aba Awurade asɛm nie na wakɔyi wɔn na yei atwiri no mɛma wakɔfa abɔmmɔfoɔ pii aba na wakɔtwe wɔn afiri mmepɔ nyinaa so ne nkukuo nyinaa so ne abotan ntokuro mu na m'ani hwɛ wɔn akwan nyinaa ehunta me na wɔn amumuyɔ nso ɛso nkataa m'anim na metua wɔn amumuyɔ ne wɔn bɔne ka mmɔho kane sɛ wogu m'asase ho fi wɔde wɔn atantaneɛ ne wɔn akyiwadeɛ funu ahyɛ m'agyapadeɛ no ma Awurade m'ahoɔden ne m'aban denden ne me dwanekɔbea ahohiahia da mu wo nkyɛn na amanaman bɛfiri asase ano aba abɛka sɛ atorɔ nko ne yɛn agyanom awunyadeɛ no ahuhudi a mfasoɔ ni mu onipa bɛyɛ anyame a wɔnyɛ anyame afa ɛno nti hwɛ mɛma wɔhunu prɛko yi mɛma wɔhunu m'ahoɔden ne me tumi na wɔhunu sɛ me din ne Awurade Yeremia Tidonso Yuda bɔne no wɔde dadeɛ pɛnsere ne hyerɛmmoɔ hwɛti na atwerɛ wɔakurukyire no wɔn akoma apono so ne wɔn afɔrebukyia mmɛn so bere a wɔn mma kae wɔn afɔrebukyia ne wɔn asera nnua dua frɔmfrɔm ne nkokoɔ sorɔnsorɔn soɔ no mebepɔ ne ɛho asase mede w'ahodeɛ ne w'akoradeɛ nyinaa bɛma na wafom ne wo sorɔnsorɔn mmea no nso w'asase yi nyinaa so bɔne nti na wobɛgya w'agyapadeɛ a mede me maa wo no ato hɔ na mɛma wasom w'atamfo asase a wonim soɔ so ɛfiri sɛ mmɔsom abufuo mu gya a ɛbɛdɛre daa sɛ Awurade sie nie wadome oni ko a ɔde ne ho to onipa soɔ na ɔde honam yɛ ne basa na n'akoma atwe afiri Awurade ho na ɔbɛyɛ sɛ dua kwatikwati anwea pradada so na ɔrenhunu sɛ papa reba na ɔbɛtena ɛserɛ so nkyɛkyerɛ so ne nkyene asase a obiara nte soɔ so nhyira ne oni ko a ɔde ne ho to Awurade soɔ na Awurade yɛ n'ani da soɔ na ɔbɛyɛ sɛ dua a wata no nsu no a na ne nhini tentene kɔ asuo no ho na sɛ huhuro ba a ɛnyɛ ne hu na ɛso ahan bɛyɛ frɔmfrɔm na sukɔm afi mu nso ɛrempo na enyae aba soɔ akoma wɔ hɔ yi ɛyɛ nkontomponi sene adeɛ nyinaa na ɛyɛ nsɛmmɔne para hwan na obenya mu ahunuyɛ me Awurade na mehwehwɛ akoma mu mesɔ sawa mehwɛ na mɛma wo biara sɛdeɛ n'akwan teɛ sɛdeɛ ne nwɛɛ aba no teɛ deɛ ɔrepɛ adeɛ anya na onya no trenee soɔ no te sɛ akɔkɔhwedeɛ a obutu nkosua a ɛnyɛ ɔno na ɔtoeɛ soɔ obebu ne nna mu fa agya na n'awieeɛ mu ɔbɛyɛ ɔkwasea animonyam ahennwa a esi sorɔnsorɔn soɔ firi teteete ne yɛn kronkronbea Awurade Israel ani da soɔ wɔn a wogya wo nyinaa ani bɛwu wɔn a wɔsan firi makyire no ɔbɛtwerɛ wɔn din asase so ɛfiri sɛ wɔagya nkwa asutire Awurade sa me yadeɛ na me ho asam gye me na manya nkwa na wo ne ma yɛ yie hwɛ wɔn deɛ wɔka kyerɛ me sɛ ɛhe na Awurade asɛm no wɔ ma no mmerɛ nso me deɛ menhyɛɛ wo sɛ ma bɔne mmra na menhwɛɛ musuo da no kwan wo ara wonim deɛ efiri m'anum no ɛda w'anim hɔ nyɛ me deɛ oyi me hu medwane kɔbea ne ɛda bɔne mu ma matifoɔ ani nwu na me deɛ ma m'ani nwu wɔn deɛ ma wɔn akoma ntu na me deɛ ma m'akoma ntu fa da bɔne no bra wɔn so
fa obubuo mmɔho bubu wɔn sɛ Awurade ka kyerɛ me nie. Koko gyina ɔmanfo pon kɛseɛ a Yuda ahemfo di mu ahyɛmfiri no mu ne Yerusalem apon kɛseɛ nyinaa mu, na ka kyerɛ wɔn sɛ, Muntie Awurade asɛm, Yuda ahemfo ne Yuda man nyinaa ne Yerusalemfo a mofa apono yi mu ba mu nyinaa. Sɛ Awurade sie nie, monhwɛ mo kra so yie, na monsoa adesoa biara homeda mfa Yerusalem apono mu mma mu. Na monsoa adesoa biara nso mfiri mo afie mu mfiri adi homeda. Na monnyɛ adwuma biara, na munni homeda no kronkron, sɛdeɛ mehyɛɛ mo agyanom no. Nanso wɔantie, na wɔammrɛ wɔn aso ase, na wɔsene wɔn kɔn kyɛnkyerɛn. Deɛ ɛbɛyɛ na wɔantie na wɔampene atenetene, na ɛbɛba sɛ Awurade asɛm nie. Sɛ mutie me, na momfa adesoa biara mfa kuro yi apono mu mma mu homeda, na mudi homeda no kronkron, nyɛ mu adwuma biara a, ɛneɛ ahemfo ne asafohene a ɔbɛtena Dawid adwa soɔ bɛtena nteaseɛnam mu ne apɔnkɔ so. Wɔne wɔn asafohene, Yuda mmarima ne Yerusalemfoɔ ɔbɛfa kuro yi apono mu aba mu, na nnipa bɛtena kuro yi mu daa. Na wɔbɛfiri Yuda nkuro mu ne deɛ ɛwowɔ Yerusalem ho ne Benyamin asase soɔ ne mmepɔ ase ne mmepɔ so ne anafoɔ fam aba de ɔhyeɛ afɔdeɛ ne okum afɔdeɛ ne aduane ayɛyɛdeɛ ne aduhwam aba. Na wɔde ayɛyie afɔdeɛ aba Awurade fie. Nanso sɛ moantie me anni homeda no kronkron, na mosoa adesoa bi fa Yerusalem apono mu homeda a, ɛneɛ mɛsɔ n'apono mu gya, na ahye Yerusalem aban afɛɛfɛ no, na wɔrennum. Yeremia tidungɔtwe. Asɛm a efiri Awurade nkyɛn baa Yeremia nkyɛn nie. Sɔre sane kɔ ɔnwomfo fie, na mɛma wate me nsɛm hɔ. Ɛna mesane kɔɔ ɔnwomfoɔ fie, na hwɛ, na ɔreyɔ n'aboɔ so adwuma. Na adeɛ a ɔreyɔ no sɛee, sɛ ɔnwomfoɔ nsɛm dɔteɛ, na ɔsane de yɔɔ ade foforɔ, sɛdeɛ ɛtene ɔnwomfoɔ no ani soɔ sɛ ɔbɛyɔ no. Ɛna Awurade asɛm baa me nkyɛn sɛ, Merentumi nyɛ mo Israel fie sɛ ɔnwomfoɔ yi. Awurade asɛm nie. Hwɛ, sɛdeɛ dɔteɛ teɛ wɔ ɔnwomfoɔ nsɛm no, saa ara na mo Israel fie nso moteɛ wɔ me nsɛm. Mpofrem na mekasa ɔman anaa ahenni bi ho, sɛ metu na madwere na masɛe no. Na sɛ ɔman no sane firi ne bɔne a mekaa ho asɛm no mu a, ɛneɛ menu me ho ade bɔne a mesusuu sɛ mɛyɛ wɔn no ho. Na mpofrem nso na mekasa ɔman anaa ahenni bi ho, sɛ mede besi hɔ na mate. Na sɛ wɔyɛ m'ani so bɔne ntie me a, ɛneɛ menu me ho yie a mekaa sɛ mɛyɛ wɔn no ho. Na afei ka kyerɛ Yuda mmarima ne Yerusalemfoɔ sɛ Awurade sie nie, hwɛ, meredwene mo ho bɔne na mapam mo ho apam. Mo nyinaa monsane mo akyi mfiri mo kwammɔne so, na moma mo akwan ne mo nneyɔe nyɛ yie. Na ɔbɛka sɛ, ɔkwa, na mmom yɛbɛdi yɛn tirim asɛm akyi, na yɛayɛyɛ yɛn akoma bɔne den yɛ no ho adeɛ. Enti sɛ Awurade sie nie, monkɔbusa amanaman no mu ɛ, hwan na wate saa adeɛ yi bi pɛn? Ahodwirideɛ pa ara na Israel ababaa no ayɔ. Lebanon sukyerɛma pa asase so botantim no so, amanɔne nsuwansuwa wuri dudu a ɛsene no bɛwe. Na me man werɛ afiri me, wahye aduhwam ama adehunu, na wɔma wɔsunti wɔn akwan so, teteete atempɔn so, sɛ wɔnante akwan a ɛnyɛ akwammɔyɛ so, sɛ wɔnane wɔn asase no amanfo ne daa fɛdie. Obiara a obetwam hɔnom no ho bedwiri no, na wawosu ne ti. Mɛyɛ sɛ apueɛ mframa mabɔ wɔn mapete wɔn atamfo anim. Ɛkyerɛ mmom, na ɛnyɛ anim na mede bɛkyerɛ wɔn sɛ yie da no. Na wɔkaa sɛ, Mommra ma yɛnkɔpam Yeremia tiri so, na mmara rennyina mfiri ɔsɔfoɔ hɔ, na afotuo rempa onyansafoɔ anom, na asɛm remmɔ odiyifoɔ. Mommra ma yɛmfa tɛkyerɛma nku no, na momma yɛnnyɛ aso ntie ne nsɛm no biara. Yɛasoma meɛ, Awurade, na tie wɔn a wɔne me ham no. Wɔmfa bɔne nhyɛ papa na mu, sɛ wɔafuni amena ama me kra. Kae sɛ migyinaa w'anim sɛ mereka papa ama wɔn, sɛ meresane w'abufuo afiri wɔn soɔ no. Enti yiyi wɔn mama ɛkɔm, na yi wɔn to afena no, na wɔn yerenom nni masugya na wɔnane dane akunafoɔ.
na owuo nkum wɔn mmarima, na wɔmfa afenam bɔ wɔn mmeranteɛ ɛdɔm ano. Ma wɔnte esu nka mfiri wɔn afie mu. Bere a wode asafo bi bɛba wɔn so mpofire mu no, efiri sɛ wɔafuni amena sɛ wɔde reyi me, na wɔasunsum me nan fidie. Na wo, Awurade, wunim wɔn agyina a wɔkɔ no me ho repɛ me wuo no nyinaa. Nkata wɔn amumuyɔ so, na mpepa wɔn bɔne mfiri w'anim. Na wɔnhwehwe w'anim ase, w'abufuo bere mu na ɛne wɔn nie. Yeremia Tidonkron. Sɛ Awurade kae nie, kɔ na kɔtɔ ɔnwomfoɔ nkyɛn kuruwa bi, na fa ɔman no mu mpanimfoɔ ne asɔfoɔ mu mpanimfoɔ no bi ka wo ho, na firi adi kɔ Hinom babonhwa a ɛwɔ anwomfoɔ pono ano no mu, na pae nsɛm a mɛka akyerɛ wɔn no wɔ hɔ, na ka sɛ, montie Awurade asɛm. Yuda ahemfo ne Yerusalemfoɔ, sɛ Asafo Awurade, Israel Nyankopɔn sie nie. Hwɛ, mede ade bɔne me reba ɛha yi a obiara a ɔbɛtie no, n'asom bɛyɛ ne kyeroo. esiane sɛ wɔagya me, na wɔadi ananafoɔ asɛm ɛha yi, na wɔahye aduhwam wɔ ha ama anyame foforɔ a wɔne wɔn agyanom ne Yuda ahemfo nhunu wɔn pɛn, na wɔde bemdifoɔ mogya ahyɛ ɛha yi ma, na wɔasisi Baal sorɔnsorɔmmea, sɛ wɔde ogya bɛhye wɔn mma abobɔ ɔhyeɛ afɔde ama Baal. Nso menhyɛɛ wɔn nsa na ɛmmaa m'akoma mu da. Saa nti, hwɛ, Awurade asɛm nie, nna bi reba a wɔremfrɛ ha yi sɛ Tofet anaasɛ Hinom babonhwa bio, na mmom wɔbɛfrɛ no Okum Bonhwa. Na mama Yuda ne Yerusalem agyina ayɛ hunu ɛha yi, na mama watotɔ afenaa no, wɔn atamfo anim ne wɔn a wɔhwehwɛ wɔn kra no nsɛm. Na mede wɔn afunum ama ewiem nnomaa ne wura mu mmoa adi. Na mɛyɛ kuro yi amamfo ne fedie. Obiara a obetwam wɔ ho no, ne sɛyɛ no nyinaa nti ne ho bedwiri no na wabɔ hwerɛma hwehwee. Na mɛma wɔadi wɔn mmabarima nam ne wɔn mmammaa nam, na obedi wɔn ho nam, ahohiahia ne ahodwan a wɔn atamfo ne wɔn a wɔrehwehwɛ wɔn akum wɔn no de bedwan wɔn ho no mu. Na bokuruwa no mmarima a wɔne wo bɛkorɔ no anim, na ka kyerɛ wɔn sɛ, sɛ Asafo Awurade sie nie, sɛdeɛ ɔbɔ ɔnwomfoɔ kuku a wontumi nyɛ no yie bio no, saa ara na mɛbɔ ɔman yi ne kuro yi, na Tofet ara na wobesie wɔn, efiri sɛ ɔrenya baabi nsie bio. Saa na mɛyɛ ɛha yi ne ɛhafoɔ, Awurade asɛm nie. Na mede kuro yi bɛyɛ sɛ Tofet. Na Yerusalem afie ne Yuda ahemfo afie no ho begu fi sɛ Tofet hɔ. Adan a wɔahyehye atifi aduhwam ama ɔsoro asafo nyinaa no nyinaa, na wɔahwie ahwiesa ma anyame foforɔ no. Ɛna Yeremia firi Tofet, deɛ Awurade somaa no adiyisɛm ka hɔ baeɛ, na okogyinaa Awurade fie abannwa mu, na ɔka kyerɛɛ ɔman no nyinaa sɛ Asafo Awurade, Israel Nyankopɔn sie nie, hwɛ, mede bɔne a maka agu kuro yi soɔ no nyinaa bɛba ɛno ne ɛho nkuro nyinaa so, efiri sɛ wɔasene wɔn kɔn deɛ ɛbɛyɛ na wɔantie me nsɛm. Yeremia Tiaduonu. Na Imer ba Pashu, ɔsɔfo a ɔyɛ Awurade fie so titiri no tee sɛ Yeremia reka adiyisɛm yi no, Pashu boro odiyifoɔ Yeremia, na ɔde ne bɔɔ duam, Benyamin pon kɛse a edi soro Awurade fie mu no mu. Na adeɛ kyeeɛ no, Pashu tuu Yeremia firi dua no mu, na Yeremia ka kyerɛɛ no sɛ, ɛnyɛ Pashu, aseɛ ne ahosɛpɛ na Awurade atoo din, na mmom Magor-Misabib, aseɛ ne ehu wɔ afa nyinaa. Na sɛ Awurade sie nie, hwɛ, mereyɛ wo ehuyideɛ ama wo ho ne w'adɔfo nyinaa anim, na watotɔ wɔn atamfo afenaa no, na w'ani behunu, na mede Yuda nyinaa bɛhyɛ Babel hene nsa, na watu wɔn akɔ Babel, na wɔde afenaa kuku wɔn. Na meyi kuro yi ade dodoɔ ne emu mfasoɔ aboɔden ne nyinaa mama, na mede Yuda ahemfo akoradeɛ nyinaa mahyɛ wɔn atamfo nsa, na wafomfom afa akɔ Babel. Na wo, Pashu, ne wo fiefoɔ nyinaa, mobɛkɔ nnommumfa mu, na wobɛkɔ Babel akɔwu wɔ hɔ, na wasie wo wɔ hɔ, wo ne w'adɔfo a wohyɛɛ wɔn nkɔntoro no nyinaa. Woagyegye me, Awurade, na mapene nyegyeɛ no so. Woatintim me so, na woatu me. Madane aseredeɛ daa nyinaa, wɔn nyinaa di me ho fɛw, na daa merekasa a, ɛma me team. Atiritirasɛm ne ɔsɛeɛ na ɛma me su me frɛ. Na Awurade asɛm adane me ahohora ne nsopa daa nyinaa. Na sɛ me se,
merenkae no na meremmɔ ne din menkasa bio a na ɛyɛ makoma mu sɛ ogya a ɛredra a wato mu me nnompe mu. Mesɔ mu a mebrɛ ho na mentumi. Na mate nnipa pii nsɛkudie ehu wɔ afa nyinaa wɔse monkɔka na yɛbɛkɔ akɔka atia no. Nnipa a me ne wɔn nni asɛm biara a wɔtete me ho nyinaa ka sɛ ebi a bɛma wagyegye no na yɛtumi no na yɛatɔ yɛn werɛ ne so. Na Awurade gyina m'akyiri sɛ dɔmmarima a ne ho yɛhu. Ɛno nti matifoɔ bɛhwehwe ase na wɔrentumi. Wɔn ani bɛwuwu sɛ ɛfiri sɛ ɛnsi wɔn yie. Ɛyɛ daa nso paa werɛ mfiri. Na Asafo Awurade sɔ ɔteneneeni hwɛ. Ɔhwɛ sawa ne akoma mu. Wɔn nso na mehunu wɔ awerɛtɔ. Na wo na mede m'asɛm madane woɔ. Monto dwom ma Awurade. Munyi Awurade ayɛ. Na wayi ohiani kra afiri nnipa bɔne nsɛm. Nnome ne da a wɔwoo me wɔ mu no. Ɛda a me na woo me no. Ma wɔnhyira no. Nnome ne onipa a ɔde asɛmpa brɛ m'agya sɛ wawo ɔbabarima ama wo. Na ɔde maa n'ani gyee pii no. Ma oni no nyɛ sɛ nkura a Awurade abutubutu a onu ne ho no. Ma no nte esu anɔpa ne gyegyeegye awiaketee. Sɛ wankume ɔyɛfunu mu. Na me na anane me damena na manka ne yɛfunum daa nti. Adɛn nti mpo na mefiri yɛfunum firi adie. Sɛ merebɛhunu musuo ne ahometeɛ na me na ahi aniwuo mu. Yeremia ti aduonu baako. Asɛm a efiri Awurade hɔ baa Yeremia nkyɛn. Bra ɔhene Sedekia soma Malkia ba Pashu ne Maaseia ba ɔsɔfoɔ Sefania baa ne nkyɛn sɛ bisa Awurade hɔ adeɛ ma yɛn. Efiri sɛ baba hene Nebukadnessar ne yɛn redi ako. Ebi Awurade ne yɛn bedi no sɛdeɛ n'anwonwadeɛ no nyinaa teɛ no, na wafiri yɛn so akɔ. Ɛna Yeremia ka kyerɛɛ wɔn sɛ monka nkyerɛ Sedekia sɛ Awurade Israel Nyankopɔn sie ni. Hwɛ, meredane mo nsɛm akode a mode ne Babel hene ne Kaldeafoɔ a wɔabetua mo ɔfasuo akyire reko no. Na maboa no ma bakuro yi mfimfini. Na meara mede nsa a atene ne basa a ɛyɛ den ne abufuo ne abuhuro ne anibere kɛseɛ ne mo bɛko. Na mabokuro yi mufoɔ nnipa ne mmoa. Owuyadeɛ kɛseɛ ano na wobɛwuwo. Na ɛno akyiri no, Awurade asɛm ni. Meyi Yudahene Sedekia ne ne nkoa ne ɔman no ne nnipa a waka kuro yi mu a wafiri owuyadeɛ ne afena ne ɛkɔm mu no mahyɛ Babelhene Nebukadnessar nsa. Ne wɔn atamfo nsa, ne wɔn a wɔhwehwɛ wɔn kra no nsa. Na wakuku wɔn afena no. Ɔrenkame wɔn, na ɔrentema wɔn, na ɔrenhu wɔn mmɔbɔ. Na ɔma yi nso, ka kyerɛ wɔn sɛ Awurade sie nie, hwɛ, mede nkwa kwan ne owuo kwan meregu mu anim. Deɛ ɔtena kuro yi mu no bewu afena ne ɛkɔm ne owuyadeɛ ano. Na deɛ ofiri adie na ɔkɔbɔ Kaldeafoɔ a wobetua mo no soɔ no, obenya nkwa. Na ne kra adane no asadeɛ. Na mede m'anim akari kuro yi sɛ bɔne na ɛmmra ne soɔ, na ɛnyɛ papa. Awurade asɛm nie. Ɔde bɛhyɛ Babelhene nsa na ɔde ogya ahye. Na ka kyerɛ Yudahene fie sɛ muntie Awurade asɛm. David fie sɛ Awurade sie nie. Muni asɛntenene anɔpa. Na munyi deɛ wafom no afa mfiri omimfoɔ nsɛm. Na mebufuhyɛ ɛmfiri sɛ ogya ammɛhye a obi renni. Mo ne yɛre bɔne nti. Hwɛ, me ne mo a mote bɔnhwa mu asaseta so botan soɔ no anya. Awurade asɛm nie. Mo a moka sɛ hwan na obesiane aba yɛn soɔ, na hwan na ɔbɛba yɛn tenabea no. Na mɛba mabetua mo ka sɛ mo ne yɛre aba no teɛ. Awurade asɛm nie. Na mɛsɔ ogya ne kwaye mu, na ahye ne nneɛma nyinaa ahyia. Yeremia ti aduonu mmienu. Sɛ Awurade sie nie. Sane kɔ Yudahene fie na kɔka asɛm yi hɔ sɛ tie Awurade asɛm. Yudahene a wote David akonnwa soɔ no. Wo ne wo nkoa ne wo ma na wɔfa apono yi mu ba mu no. Sɛ Awurade sie nie. Mumu atɛntenene nyɔ adetenene. Na munyi deɛ wafom no afa mfiri omimfoɔ nsɛm. Na ɔhɔhoɔ, awisia ne okunafoɔ. Monhom wɔn so. Mommɔ wɔn atirimɔden. Na mogya a edi bem nso, monhwie ngu wɔ ha yi. Na sɛ mudi asɛm yi so ampa a, ɛne ahemfo a ɛtete David akonnwa soɔ bɛtena nteaseɛ nam mu ne apɔnkɔ so abɛfa efie yi apono akɛseɛ mu aba mu. Ɔno ne nkoa ne ne man. Na sɛ moantie nsɛm yi a,
ɛne yɛ maka me ho ntam Awurade asɛm nie sɛ efie yi bɛda ne fituo na sɛ Awurade ka Yuda hene fie ho nie anka wo yɛ me Gilead ne Lebanon atifi nanso mɛda ne wɔ serɛ so nkura a wɔnte mu na mereyi asɛefo atia wo wɔn akode akurakura wɔn na wabubu wo ntwene duru a wayie no de agu ogya mu na amanaman pii betwam kuro yi ho na wasese wɔn ho sɛ ɛnam de ho na Awurade ayɛ kuro kɛseɛ yi sɛ yie na wɔbɛka sɛ ɛfiri sɛ wɔagya Awurade wɔn Nyankopɔn apam na wakɔ sɔre anyame foforɔ asom wɔn. Munsu owufoɔ na munnyam no esu mmom na munsu deɛ ɔrekorɔ no na ɔrensa ne mma bio mehunu na wo asase na sɛ Awurade ka no Salomo a ɔyɛ Yuda hene Yosia ba a odi n'agya Yosia anamu hene a ofiri ha kɔɔɛ no ho nie ɔrensa ne ma ha bio na deɛ wɔto no kuro no ɛhɔ na obɛwuo na ɔrenhunu asase yi bio deɛ ɔfa ɔkwan a ɛntene so kyekyere ne fie na ɔde asisie si n'abansoro na ɔma ne yɔnko yɛ adwuma kwa na ɔmfa n'akatua ma no nue deɛ ɔka sɛ mesi dan a emu baeɛ ayɔ mu abansoro adan a ɛsoso pii mafa na otwitwa mu mpoma na ɔde ntweneduro sam mu na ɔde adukɔkɔɔ srɛ mu w'ani abere ntweneduro ho yi nti wobɛdi hene ne no wagya ɛne di anom amu atɛntene anwa ade tenene ɛno nti nso na esi no yie odi mmɔborɔni ne ohiani asɛm maa no enti nso na esi no yie ɛnyɛ yei ne me ho nimdeɛ Awurade asɛm nie nanso w'ani ne wakoma ni hwee so sɛ wo mfa so ne mogya a ɛdi bim so sɛ ɛngu fam ne amim ne nhyɛsoɔ so sɛ wobɛyɔ ɛno nti sɛ Awurade ka no Yuda hene Yehoakim a ɔyɛ Yosia ba no ho nie ɔrenyam no sɛ due me nuabarima ne due onuabaa ɔrenyam no sɛ due owura ne due n'animonyam afunumu sie na wɔde besie no wɔbɛtwe no ato no atwene Yerusalem apono akyiri forokɔ Lebanon kosu na ma wo ne so Basan na team firi Abarem efiri sɛ wadwere wadɔfo nyinaa wodi yie no mekasa me kyerɛ wo na wo se merentie wo kwan ne no firi wo mabaabrɛ mu sɛ wontie me mframa bɛyɛ ne wayɛmfo nyinaa na wadɔfo bɛkɔ nomumfa mu ɛno ansa na w'ani bɛwuo na w'anim agu ase wo bɔne nyinaa ho wo a wote Lebanon ayɛ wo prebuo ntweneduro soɔ no sɛ ɔyea ne awoko a ɛte sɛ ɔbaa wofoɔ deɛ ba wo so a sɛdeɛ wobɛsi ayɛ mmɔbɔ afa sɛ mete ase yi Awurade asɛm nie sɛ Yuda hene koni a wɔyɛ Yehoakim ba no yɛ me nifa so nsoanoka mpo a anka mɛte no afiri hɔ na mede wo bɛhyɛ wɔn a wɔhwehwɛ wo kra no nsa ne wɔn a wosuro wɔn anim no nsa ne Babel ne Nebukadreza ne Kaldeafoɔ nsa na mɛpra wo ne wo na wɔwo wo no akɔ asase bi a ɛnyɛ hɔ na wɔwo mo so na ɛhɔ ara na mobɛwuwo na asase a wɔn kra pɛ sɛ wɔbɛsane aba soɔ no ɔrensane ma hɔ bio ɔbarima kɔnia yi ayɛ sɛ anwene a abɔ na wɔ muo anaa adeɛ bi a obiara ani nye ho adɛn nti na wɔto no ne n'asefoɔ gu asase a wonim soɔ so yi asase tie Awurade asɛm sɛ Awurade sie nie montwerɛ wɔ ɔbarima yi ho sɛ ɔyɛ deɛ onni ba ɔbarima a ɔrenni yie ni na mu na n'asefoɔ mu biara a ɔbɛtena Dawid ahengua so na wɔde Yuda so bio no renni yie Yeremia ti 29 nwanhwɛfo a wɔsɛ me nwankuo bɔ wɔn piti no nnue Awurade asɛm nie enti sɛ Awurade Israel Nyankopɔn seɛ wɔ ahwɛfo a wɔhwɛ me man no ho nie mo na mo abɔ me nwankuo no apete na moapansam wɔn na moanhwɛ wɔn hwɛ mo na merebetua mo ne yɔe mu bɔne no so ka Awurade asɛm nie na meara mɛboa me nwan kaeɛ ano afiri nsase a mapam wɔn akɔsoɔ no nyinaa so na mede wɔn bɛsane aba wɔn titibea bio na wɔbɛwowo na wadɔ na mesisi wɔn so ahwɛfoɔ na wahwɛ wɔn na ɔrensuro bio na wɔn akoma rentu na wɔn mu bi renka Awurade asɛm nie hwɛ nya bi reba Awurade asɛm nie sɛ mɛma tenenee dubɛn bi so mama Dawid na ɔhene bi abɛdi hene nimdeɛ so na wɔbu atɛntenenee ayɔ adetenenee asase so ne brɛ so na wɔbɛgye Yuda nkwa
na Israel atena ase dwoodwoo. Na yei ne din a wɔde bɛfrɛ no, Awurade yɛn tenene. Ɛno nti, hwɛ, Awurade asɛm nie. Nna bi reba a ɔrenka bio sɛ Awurade a oyii Israel firi Misraim asase so baeɛ no te aseɛ yi. Na mmom, sɛ Awurade a ɔkɔyii Israel fie asefoɔ firi atifi fam asase ne nsase a mepam wɔn kɔɔ soɔ no nyinaa so baeɛ no te aseɛ yi. Na wɔbɛtena wɔn asase so. Adiyifoɔ no ho asɛm nie. Makoma abubu me yam. Me nnompe nyinaa sɛ biribiri. Mayɛ sɛ nsaboni ne ɔbarima a nsa afa ne soɔ. Awurade ne nsɛm kronkron no nti. Na awaresɛefoɔ ahyɛ asase no so ma. Na nnome nti asase no di abobo. Ɛsrɛ so adidibea kusa. Na wɔn mmirikatuo yɛ bɔne. Na wɔn maninya nso ntene. Na odiyifoɔ ne ɔsɔfoɔ nyinaa yɛ nkɔnkɔnsafoɔ. Mefie mpo na mahunu wɔn bɔne, Awurade asɛm nie. Ɛno nti wɔn kwan bɛyɛ wɔn sɛ esum kabii mu kwan torotoro. Obesunsum wɔn na wɔahwehwe ɛso ase. Ɛfiri sɛ wɔn asotwe afi no mu. Mede bɔne bɛba wɔn so, Awurade asɛm nie. Na Samaria adiyifoɔ no mu, mahunu nkwaseasɛm. Wɔde ba ahyɛ nkɔm de maame man Israel fome. Na Yerusalem adiyifoɔ no mu nso, mahunu ahodwirideɛ. Awaresɛeɛ ne atoro mu nanteɛ. Na wɔhyɛ ne bɔnyɛfoɔ nsa den, sɛdeɛ ɛbɛyɛ na obiara ansane amfiri ne bɔne mu. Wɔn nyinaa dane me sɛ Sodom, na emufoɔ ayɛ sɛ Gomora. Enti sɛ Asafo Awurade ka no adiyifoɔ no ho nie. Hwɛ, merema wɔn bɔnwene adi, mama wɔn ɛborɔ nsuo ano, ɛfiri sɛ Yerusalem adiyifoɔ mu nkɔnkɔnsasɛm afiri kɔ asase no nyinaa so. Sɛ Asafo Awurade sie nie. Montie adiyifoɔ a wɔhyɛ mo nkɔm no nsɛm. Wɔde mo kɔ ahuhudie mu. Wɔn akomam anisuadehunu na wɔka, mfiri Awurade anum. Ka na wɔka kyerɛ wɔn a wɔpo me no sɛ, Awurade se, asomdwoe bɛba ama mo. Na obiara nante n'akomaden yɛ mu a, wɔse, bɔne biara remma mo so. Na hwan na wagyina Awurade agyina no mu, na wahunu na wate n'asɛm? Anaa hwan na wawan n'aso atie n'asɛm? Hwɛ, Awurade ahum, abufuhyeɛ afiradi. Na ahum a edi kyinhyia betwa ne ho abesi abɔnefoɔ tiri so. Awurade abufuo no rensane kosi sɛ ebewie na ama n'akoma mu adwene agyina. Na edi akyire no mu no na mobehunu mu pefee. Mansoma adiyifoɔ no, nso wotu mmirika. Mankasa mankyerɛ wɔn, nso wɔhyɛ nkɔm. Na sɛ wogyina megyina mu a, anka wɔn maame man tie me nsɛm. Na wasane wɔn afiri wɔn kwammɔne so. Ne wɔn ne yɔbɔne no ho. Meyɛ Onyankopɔn a wɔwɔ mpinkyɛe mu. Awurade asɛm nie. Na menyɛ Onyankopɔn a wɔwɔ akyirikyiri anaa? Sɛ obi di ne ho humtabea bi a, merenhu no anaa? Awurade asɛm nie. Ɛnyɛ ɔsoro ne asase na mehyɛ no mama anaa? Awurade asɛm nie. Mate deɛ adiyifoɔ a wɔde me din hyɛ nkɔntorɔ no keka sɛ, maso daeɛ no. Enkosi da bɛn? Ɛwɔ adiyifoɔ a wɔka atoro adiyisɛm na wɔka wɔn akomam na ada nkɔm no akomam. Wɔdwene sɛ wɔbɛma me man werɛ afiri me din. Wɔn adaeɛ a wɔkeka kyerɛkyerɛ wɔn ho no nti. Sɛdeɛ Baal nti wɔn agyanom werɛ firi me din no, odiyifoɔ a ɔso daeɛ no, ma no nka adaeɛso. Na deɛ masɛm wɔ ne hɔ no, ma no nka masɛm nokorɛ mu. Ɛdeɛ na ntɛtɛ ne ayuo wɔyɔ, Awurade asɛm nie. Masɛm te sɛ ogya. Awurade asɛm nie. Na ɛnte sɛ asaeɛ a ɛbobɔ ɔbotan anaa? Enti hwɛ, me ne adiyifoɔ no anya. Awurade asɛm nie. Nnipa a wɔwiawia me nsɛm wɔn yɔnkonom nkyɛn no. Hwɛ, me ne adiyifoɔ no anya, Awurade asɛm nie. Wɔn a wɔde wɔn tɛkyerɛma keka sɛ, n'asɛm nie no. Hwɛ, me ne adiyifoɔ a wɔsoso atoro adaeɛ no anya, Awurade asɛm nie. Wɔn deɛ wɔkeka adaeɛ no, na wɔde wɔn atorosɛm ne wɔn adwene heresɛm daadaa me man no. Nanso mensomaa wɔn, na menhyɛɛ wɔn, na wɔn ho renyɛ ɔman yi mfasoɔ biara, Awurade asɛm nie. Na sɛ ɔman yi, anaa odiyifoɔ, anaa ɔsɔfoɔ bi bisa wo sɛ, Awurade atemmusɛm ne sɛn a, ɛne ɛkyerɛ wɔn atemmusɛm ko no, na mesum mmɔgu. Awurade asɛm nie. Na odiyifoɔ ne ɔsɔfoɔ ne ɔman a ɔka sɛ, Awurade atemmusɛm no,
na mɛba mabɛtwe wo ne kono ne ne fie aso. Sei na monkeka nkyerɛ mo mfɛfoɔ, na onua nka nkyerɛ ne nua. Ɛdeɛn na Awurade buae, na ɛdeɛn na Awurade aka. Na Awurade atemusɛm no deɛ, mommɔ din bio, na obiara asɛm bɛdane no adesoa, ɛfiri sɛ, moadanedane Onyankopɔn teasefoɔ, Asafo Awurade yɛn Nyankopɔn nsɛm ani. Sei na ka kyerɛ odiyifoɔ no, ɛdeɛn na Awurade de bua woɔ, na ɛdeɛn na Awurade aka. Na sɛ moka sɛ Awurade atemusɛm no nti, sɛ Awurade sie nie, ɛsiane sɛ moka asɛm yi sɛ Awurade atemusɛm no, na mesomaa mo nkyɛn sɛ monka sɛ Awurade atemusɛm no. Enti hwɛ, me werɛ bɛfiri mo koraa, na moato mo ne kuro a mede me maa mo ne mo agyanom no mafiri m'anim agu. Na mede daa ahohora ne daa nso pa a werɛ remfiri da ato mo so. Yeremia ti 29. Awurade maa me hwɛ, na hwɛ, mmorɔdɔma nkyerɛnkyɛ mmienu a wɔde asisi Awurade asɔredan anim nie. Ɛberɛ a Babelhene Nebukadnezar tuu Yudahene Yekonia a ɔyɛ Yehoakim ba ne Yuda asafohene ne adwumfoɔ ne atomfoɔ firi Yerusalem kɔɔ Babel no. Kyerɛnkyɛ biako mu wɔ mmorɔdɔma paara a ɛte sɛ mmorɔdɔma a abere kane. Na kyerɛnkyɛ biako no mu wɔ mmorɔdɔma a ɛnyɛ koraa yɛ a ɛnyɛ no nti ontumi nie. Na Awurade ka kyerɛɛ me sɛ, Yeremia, ɛdeɛn na wohu yi? Na me se, mmorɔdɔma pa no deɛ ɛyɛ sɛ, na deɛ ɛnyɛ no ɛnyɛ koraa, na yɛ a ɛnyɛ nti ontumi ni. Ɛna Awurade asɛm baa me nkyɛn sɛ Awurade, Israel Nyankopɔn sie nie, sɛ mmorɔdɔma pa yi tie no, saa na mɛkari Yuda tukɔfoɔ a mema a wofiri ha yi kɔɔ Kaldeafoɔ asase soɔ no mayɛ wɔn yie. Na mede m'ani bɛhwɛ wɔn papa so, na mede wɔn masane aba asase yi so. Na mede wɔn besisi hɔ, na meremmuri wɔn, na medua wɔn, na merentutu wɔn. Na mɛma wɔn akoma a wɔde behu me sɛ me ne Awurade, na wɔadane me ɔman, na me nso mayɛ wɔn Onyankopɔn. Na wɔde wɔn akoma nyinaa bɛsane aba me nkyɛn. Na sɛ mmorɔdɔma bɔne a yɛ a ɛnyɛ nti wontumi nyie no tie no, sɛ Awurade si no nie, saa ara na meyi Yudahene Sidikia ne n'asafohene ne Yerusalem nkaeɛ a waka asase yi soɔ no ne wɔn a wɔte Misraim asase soɔ no mama wɔadwane wɔn ho ayɛ wɔn bɔne, asase so ahenni nyinaa mu, na wɔadanedane ahohora ne akasabebuo, ɛfene ne nnome baabiara a mesumsum wɔn akorɔ. Na mɛma afena, ɛkɔm ne owuyadeɛ aba wɔn mu akosi sɛ ɔbɛsa koraa afiri asase a mede me maa wɔn ne wɔn agyanom no soɔ. Yeremia ti 25. Asɛm a ɛbaa Yeremia nkyɛn Yuda man nyinaa ho. Yudahene Yehoakim a ɔyɛ Yosia ba afe a ɛtɔ so 9 a ɛne Babelhene Nebukadnezar afe a edikan no mu a odiyifoɔ Yeremia kae. Yuda man no nyinaa ho kyerɛ Yerusalemfoɔ nyinaa nie. Efiri Yudahene Yosia a ɔyɛ Amon ba afe a ɛtɔ so 12 soɔ de beduru ne da yi. Mfinhyia 29 yi mu, Awurade asɛm baa me nkyɛn ma metua nhema meka kyerɛɛ mo, na mo antie. Na Awurade asoma ne nkoa adiyifoɔ nyinaa aba mo nkyɛn. Otua nhema soma wɔn, na mo antie. Na mo amrɛ mo aso ase antie. Wɔse, monsan mfiri mo akwammɔne so ne mo nneyɛe bɔne mu, na mo atena asase a Awurade de ama mo ne mo agyanom no so afiri daapem akosi daapem. Na munni anyame foforo akyi nkɔsom wɔn nsɔre wɔn. Na momfa mo nsa ano nnwuma nhuru me bo, na merenyɛ mo bɔne biara. Na moantie me, Awurade asɛm nie. na mode mo nsa ano nnwuma huru me bo ma no danee mo bɔne. Enti sɛ Asafo Awurade sie nie, ɛsiane sɛ moantie me nsɛm nti, hwɛ, meresoma ma wakɔfa atifi fam mmusua nyinaa. Awurade asɛm nie. Ne makoa Babelhene Nebukadnezar, na mede wɔn aba asase yi ne ɛsotefoɔ so ne amanaman yi a wɔatwa ahyia nyinaa so. Na masɛe wɔn pasapasa, na mama wadane ahodwirideɛ ne fɛdie ne daa amanfo. Na mama ahosan ne anigye ne ayefukunu ne ayeforɔ ne oyuyammoɔ nkateɛ ne kanea han ayera wɔn mu. Na asase yi nyinaa bɛdane amanfo ne ahodwirideɛ.
na amanaman yi asom Babel hene mfinhyia 70. Na sɛ mfinhyia 70 wie duru a, mɛba mabetua Babel hene ne ɔman no, Kaldeafoɔ asase no abumuyɔ so ka, na madane no daa amanfo. Na mɛma me nsɛm a meka me guu asase no so no nyinaa aba mu wɔ so. Ade a wɔatwerɛ no nwoma yi mu a Yeremia hyɛɛ ho nkɔm guu amanaman nyinaa soɔ no nyinaa. Na amanaman bebree ne ahemfo akɛseɛ de wɔn bɛyɛ nkoa. Na metua wɔn ne yɔn ne wɔn nsa ano adwuma so ka. Na sɛ Awurade Israel Nyankopɔn aka akyerɛ me nie, gye abufuhyia nsa kuruwa yi me nsɛm, na ma amanaman a meresoma wo wɔn nkyɛn no nyinaa nom, na wɔanom atɔ ntentan abobɔ adam, afena a meresoma aba wɔn mu ano. ɛna megye kuruwa no Awurade nsɛm, na mema amanaman a Awurade somaa me wɔn nkyɛn no nyinaa nome. Yerusalem ne Yuda nkuro ne emu ahemfo ne emu asafohene sɛ wɔnyɛ amanfo, ahodwirideɛ, fɛdie ne nnome sɛdeɛ ɛteɛ nnɛ da yi. Misraim hene Faro ne ne nkoa ne n'asafohene ne ne man nyinaa, ne amanfrafoɔ no nyinaa, ne Us asase so ahemfo nyinaa, ne Filistifo asase so ahemfo nyinaa, ne Askelon ne Gaza ne Ekron ne Asdod nkaeɛ no, Edom ne Moab ne Amonfoɔ, ne Tiro ahemfo nyinaa, ne Sidon ahemfo nyinaa, ne ɛpo akyiri no hɔ asase so ahemfo, Dedan ne Tema ne Bus, ne wɔn a wɔatwitwa wɔn bɔgyesɛ putuo no nyinaa, ne Arabia ahemfo nyinaa, ne afrafrafoɔ ahemfo a wɔte serɛ soɔ no nyinaa, ne Simri ahemfo nyinaa, ne Elam ahemfo nyinaa, ne Media ahemfo nyinaa, ne atifi fam ahemfo nyinaa, wɔn a wɔbɛn ne wɔn a wɔwɔ akyirikyiri no mu biara, ne asase so ahenni hodoɔ a ɛwowɔ asase ani nyinaa no. Na Sisak hene na ɔbɛka wɔn nyinaa kyiri anom. Na ka kyerɛ wɔn sɛ, Asafo Awurade Israel Nyankopɔn sie nie. Monnom na mommobo, na momfefe, na monhwehwe ase, na monsɔre afena a merema no aba mo mu no ano. Na wɔampɛ sɛ wɔgye wɔn nsɛm kuruwa no nom a, ka kyerɛ wɔn sɛ, Asafo Awurade sie nie. Nom ara na monnom, na hwɛ, kuruwa a wɔde me din atoɔ no so na merefiri ama bɔne aba yi. Na mo deɛ, mobɛfa mo ho adi sɔn anaa? Moremfa mo ho nni sɔn. Na mmom, afena na merefiri aba asase sofoɔ nyinaa soɔ. Asafo Awurade asɛm nie. Enti hyɛ nsɛm nyinaa ho nkɔm kyerɛ wɔn, na si wɔn sɛ, Awurade firi sorosoro bobom, na ɔma ne so firi tenabea kronkron hɔ. Paeɛ na ɔpaapae mu gu ne nnwan yɛ mmea soɔ. Ɔbɔ ose sɛ bobe abawɔfoɔ, de tia asase no sofoɔ nyinaa. Hooyɛ no bɛduru asase ano no ho a, na Awurade ne amanaman reham. Ɔrebu honam nyinaa atɛn, ɔde abɔnefoɔ ato afena no. Awurade asɛm nie. Sɛ Asafo Awurade sie nie. Hwɛ, bɔne firi ɔman so kɔ ɔman so, na ahum kɛseɛ tu firi asase ano. Na da no na Awurade bɛma atɔfoɔ adeda hɔ, firi asase awieyɛ kosi asase awieyɛ. Ɔrenyɛ wɔn ayie, na ɔremmoa wɔn ano, na wɔrensie wɔn. Ɔbɛyeyɛ sumina asase ani. Mommɔ abubuo, nnwanhwɛfoɔ, na monteateam, na mommunimuni, nnwankuo mu akunini, na mokum na adu. Na mɛpansam mo, na moabobɔ fam sɛ kuruwa a ne boɔ yɛ den, na nnwanhwɛfoɔ no rennya kwan nnwane, na nnwankuo mu akunini nso rennya kwan mfiri mu. Wɔte nnwanhwɛfoɔ su ne nnwankuo no mu akunini abububɔ, ɛfiri sɛ Awurade resɛe wɔn yɛmmea, na asomdwie tenabea no ayɛ koom. Awurade abufuhyehyɛ no anim, wɔagya ne dabrɛ sɛ gyataburu a, na wɔn asase adane amanfo, na afena namnam no ne n'abufuhyehyɛ no anim. Yeremia ti 26. Yuda hene Yehoakim a ɔyɛ Yosia ba ahenni mfitiaseɛ, na asɛm yi firi Awurade nkyɛn baa sɛ, Awurade sie nie. Kogyina Awurade fie abɛnwa mu, na Yuda nkuro a ɔbɛ Awurade fie asɔre no nyinaa, ka nsɛm a mehyɛ wo sɛ ka kyerɛ wɔn no nyinaa gu wɔn so. Nyimu asɛm biara, ebia wobetie, na wasane afiri wɔn akwammɔne so, na menume ho. Bɔne a ɛwɔ me tirim sɛ wɔn ne yɔyɛ bɔne nti mɛyɛ wɔn no ho, na ka kyerɛ wɔn sɛ,
sɛ Awurade sie nie. Sɛ muntie me nni me mmara a mede me sii mo anim no so, na muntie me nkoa adiyifo a meresoma wɔn mo nkyɛn a metua ahema mesoma wɔn na mo antie wɔn nsɛm no a, ɛno deɛ mɛyɛ efie yi sɛ Silo, na mede kuro yi bɛyɛ nnome mama asase so amanaman nyinaa. Na asɔfoɔ ne adiyifoɔ ne ɔman no nyinaa tee sɛ Yeremia reka nsɛm yi Awurade fie. Na Yeremia wie nsɛm nyinaa a Awurade hyɛɛ no sɛ ɔnka nkyerɛ ɔman no nyinaa ka no. Asɔfoɔ ne adiyifoɔ ne ɔman no nyinaa bumaa no kaa sɛ, wuo na wobɛwuo. Adɛn nti na wode Awurade din hyɛ nkɔm sɛ efie yi bɛyɛ sɛ Silo na kuro yi bɛsɛe a obi rentena mu? Na ɔman no nyinaa behyiaa Awurade fie tiaa Yeremia. Na Yuda mapɔnma tee nsɛm yi no, wofiri ahemfie foro baa Awurade fie. Na wɔbɛtena ase Awurade pon kɛseɛ foforɔ no ano. Na asɔfoɔ ne adiyifoɔ no ka kyerɛɛ mapɔnma ne ɔman no nyinaa sɛ, wɔmmuo barima yi kumfɔ, ɛfiri sɛ wahyɛ kuro yi ho nkɔm sɛdeɛ mo aso teeɛ no. Ɛna Yeremia ka kyerɛɛ mapɔnma no nyinaa ne ɔman no nyinaa sɛ, Awurade na asoma me sɛ memmɛhyɛ efie yi ne kuro yi ho nkɔm, menka nsɛm a moteeɛ no nyinaa. Na afei momma mo akwan ne mo nneyɔe nyɛ yie, na muntie Awurade mo Nyankopɔn, na Awurade nnu ne ho bɔne a ɔkaa no mo ho no ho. Na me deɛ, hwɛ, mewɔ mo nsɛm. Monyɛ me sɛdeɛ ɛyɛ na ɛtene mo ani soɔ. Hunu nko na munhunu sɛ mukum a, mogya a ɛdi bem na mobɛsesa agu mo ne kuro yi ne emu tefoɔ so. Na nokorɛm, Awurade na asoma me mo nkyɛn sɛ memmɛka nsɛm yi nyinaa ngu mo asom. Ɛna mapɔnma ne ɔman no nyinaa ka kyerɛɛ asɔfoɔ ne adiyifoɔ no sɛ, ɔbarima yi nsɛ wuo, ɛfiri sɛ Awurade yɛn Nyankopɔn din mu na ɔkasa kyerɛɛ yɛn. Na mmarima bi firi asase no so mpanimfoɔ mu sɔree. Na wɔka kyerɛɛ ɔman badwafoɔ no nyinaa sɛ, Mika a ofiri Moreset hyɛ nkɔm Yudahene Hesekia berɛ so. Na ɔka kyerɛɛ Yudaman nyinaa sɛ Asafo Awurade sie nie, obɛfuntum Sion sɛ afuo, na Yerusalem adane nkunkum aboɔ akurokuro, na efie no bepɔ no adane kwaeɛ mu sorɔnsorɔmmea. Kum na Yudahene Hesekia ne Yuda nyinaa kum no anaa? Ɛnyɛ Awurade na osuro no, na ɔkɔtɔ srɛ Awurade, na Awurade nso nuu ne ho bɔne a ɔka guu wɔn soɔ no ho. Na yɛn deɛ, yɛreyɛ bɔne kɛseɛ atia yɛn kra yi. Na ɔbarima bi nso wɔ hɔ a ɔbɛkaa adiyisɛm Awurade din mu. Semaia ba Uria a ofiri Kiriat Yearim. Na ɔhyɛɛ kuro yi ne asase yi ho nkɔm sɛ Yeremia deɛ no ara. Na ɔhene Yehoiakim ne ne nnɔmmarima nyinaa ne asafohene no nyinaa tee ne nsɛm no. Anka ɔhene rehwehwɛ no aku no. Na Uria tee, na osuroe, na odwane kɔɔ Misrim. Na ɔhene Yehoiakim somaa mmarima bi kɔɔ Misrim. Agbor ba Elnatan ne mmarima bi a wɔka ne ho, na wɔkɔɔ Misrim. Na wɔfaa Uria firi Misrim de no brɛɛ ɔhene Yehoiakim, na ɔde afenaa kum no. Na ɔtoo ne funu twenee nkurɔfoɔ ma ada so. Nso Safat ba Ahikam nsa na ɛda Yeremia ho, deɛ ɛbɛyɛ na wɔamfa no anhyɛ ɔman no nsa na wɔanku no. Yeremia ti 27. Yudahene Yehoiakim a ɔyɛ Yosia ba ahenni mfitiaseɛ na asɛm yi firi Awurade nkyɛn baa Yeremia hɔ sɛ Awurade ka kyerɛɛ me nie, yɛnkye homa ne konnua fa, na fa bɔ wo kɔn. Na fafa abɔfo a ɔbaa Yudahene Sedekia nkyɛn Yerusalem no so, ma ne Edom hene, ne Moab hene, ne Amonma hene, ne Tiro hene, ne Sidom hene. Na hyɛ wɔn, na wɔnkɔka nkyerɛ wɔn wuranom sɛ Asafo Awurade, Israel Nyankopɔn sie nie. Sɛ monkɔka nkyerɛ mo wuranom nie, me na mede me tumi kɛseɛ ne me basa a atene me yɔɔ asase, enipa ne mmoa wɔwɔ asase ani. Na mede me ma obiara sɛdeɛ ɛtene wɔ m'ani soɔ. Na afei mede nsase nyinaa mahyɛ makoa Nebukadnezar Babelhene no nsa. Na mede wura mu mmoa mpo mama no sɛ wɔnsom no. Na amanaman nyinaa bɛsom no, ne ne ba ne ne babaara kosi sɛ ɔno nso n'asase brɛ beduro. Na amanaman bebree ne ahemfo akɛseɛ ama no asom bie. Na ɔman ne ahenni a wɔnsom ɔno Babelhene Nebukadnezar, na wɔmfa wɔn kɔn hyɛ Babelhene konnua aseɛ no, afena ne ɛkɔm
ne ewuyade na mede bɛba abɛtwe ɔman no aso. Awurade asɛm nie. Akosi sɛ mɛdwerɛ wɔn ne nsɛm. Enti muntie mo adiifoɔ, ne mo nkɔnhyɛfoɔ, ne mo dayɛ ne mo akɔmfoɔ, ne mo ntafo ayifoɔ a ɔka kyerɛ mo sɛ, morensom Babel hene no, na nkɔntrɔ na wɔhyɛ mo, deɛ ɛbɛyɛ na wayi mo afiri mo asase so akɔ akyirikyiri, na masunsum mo na moayera. Na ɔman a ɛde ne kɔn hyɛ Babel konnua asie na ɛsom no no, mɛma no aka n'asase so. Awurade asɛm nie. Na wadɔ so atena so. Na mekasa mekyerɛ Yudahene Sedekia sɛdeɛ nsɛm yi nyinaa teɛ sɛ, momfa mo kɔn nhyɛ Babel konnua ase, na monsom no ne ne man, na moanya nkwa. Adɛn nti na wo ne wo man rebewu afena, ɛkɔm ne ewuyade ano, sɛdeɛ Awurade ka kyerɛ ɔman a ɛrensom Babel hene no. Na muntie adiifo a wɔse mo sɛ, morensom Babel hene no, ɛfiri sɛ nkɔntrɔ na wɔhyɛ mo. Na mensoma wɔn, Awurade asɛm nie. Na wɔn ara na wɔde me din hyɛ nkɔntrɔ, sɛdeɛ ɛbɛyɛ na masunsum mo na moayera, mo ne mo adiifo a wɔhyɛ mo nkɔm no. Na asɔfoɔ no ne ɔman yi nyinaa, meka mekyerɛ wɔn sɛ Awurade sie nie, muntie adiifo a wɔhyɛ mo nkɔm sɛ, hwɛ, ɛrenkyɛre koraa na wɔde Awurade fie nneɔma no bɛsan afiri Babel aba no nsɛm. Na nkɔntrɔ na wɔhyɛ mo. Muntie wɔn, monsom Babel hene na munya nkwa. Adɛn nti na kuro yi nane akurofo? Na sɛ wɔyɛ adiifoɔ, na sɛ Awurade asɛm wɔ wɔn hɔ a, ma wɔn koto nsrɛ Asafo Awurade, na nneɔma a aka Awurade fie ne Yudahene fie ne Yerusalem no ankɔ Babel. Na sei na Asafo Awurade ka no adum ne ɛpo ne nsugyeɛ naka ne nneɔma a aka kuro yi mu nkaeɛ no ho. Nneɔma a Babelhene Nebukadnezar tuu Yudahene Yekonia ɔyɛ Yehoakim ba ne Yuda ne Yerusalem mapɔnma firi Yerusalem kɔɔ Babel no wɔamfa nkorɔ no. Sɛ Asafo Awurade, Israel Nyankopɔn ka wɔ nneɔma a ɛka Awurade fie ne Yudahene fie ne Yerusalem ho nie. Wɔde bɛkɔ Babel, na ɛhɔ na ɛbɛtena kosi da a mɛba mabɛhwɛ wɔn. Awurade asɛm nie. Na mede wɔn asane aba ha. Yeremia ti aduonu nwɔtwe. Na afe no ara mu, Yudahene Sedekia ahenni mfitiase afe a ɛtɔ so 9 no bosome a ɛtɔ so 5 so, Asur ba odiifo Hanania ofiri Gibeon no ka kyerɛɛ me Awurade fie, asɔfoɔ ne ɔman no nyinaa anim sɛ Asafo Awurade, Israel Nyankopɔn sie nie, mabubu Babel hene konnua no. Ɛha mfinhyia 2 pɛ, mede Awurade fie nneɔma a Babel hene Nebukadnezar bɛfa firi ha yi de kɔɔ Babel no nyinaa bɛsane aba ha yi. Na Yuda hene Yekonia ɔyɛ Yehoakim ba ne Yuda atukɔfo a wɔkɔɔ Babel no nyinaa, mede wɔn bɛsane aba ha yi bio. Awurade asɛm nie. Na mebubu Babel hene konnua no. Na odiyifoɔ Yeremia ka kyerɛ odiyifoɔ Hanania, asɔfoɔ no ne ɔman a wogyinagyina Awurade fie no nyinaa anim. Na odiyifoɔ Yeremia kaa sɛ, Amen. Awurade nyɛ sa. Awurade ma wo nsɛm a worehyɛ nkɔm sɛ wɔde Awurade fie nneɔma ne atukɔfoɔ nyinaa bɛfiri Babel asan aba ɛha yi no mmrɛ mu. Nanso tie asɛm a mereka wo ne ɔman no nyinaa asom yie. Adiifo a wodii m'anim ne w'anim firi teteete no, wɔhyehyɛ nsase bebree ne ahenni akɛseɛ akodie ne bɔne ne owuyadeɛ ho nkɔm. Odiifo a ɔhyɛ asomdwoe ho nkɔm no, sɛ odiifo no asɛm nya ba mu a, ɛno na wohunu odiifo a Awurade somaa no nokorɛ mu. Ɛna odiyifoɔ Hanania yii konnua no firi odiyifoɔ Yeremia kɔn mu bubuu mu. Na Hanania kaa no ɔman no nyinaa anim sɛ Awurade sie nie, saa ara na mebubu Babel hene Nebukadnezar konnua no afiri amanaman nyinaa kɔn mu. Ɛha mfie 2 pɛ. Na Yeremia siim kɔɔ ne kwan. Na odiyifoɔ Hanania bubuu konnua no firi odiyifoɔ Yeremia kɔn mu no akyiri no, Awurade asɛm baa Yeremia nkyɛn sɛ, Kɔ na kɔka kyerɛ Hanania sɛ Awurade sie nie, dua konnua na wɔbubu mu, na yɔ dadeɛ konnua si anan mu. Na sɛ Asafo Awurade, Israel Nyankopɔn sie nie, dadeɛ konnua na mede mato amanaman nyinaa kɔn mu, sɛ wɔn som Babel hene Nebukadnezar, nso wɔbɛsom no, na mede wura mu mmoa mpo mama no. Na odiyifoɔ Yeremia ka kyerɛ odiyifoɔ Hanania sɛ, Hanania,
tie Awurade nsoma wo na wo na wama ɔman yi de wɔn ho ato atoro so ɛno nti sɛ Awurade sie nie hwɛ meretu afiri asase ani afi na wobɛwuo efiri sɛ waka atuateɛ tie Awurade. Na odiyifo Hanania wu afe no ara mu bosome a ɛtɔ so 9 no mu. Yeremia ti 29. Nso odiyifo Yeremia kyerɛ nsɛm yi hyɛ nwoma mu de firi Yerusalem mane atukɔfoɔ no mu mpanimfoɔ nkaeɛ ne asɔfoɔ ne adiyifo ne nkurɔfoɔ a Babelhene Nebukadnezar tuu wɔn firi Yerusalem kɔɔ Babel no nyinaa. Bra ɔhene Yekonia ne ɔhene Nina ne mpiafoɔ ne Yuda ne Yerusalem mapɔnma ne adwumfoɔ ne atomfoɔ firi Yerusalem kɔɛ no. Ɔde mane Safan ba Elasa ne Hilkia ba Gemaria Yudahene Sedekia soma wɔn ma wɔkɔɔ Babelhene Nebukadnezar nkyɛn Babel no. Ɛse sei na Asafo Awurade Israel Nyankopɔn ka kyerɛ atukɔfoɔ a mema wotu wɔn firi Yerusalem kɔɔ Babel no nyinaa. Munsisi adan na montena mu, na monyɛ nturo na muni mu aba. Monwareware yerenom, na monwowo mmabani ne mmammaa. Na monwareware yerenom ma mo mma, na momfa mo mmammaa mema ekununom aware. Na wɔnwowo mmabani ne mmammaa, na monnɔɔso ɛhɔnom na mo ansua. Na monhwehwɛ kura a mema wotu mo kɔɔ hɔ no yiedie. Na mommɔ Awurade mpaeɛ ma no, na ne yiedie mu na mubedi yie. Na sɛ Asafo Awurade Israel Nyankopɔn sie nie, momma mo adiyifoɔ a wɔwɔ mo mu no ne mo nkɔnhyɛfoɔ no nsisi mo, na muntie mo daeɛ a mososo no, na atoro mu na wɔde me din hyɛ mo nkɔm, mensoma wɔn Awurade asɛm nie. Na sɛ Awurade sie nie, mfinhyia 70 nya duru ma Babel a, mɛba mabɛhwɛ mo, na mama masɛmpa no aba mu ama mo, sɛ mede mo bɛsan aba ha yi. Na me deɛ, minim adwene ko a meredwene mo ho, Awurade asɛm nie. Asomdwe adwene na ɛnyɛ bɔne deɛ, sɛ merema mo awieyɛ pa ne anidasoɔ. Na mobɛfrɛ me, na akɔbɔ me mpaeɛ, na matie mo. Na mobɛhwehwɛ me ahu me, ɛfiri sɛ mode mo akoma nyinaa bɛhwehwɛ m'akyiri kwae. Na mɛma mo ahu me, Awurade asɛm nie. Na mede mo nnomum bɛsane aba, na maboa mo ano afiri amanaman a mapamo mo akɔ hɔ no nyinaa mu, Awurade asɛm nie. Na mede mo bɛsane aba deɛ mema wotu mo firi hɔ kɔɔɛ no. Esiane sɛ moka sɛ, Awurade ama adiyifoɔ so ama yɛn Babel nti, sei na Awurade ka no, ɔhene a ɔte Dawid adwa soɔ no ne ɔman a wɔte kuro yi mu, mo nuanom a wɔne mo amfiri ankɔtu kuro no mu no nyinaa ho. Sɛ Asafo Awurade sie nie, hwɛ, merema afena, ɛkɔm ne owuyade aba wɔn mu, na mama wadane sɛ mmorɔdoma porɔeɛ a yɛ a ɛnyɛ nti ontumi nie. Na mede afena, ɛkɔm ne owuyade ebeti wɔn, na mama wadwane wɔn ho asase so ahenni nyinaa mu. Na wadane nnome ne ahodwirideɛ ne fɛdie ne ahohoradeɛ amanaman a mapam wɔn akɔ hɔ no mu, ɛfiri sɛ wɔantie me nsɛm, Awurade asɛm nie. Sɛ mesomaa me nkoa adiyifoɔ ma a wɔbaa wɔn nkyɛn, metua ahema mesomaa wɔn, nso mo antie, Awurade asɛm nie. Enti muntie Awurade asɛm, mo atukɔfoɔ a mama mo afiri Yerusalem akɔ Babel no nyinaa. Sei na Asafo Awurade Israel Nyankopɔn ka no Kolaia ba Ahab ne Maasia ba Sedekia a wɔde me din hyɛ mo nkɔntorɔ no ho. Hwɛ, mede wɔn merehyɛ Babelhene Nebukadnezar nsa, na wɔku wɔn mo anim, na wɔmfa wɔn nyɛ nnome. Yuda atukɔfoɔ a wɔwɔ Babel no nyinaa anum sɛ, Awurade nya wo sɛ Sedekia ne Ahab a Babelhene de ogya hyee wɔn no. Esiane sɛ wɔadi nkwaseasɛm Israel, na wɔafefa wɔn mfɛfoɔ yerenom, na wɔaka me din mu atorosɛm a menhyɛɛ wɔn. Na me na menim, na me ne danseni, Awurade asɛm nie. Na ka kyerɛ Nehelamni Semaia sɛ Asafo Awurade Israel Nyankopɔn sie nie. Esiane sɛ wara wo din mu, wode nwoma ama ne ɔman a wɔwɔ Yerusalem nyinaa, ne Maasia ba ɔsɔfoɔ Sefania, ne asɔfoɔ no nyinaa sɛ, Awurade ahyɛ wo sɔfoɔ asi ɔsɔfoɔ Yehoiada anan mu, sɛ ahwɛfoɔ nhwɛ Awurade fie ntia obiara a wabɔ dam na ɔhyɛ nkɔm, na watu no dua mu ne ɛdan mu nti. Afei, ade nti na wantwi Anatot ne Yeremia a ɔhyɛ mo nkɔm no anim. Ɛfiri sɛ, wasoma ama waba yɛn nkyɛn Babel sɛ, ɛbɛkyɛ, monsisi adan tena mu,
na monyo nturo ni mu aba. Na ɔsɔfoɔ Sefania kenkan nwoma yi odiyifoɔ Yeremia asomu. Na Awurade asɛm baa Yeremia nkyɛn sɛ, Somama ɔnkɔsi atukɔfoɔ no nyinaa sɛ, sei na Awurade ka no Nehelamni Semaia ho. Esiane sɛ Semaia ahyɛ mo nkɔm, na mansoma no, na wama mo de mo ho ato atorɔ so nti, sɛ Awurade sie nie. Hwɛ, merebɛma bɛtwe Nehelamni Semaia ne n'asefo aso. Ɔrennya ɔbarima a ɔbɛtena ɔman yi mu, na ɔrenhunu papa a merebɛyɛ me man no. Awurade asɛm nie. Ɛfiri sɛ, waka atuateɛ atia Awurade. Yeremia ti 30. Asɛm a ɛfiri Awurade nkyɛn baa Yeremia nkyɛn no se, sɛ Awurade, Israel Nyankopɔn sie nie. Twerɛ nsɛm a maka akyerɛ wo yi hyɛ nwoma mu fa. Na hwɛ, nna bi reba, Awurade asɛm nie. Sɛ mede me man Israel ne Yuda nomum bɛsane aba, Awurade na ɔseɛ. Na mama wasane aba asase a mede me maa wɔn agyanom no so, na wabedi so. Na yeinom ne nsɛm a Awurade kaa no Israel ne Yuda ho no. Na sei na Awurade sie, yɛate ahopopoɔ ne, ehu aba, na asomdwie ni hɔ. Mummisae, na monhwɛ, sɛ ɔbarima bɛko awo anaa. Adɛn nti na mehunu mmarima nyinaa nsa sɛ esisi wɔn asene, sɛ ɔba a ɔrewo deɛ, na animu nyinaa ayɛ fitaa yi. Buee, ɛda no so a ebi renyɛ sɛ ɛno, na ɛyɛ ahohiahia berɛ ma Yakob, nanso wobɛfiri emu hɔ ara agye no nkwa. Na ɛda no, Asafo Awurade asɛm nie. Mɛbubu ne konnua afiri wo kɔn mu, na matete wo nkyehoma. Na ananafoɔ renni no nya bio, na wɔbɛsom Awurade, wɔn Nyankopɔn, ne wɔn hene Dawid a mɛma no so mama wɔn no. Enti, nsuro, makoa Yakob, Awurade asɛm nie. Na mma wakoma ntu, Israel, na hwɛ, meregye wo afiri akyirikyiri, na magye w'asefoɔ afiri wɔn nnommumfa asase so. Na Yakob bɛsane aba abɛhome atena ase dwoodwoo a obiara renyi no ho. Na midi w'akyiri sɛ mɛgye wo nkwa, Awurade asɛm nie. Na mɛma amanaman a mabɔ wo apete hɔ no nyinaa awie sa. Nso wo deɛ, merema wo nwie sa. Na mɛtwe w'aso atenetene so. Na bem deɛ, merema wo ni. Na sɛ Awurade sie nie, wo kuro aporɔ, wo pira ni asayɛ. Obiara ni hɔ a odi ma wo a ɔbɛtoto wo. Nnuro ne ntaresoɔ ni hɔ ma wo. W'adɔfo nyinaa werɛ afiriw, wɔmmisa w'akyiri kwan. Na ɔtamfo pira na mapira wo. Otirimɔdenfoɔ asotwe na mede atwe wo. Wɔmomuyɔ dodoɔ so, ɛnam sɛ wo bɔne mu yɛ den nti. Adɛn na woteam wo kuro ho sɛ wo yea ni asayɛ? Wɔmomuyɔ dodoɔ, wo bɔne a emu yɛ den nti na mayɛ wo sɛ yie yi. Ɛno nti wɔn a wɔtete wo mu nyinaa, wɔbɛte wɔn mu. Na wɔn a wohiahia wo ho nyinaa, wɔn nyinaa bɛkɔ nnommum mu. Na wɔn a wotwa wo dwo no, wobɛtwa wɔn dwo. Na wɔn a wɔfom wo fa nyinaa, mɛma wɔafom wɔn afa. Na mɛkyekyere wo kuro, na masa w'apira kuro, Awurade asɛm nie. Ɛfiri sɛ wɔfrɛ wo, deɛ wapam no, Sion a obiara mmisa n'akyiri kwan. Sɛ Awurade sie nie, hwɛ, mede Yakob ntomadan mu nnommum resane aba, na meyam ahyehye me ne tenabea ho. Na wɔbɛkyekyere kuro no ne dabrɛ, na aban afɛɛfɛ nso besi deɛ ɛsɛ. Na aseda ne agofoɔ ne bɛfiri mu, na mɛma wɔadɔɔso, na wɔrensua. Na mɛhyɛ wɔn animonyam, na wɔrenyɛ ketewa. Na ne mma bɛyɛ sɛ akane no, na n'asafo no agyina m'anim pintin. Na mɛba mabɛtwe wɔn a wɔha no nyinaa so. Na wɔn hene bɛfiri wɔn ara wɔn mu, na wɔn sodifoɔ nso afiri wɔn mu. Na mɛma no atwe apini, na ɔbɛbɛn me. Na hwan ne deɛ obesi ne bo sɛ ɔbɛbɛn me? Awurade asɛm nie. Na ɔbɛdane me ɔman, na me nso mayɛ wɔn Onyankopɔn. Hwɛ, Awurade ahum ne abufuhyeɛ retu, ahum a edi kyinhyia besi abɔnefoɔ atifi. Awurade abufuhyehyɛ rensane, gye sɛ ayɔ n'akoma mu nsusuiɛ ama no atim ansa. Na a edi akyire no mu na mobɛte yei aseɛ. Yeremia ti 31. Ɛberɛ no mu na mɛyɛ Israel mmusua nyinaa Onyankopɔn. Awurade asɛm nie. Na wɔn nso ayɛ me ɔman. Sɛ Awurade sie nie,
Wɔman a wɔfiri mu afiri afena no anya adom esere so. Merekɔma Israel ahome. Awurade ama mahu no akyirikyiri. Na daa dɔ na mede madɔ wo. Enti na matwe wo adɔyɛ so. Mesi wo bio na wasi hɔ. Israel baabunu, wobɛhyehyɛ wo mpintin bio. Na wafiradi agofo asɛm. Wobɛtɛ bobe nturo Samaria mepɔ so bio. Atɛfoɔ bɛtɛ na wobɛdi so aba nso. Na ɛda bi wɔ hɔ a awɛmfoɔ bɛteam Efraim bepɔ so sɛ, monsɔre ma yɛmforo nkɔ Sion. Awurade yɛn Nyankopɔn nkyɛn. Na sɛ Awurade sie nie. Monto Yakob ho ahurusie dwom. Mommɔ ose ma amanaman tiri no. Momma wɔn te, munyi ayɛ na monka sɛ, Awurade, gye wo man, Israel nkaeɛ no nkwa. Hwɛ, mede wɔn mefiri atifi fam asase so mereba, na makɔboa wɔn ano afiri asase ano tɔn. Wɔn mu anifirafoɔ ne mpakye, apemfoɔ ne mmaatan nyinaa wɔ mu bi. Asafo yuu na ɔbɛsan aba, wɔde esum ne nkotosrɛ bɛba, na megya wɔn de wɔn akɔ asutene ho. Ɔkwan tea a ɔrensu nti wɔ soɔ, na mayɛ Israel agya, na Efraim ne mabakan. Muntie Awurade asɛm, amanaman, na monka no akyirikyiri nsua no aman so sɛ, deɛ ɔbɔɔ Israel peteeɛ no reboa wɔn ano. Na wahwɛ wɔn sɛdeɛ odwanhwɛfoɔ hwɛ no kuo. Na Awurade agye Yakob, na wapono no afiri deɛ ɔyɛ den sene no nsam. Na wɔbɛba abɛto ahurusie dwom Sion sorɔnsorɔnbea ho, na wɔn ani aka Awurade nnepa ho. Aduane ne nsa ne ngo ne nnwammaa ne anantwie ho. Na wɔn kra ayɛ sɛ turo a anya nsuo pii, na wɔrenkɔ so ntɔ piti bio. Ɛno na mmammaa ani bɛgye asɛm, na mmeranteɛ ne nkwakoraa abom anya anigyeɛ. Na mɛdane wɔn aboobodie ahosan, na makyekyere wɔn werɛ, na mama wɔn ani agye afiri wɔn awerɛhoɔ mu. Na mɛma sradeɛ amee asɔfoɔ no kra, na meman adi me nnepa ameemee, Awurade asɛm nie. Sɛ Awurade sie nie, wɔte ne bi Rama, agyaadwotwa ne esu yaaya. Rahel resu ne mma, na ɔmpene ne mma ho awerɛkyekyerɛ efiri sɛ wonni hɔ. Sɛ Awurade sie nie. Si wo nua no, na wɔansu, ne w'ani nso, na ampore nisuo, na wɔdwuma so akatua wɔ hɔ. Awurade asɛm nie. Na ɔbɛsane afiri ɔtamfo asase no so, na anidasoɔ wɔ hɔ ma wɔwieyɛ. Awurade asɛm nie. Na mma bɛsane aba wɔn ahyeɛ so. Tie na mate mmom, sɛ Efraim redi abobo sɛ, watwe m'aso, na m'aso atwe nso. Sɛ nantwie ba a wɔnkyerɛkyerɛ no, dane me, na madane aba, na wo, Awurade, ne me Nyankopɔn. Na me nsa ne akyirɛ yi menu me ho, na mɛnya mahunu me ho yi, mebɔ me serɛ so, m'ani awu, na m'aso pa mpo, ɛfiri sɛ meso me mmeranteberɛ mu ahohora. Efraim yɛ me ɔdɔba, anaa botɔyɛmba, sɛ dodoɔ ara a mekasa mekyerɛ no yi, nka yi ara na meda so mekae no. Ɛno nti na me nso no mu twitwa me, ɔno ho hyehyeɛ na me yam hyehye me mema no. Awurade asɛm nie. Sisi aboa hyɛ ɔkwan no nso fa, sisi kwankyerɛ adum fa, fa wakoma si ɔtempɔn, ɔkwan a wofaa soɔ no so. Sane bra, Israel baabunu, sane bra wo nkuro yi mu. Wobɛwɔ ntwɛtwɛdɛ akosi dabɛn. Ɔbabaa akyirisanefoɔ, na Awurade abɔ ade foforɔ asase so. Ɔbaa bɛbɔ ɔbarima ho ban. Sɛ Asafo Awurade Israel Nyankopɔn sie nie. Menya me de wɔn nomum mesane ba a, ɔbɛda so aka asɛm yi Yuda asase so ne ne nkuro mu sɛ, Awurade ahyira wo, tenenee tenabea, bepɔ kronkron, na Yuda ne ne nkuro nyinaa bɛbom atene mu. Akuafoɔ ne wɔn a wɔne mmoa di atutena, na mema ɔkra a atɔ bra nso atete no, na mama akra a atɔ piti nyinaa amen. Yei so na menyaneeɛ, na mehwɛe, na me nna no tee me de. Hwɛ, nya bi reba. Awurade asɛm nie. Sɛ medua Israel fie, ne Yuda fie ma m'anipa ase ne mo ase akyene, na sɛdeɛ m'ani saa wɔn sɛ metutu, na mabubu, na madwiri, na masɛe, na mayɛ bɔne no, saa ara na m'ani bɛku wɔn ho sɛ mesi na madua. Awurade asɛm nie. Nna no mu no wɔrenka bio sɛ, agyanom adi abuntwerɛ, na mmasen afem.
na mmom obiara ɔno ara na mumuyo nti na obewuo. Onipa biara a ɔtware abunu no na ne se bɛfem. Hwɛ, nne bi reba. Awurade asɛm nie. Sɛ me ne Israel fie ne Yuda fie bɛpam apam foforo. Ɛnte sɛ apam a me ne wɔn agyanom pam da a mesusɔɔ wɔn nsa, meyii wɔn firi Misrim asase so a wɔn deɛ, obubuu m'apam, bere a meyɛ wɔn kunu no. Awurade asɛm nie. Na yɛn ni apam a na no akyi me ne Israel fie bɛpam no. Awurade asɛm nie. Mede me mmara bɛhyɛ wɔn yam, na matrɛ no wɔn akoma mu, na mayɛ wɔn Onyankopɔn, na wɔn nso ayɛ me ɔman. Na obiara renkyerɛ ne yɔnko, na obiara nso renkyerɛ ne nua bio sɛ, hu Awurade. Na wɔn nyinaa bɛhu me afiri wɔn mu akumaa so, akosi wɔn mu ɔkɛseɛ so. Awurade asɛm nie. Na mede wɔn amumuyɛ bɛfiri, na wɔn bɔne nso, merenkae bio. Sei na Awurade a ɔma owia hran awia, na ɔhyɛ ɔsrane ne nsoroma ma no hran anadwo, na onu ɛpo mu ma n'asorɔkye huru a ne din de Asafo Awurade no seɛ. Sɛ ahyɛde ahodoɔ yi sini firi m'ani so a, Awurade asɛm nie. ɛno ansa na Israel asefoɔ yi nso begyae ɔman yɛ m'anim daa nyinaa. Sɛ Awurade sie nie, sɛ wotumi susu soro atifi, na wotumi bɔre asase nyina so ohunu wɔ fam a, ɛno ansa na me nso mɛpo Israel asefoɔ nyinaa. Deɛ wayɛ no nyinaa nti, Awurade asɛm nie. Hwɛ, nna bi reba, Awurade asɛm nie. Sɛ wɔbɛkyekyere kuro no ama Awurade, afiri Hanan alabantentene ho akosi ntwiaso pon kɛseɛ soɔ, na susu homa no bɛfiri hɔ ara afa ne ntentensoɔ afiradi akoduru Gareb kokoɔ so, na adane akɔgoa. Na afunu ne nso bɔnhwa no nyinaa ne nsaasewa a ekoduru asuo Kidron ho nyinaa kosi apɔnkɔ pon kɛseɛ ntwea so apuoɛ no bɛyɛ kronkron ama Awurade. Wɔrentutu na wɔrennwiri da biara da bio. Yeremia ti 32. Asɛm a efiri Awurade nkyɛn baa Yeremia nkyɛn Yudahene Sedekia afe a ɛtɔ so 10 a ɛne Nebukadreza afe a ɛtɔ so 18 no so nie. Ɛno mu na Babilhene dɔm aka Yerusalem ahyɛ mu. Na odiyifoɔ Yeremia dadua mu. Yuda ahemfie awɛmfoɔ abɛnwa mu. Na Yudahene Sedekia ato ne dua mu wɔ hɔ sɛ, Adɛn nti na wohyɛ nkɔm sɛ, sei na Awurade sie, hwɛ, mede kuro yi merehyɛ Babilhene nsa, na wafa. Na Yudahene Sedekia rennya kwan mfiri Kaldeafoɔ nsa, na hyɛ na wɔde no bɛhyɛ Babilhene nsa. Na ɔne no de ano ne ano akasa, na ɔde n'ani ahunu n'ani, na ɔde Sedekia bɛkɔ Babel, na ɛhɔ na ɔbɛtena kosi sɛ mɛba abɛhwɛ no. Awurade asɛm nie, sɛ mo ne Kaldeafoɔ ko a, ɛrensi mu yie. Na Yeremia kaa sɛ, Awurade asɛm baa me nkyɛn sɛ, hwɛ, w'agya nua Salum ba Hanamel bɛba wo nkyɛn sɛ, tɔmafuo a ɛwɔ Anatot no, na wo na ɛgyeɛ fata wo sɛ wobɛtɔ. Ɛna m'agya nua ba Hanamel baa me nkyɛn awɛmfo abannwa no mu. Sɛ Awurade asɛm no kaeɛ no, bɛka kyerɛɛ me sɛ, tɔmafuo a ɛwɔ Anatot, Benyamin asase soɔ no, na wo na adeɛ no die ne ne gyeɛ wɔ woɔ. Tɔfa, ɛna mehunu sɛ ɛyɛ Awurade asɛm. Na metɔ afuo no m'agya nua ba Hanamel a ɔwɔ Anatot no nkyɛn, na mekarii dwetɛ no. Dwetɛ nnwetɛbena 17 me maa no. Na metwerɛ hyɛ nwoma mu, na mesɔ ano. Na mefrɛ adansefoɔ, na mede nsania karii dwetɛ no. Na mede ɔtɔ nwoma a wasɔ ano no, deɛ wadi ano na wahyehyɛ no ne deɛ ano da hɔ no. Na mede ɔtɔ nwoma no maa Maasia ba Neria ba Baruk, m'agya nua Hanamel, ne adansefoɔ a wɔde wɔn nsa hyɛɛ ɔtɔ nwoma no aseɛ no, ne Yudafoɔ a wɔtete awɛmfoɔ abannwa mu hɔ no nyinaa anim. Na wɔn anim mehyɛɛ Baruk sɛ Asafo Awurade, Israel Nyankopɔn sie nie, fa nwoma yi, ɔtɔ nwoma a wasɔ ano yi ne nwoma a ano da hɔ yi, na fa hyɛ kukuo bi mu na akyɛre na bebree. Na sɛ Asafo Awurade, Israel Nyankopɔn sie nie, wɔbɛtɔ adan ne mfuo ne nturo asase yi so bio. Na mede ɔtɔ nwoma no maa Neria ba Baruk no, mebɔ Awurade mpaeɛ sɛ, Ao, Awurade Nyankopɔn, hwɛ, wo na wode wo tumi kɛseɛ ne wo basa a atene ayɔ ɔsoro ne asase. Biribiara nyɛ wo nwanwa. Woyɛ nnipa mpempem adɔyɛ, na wotua agyanom amumuyɔ so ka gu wɔn mma a wodi wɔn akyire kukum.
wo Onyankopɔn kɛseɛ ne otumfo a Asafo Awurade ne ne din no. Wo a woso agyinatuo mu na wade yɔdɔɔso. Wo a w'ani bu ehwɛ nnipa mma akwan nyinaa. Sɛ wobɛma obiara sɛdeɛ n'akwan ne ne nneyɛe abateɛ no. Wo a woyɛ nsɛnkyerɛnneɛ ne anwanwadeɛ Misraim asase so de besii nnɛ dɛ ne Israel ne nnipa nyinaa mu, na wode gyee din sɛdeɛ ɛteɛ nnɛ yi. Na wode nsɛnkyerɛnneɛ ne anwanwadeɛ ne nsa a ɛyɛ den ne basa a atene ne ahudeɛ kɛseɛ yi wo man Israel firi Misraim asase so. Na womaa wɔn asase yi a wokaa ho ntam kyerɛ wɔn agyanom sɛ wode bɛma wɔn, asase a ɛsene nufusuo ne ɛwoɔ no. Na woba bedii soɔ no, wɔantie wo, na wɔanni wo mmara so. Deɛ wohyɛɛ wɔn sɛ wɔnyɔ no nyinaa wɔanyɔ. Enti na wama bɔne yi nyinaa abɛto wɔn yi. Hwɛ, epie no reduru kuro no ho sɛ wɔrebɛgyeɛ. Na wɔde kuro no bɛhyɛ Kaldeafoɔ a wɔne no reko no nsa. Afena ne ɛkɔm ne owuyade ano. Na nsɛm a wokaeɛ no aba mu, na hwɛ, wuhunu. Na wo, Awurade Nyankopɔn ara, woka kyerɛ me sɛ, fa dwetɛ tɔ afuo no, na hyɛ ho adansefoɔ. Nso kuro no na wɔde rehyɛ Kaldeafoɔ nsa yi. Ɛna Awurade asɛm baa Yeremia nkyɛn sɛ, hwɛ, me Awurade ne ɔhonam nyinaa Nyankopɔn. Biribiara bɛyɛ me nwanwa anaa? Enti sɛ Awurade sie nie, hwɛ, mede kuro yi merehyɛ Kaldeafoɔ nsa, ne Babelhene Nebukadnessar nsa sɛ ɔmfa. Na Kaldeafoɔ a wɔne kuro yi reko no bɛba abɛto kuro yi mu gya. Na wɔahye ɛno ne adan a wɔahye atifi aduhwam ama Baal, na wɔahwie ahwiesa ama anyame foforo, sɛ wɔde rehuru meboɔ no. Na Israelfoɔ ne Yudafoɔ de m'anim bɔne yara nko firi wɔn mmerantebere mu. Na ohuro nko ara na Israelfoɔ de wɔn nsa ano adwuma huru meboɔ. Awurade asɛm nie. Na abufuo ne abufuhyia nko na kuro yi ahyɛ me, firi daa a wɔkyekyeree yɛde abɛduru nnɛ da yi, sɛ menyi no mfiri m'anim, Israelfoɔ ne Yudafoɔ bɔne a wɔyɛɛ no, sɛ wɔde rehuru meboɔ no nyinaa nti. Wɔn ne wɔn ahemfo, wɔn mmapɔmma, wɔn asɔfoɔ ne wɔn adiifoɔ ne Yuda mmarima ne Yerusalemfoɔ. Na wɔdanedane wɔn ati kɔkyerɛɛ me, na ɛnyɛ wɔn anim. Na wɔkyerɛkyerɛ wɔn, tua nhema kyerɛkyerɛ wɔn, na wɔn deɛ wɔantie sɛ wɔbɛgye nkyerɛkyerɛ. Na wosisii wɔn akyiwadeɛ, efie a wɔde me din atoɔ no mu de gu ho fi. Na wosisii Baal sorɔnsorɔmmea a ɛwɔ Henom babɔnhwa mu no, sɛ wɔremma wɔn mmabani ne wɔn mmammaa afa ogya mu ama Molek. Nso menhyɛɛ wɔn ha, ɛmaa m'akoma mu da sɛ wɔnyɔ saa akyiwadeɛ yi ma Yuda nyɛ bɔne. Na afei, saa nti, sei na Awurade Israel Nyankopɔn ka no kuro yi a mose afena ne ɛkɔm ne owuyadeɛ nti, ɔde ahyɛ Babelhene nsa no ho. Hwɛ, meara mɛboa wɔn ano afiri nsase a m'abufuw ne m'abufuhyeɛ ne anibere kɛseɛ mu sunsum wɔn kɔɔ hɔ no nyinaa so. Na mede wɔn asane aba ha bio, na mama wɔatena ase dwoodwoo, na wɔayɛ me ɔman, na me nso mayɛ wɔn Onyankopɔn. Na mɛma wɔn akoma korɔ ne ɔkwan korɔ, na wɔsuro me daa nyinaa. Na asi wɔn ne wɔn mma a obedi wɔn akyiri no yie, na me ne wɔn bɛpam daa pam. Na merensane mfiri wɔn akyiri sɛ merenyɛ wɔn yie bio. Na mede me suro bɛhyɛ wɔn akoma mu, na wɔamfiri me nkyɛn. Na me ho bɛsane me wɔn ho sɛ mɛyɛ wɔn yie, na mede wɔn mɛdua asase yi so nokura mu, makoma nyinaa mu ne me kra nyinaa mu. Na sɛ Awurade sie nie, sɛdeɛ me bɔne kɛseɛ yi nyinaa aba ɔman yi soɔ no, saa ara na mede yie a mereka no wɔn ho no nyinaa bɛba wɔn soɔ. Na wɔbɛtɔ mfuo, asase yi a moka sɛ ayɛ amanfo a onipa ne aboa nni mu bio a wɔde ahyɛ Kaldeafoɔ nsa no so. Wɔde sika bɛtotɔ mfuo, na wɔatwerɛ agu nwoma mu asosɔ ano ahyehyɛ ho adansefoɔ. Benyamin asase so ne Yerusalem ho ne Yuda nkuromu ne mmepɔ so nkuromu ne mmepɔ ase nkuromu ne anafoɔ fam nkuromu. Na mede wɔn nnomum bɛsane aba, Awurade asɛm nie. Yeremia ti 33. Na Awurade asɛm baa Yeremia nkyɛn tia mfiri no. Bra na ɔda so da dwuam awɛmfoɔ abanwam hɔ sɛ, sei na Awurade a ɔyɔ adeɛ yi, Awurade a osiesie ma ne si hɔ no a Awurade ne ne din no seɛ. Frɛ me, na mɛgye wo so, na maka wo nsɛm akɛseɛ ne nneɛma a ɛho nti a wonhunuiɛ. Na sei na Awurade Israel Nyankopɔn no ka no kuro yi mu adan ne Yuda ahemfo adan a
epie ne afena nti oburuye no ho. Wɔreba abɛne Kaldeafo ako, na wɔde nipa a mikum wɔn mabufuo ne mabufuhyie mu na wɔn bɔne nyinaa nti mede m'anim ahunta ɔman yi no afunu abɛhyehyɛ hɔ amaama. Hwɛ, miara me de adeɛ ne nnuro bɛkyekyere ne kuro so, na masa wɔn yadeɛ, na metue asomdwie ne nokoro a ɛboro soɔ ama wɔn, na mede Yuda nomum ne Israel nomum bɛsan aba bio, na mede wɔn asi hɔ sɛ akane no, na mɛte wɔn ho afiri wɔn amumuyɔ a wɔde ayɛ me bɔne no nyinaa mu, na mede wɔn amumuyɔ a wɔde ayɛ me bɔne na wɔde afom me no nyinaa mafiri wɔn. Na kuro yi bɛdane me ahosane din, ayɛyie ne animuonyam, asase so amanaman a wɔbɛte yie a mereyɛ wɔn no nyinaa mu, na wɔn akoma betu, na wɔn ho apopo, papa nyinaa ne asomdwoedie nyinaa mɛyɛ mama no ho. Sɛ Awurade sie nie, ɛha yi a moka sɛ asɛe a onipa ne aboa ni hɔ bio, Yuda nkuro mu ne Yerusalem mmorɔno a ɛdeda mpan a onipa ne okuroni ne aboa biara nni soɔ no so, na wɔbɛte ahosane ne anigyeɛ ne ayefokunu ne ayeforo ne wɔn a wɔka sɛ monkamfo Asafo Awurade, na Awurade yɛ, na n'adɔyɛ wɔ hɔ daa. No ne wɔn a wɔde aseda ba Awurade fie no ne bio, na mede asase no nnomum bɛsane aba sɛ akane no, Awurade na ɔseɛ. Sɛ Asafo Awurade sie nie, ɛha yi a asɛe a onipa ne aboa ni mu no ne ɛso nkuro nyinaa mu, na ɛbɛdane nwanhwɛfo a wɔma wɔn nwan butubutu hɔ no adidibea bio. Mmepɔ so nkuro, mmepɔ ase nkuro ne anafoɔ fam nkuro mu, ne Benyamin asase so, ne Yerusalem ho, ne Yuda nkuro mu, na nwan bɛfa ɔkamfoɔ nsase atwa mu bio, Awurade na ɔseɛ. Hwɛ, nna bi reba, Awurade asɛm nie, sɛ mɛma asɛmpa a mekaa no Israel fie ne Yuda fie ho no abam. Nna no mu ne bere no mu na mɛma tenenee ban afefa ama David, na wɔbu atɛntenenee ne adetenenee asase so. Nna no mu na wɔbɛgye Yuda, na Yerusalem atena ase dwoodwoo. Na deɛ wɔde bɛfrɛ no nie, Awurade yɛn tenenee. Na sɛ Awurade sie nie, ɔbarima a ɔbɛtena Israel fie adwa so remmɔ David da. Na asɔfoɔ, Lewifoɔ no nso, ɔbarima a ɔbɛbɔ ɔhyeɛ afɔdeɛ, na wahye aduane ayɛyɛdeɛ na wabɔ okum afɔdeɛ nna nyinaa remmɔ wɔn m'anim. Na Awurade asɛm baa Yeremia nkyɛn sɛ Awurade sie nie, sɛ mubɛtumi abubu m'awia apam ne m'anadwo apam no, na awia ne anadwo amma ne brɛ mu a, ɛno ansa na wobɛbubu me ne m'akoa David apam nso. Na wɔanya ɔba a ɔbɛtena n'adwa so adi hene ne me ne Lewifoɔ, asɔfo a wɔyɛ m'asomfo no deɛ no nso. Sɛdeɛ wɔntumi nkan ɔsoro asafo, na wɔntumi nsusu mpoano anwea no, saa ara na mɛma m'akoa David asefoɔ ne Lewifoɔ a wɔyɛ m'asomfo no adɔre. Na Awurade asɛm baa Yeremia nkyɛn Wonhunu deɛ wɔman yi reka sɛ, musua mmienu a Awurade yiiɛ no, wapo wɔn no anaa? Na wobu me man animtia, sɛ wɔnyɛ wɔn ani so wɔ man bio. Sɛ Awurade sie nie, sɛ manhyɛ me ne awia ne anadwo apam ne ɔsoro ne asase ahyɛdeɛ no a, ɛno ansa na mɛpo Yakob asefoɔ ne m'akoa David nso, na mamfa n'asefoɔ mu nnipa a wobesi Abraham ne Isak ne Yakob asefoɔ soɔ, na mede wɔn nnomum bɛsane aba, na mahu wɔn mmɔbɔ. Yeremia ti 34. Asɛm a efiri Awurade hɔ baa Yeremia nkyɛn, bere a Babelhene Nebukadreza ne ne dɔm nyinaa, ne asase a ɛwɔ ne tumi aseɛ no so ahenni nyinaa, ne aman no nyinaa abareba ne Yerusalem ne ne nkuro nyinaa akono sɛ Awurade, Israel Nyankopɔn sie nie, kɔ na ɛne Yuda hene Sedekia nkɔkasa, na ka kyerɛ no sɛ Awurade sie nie, hwɛ, mede kuro yi merehyɛ Babelhene nsa, na ɔde ogya ahye, na wo ara nso woremfiri ne nsa mfi, na kyerɛ na wɔbɛkye wo de wo ahyɛ ne nsa, na wode w'ani behunu Babelhene ani, na n'ano ne wo akasa, na wakɔ Babel. Nanso tie Awurade asɛm, Yuda hene Sedekia, sɛ Awurade ka no wo ho nie, worengu afena no, asomdwoe mu na wobɛwuo. Na sɛdeɛ wɔhyehyee adeɛ ma w'agyanom, akane ahemfo a wodii w'anim no, saa ara na ɔbɛhye ama wo, na watue wo susu sɛ, Ao owura, na asɛm yi, me na maka, Awurade asɛm nie. Ɛna odiyifoɔ Yeremia kaa nsɛm nyinaa kyerɛɛ Yuda hene Sedekia Yerusalem.
nso na Babelhene dɔm ne Yerusalem ne Yuda nkura Aka ene Lakis ne Asika no nyinaa reko. Na ɛnonom ne nkura ɛyɛ den aka Yuda nkuro mu. Asɛm a edi so yi firi Awurade nkyɛn baa Yeremia nkyɛn no. Na ɔhene Sedekia ne ɔman a ɛwɔ Yerusalem no nyinaa apam sɛ wɔmpae ahofadie ma wɔn, sɛ wɔma obiara akoa ne obiara afena a wɔyɛ Hebrifoɔ mfa wɔn ho ni. Na obiara ɛnni ne nua a ɔyɛ Yudani nya. Na mapɔma no ne ɔman a wɔkɔɔ apam no mu sɛ wɔn mu biara bɛma n'akoa ne n'afena afa wɔn ho adie, na obiara ɛnni wɔn nya bio no nyinaa tiei. Wotiei na wogyeegyaa wɔn. Na ɛno akyi ne wɔsanee. Na wɔmaa wɔn koa ne wɔn mfena a wogyaa wɔn ma a wɔfaa wɔn ho diiɛ no sane bae. Na wɔhyɛɛ wɔn so sɛ wɔnyɛ nkoa ne mfena. Ɛna Awurade asɛm firi Awurade nkyɛn baa Yeremia nkyɛn sɛ, sɛ Awurade Israel Nyankopɔn sie nie, me ne mo agyanom pam da a miyi wɔn firi Misrim asase so nkoafie mu no sɛ, mfie 7 awieɛ no, mu biara nyae ne nua Hebrini a watɔn no ama wo no. Na sɛ wɔsom wo mfie 6 a, gyae no ma no mfiri wɔn nkyɛn fa ne ho nkodi. Na mo agyanom antie me, na wɔammerɛ wɔn aso ase. Na mo deɛ, nansɛn mo danee, na moyɛ deɛ ɛtene wɔ m'ani so. Sɛ mopae ahofadi a obiara bɛma ne yɔnko kwan. Na mopam m'anim efie a wɔde me din atoo ne mu. Na mo asane akɔgu me din ho fi. Na mo nyinaa mema mo nkoa ne mo mfena a mugyaa wɔn kwan ma wɔfaa wɔn ho kodii sɛ wɔn kra pɛ no sane bae. Na mohyɛɛ wɔn so sɛ wɔnyɛ mo nkoa ne mfena. Sɛ nti sɛ Awurade sie nie, mo deɛ muntie me, sɛ mobɛpae ahofadi a obiara bɛma ne nua ne ne yɔnko kwan. Hwɛ, me nso merepae ahofadi ama mo, Awurade asɛm nie. Mede mo mama afena ne owuyadeɛ ne ɛkɔm, na mama asase so ahenni nyinaa adwan mo ho. Na mmarima a wato mapam, na wɔama apam a wɔpam m'anim no nsɛm no antim no, mɛyɛ wɔn sɛ nantwie ba a wɔpaee mu 2 na wɔfaa n'afaafa no ntɛm no. Yuda mapɔnma ne Yerusalem mapɔnma, ntuafoɔ ne asɔfoɔ no, ne asase no so nkurɔfoɔ a wɔfaa nantwie ba no afaafa no ntɛm no nyinaa. Na mede wɔn bɛhyɛ wɔn atamfo nsa ne wɔn a wɔrehwehwɛ wɔn akum wɔn no nsa. Na wɔn afunu ayeyɛ aduane ama ewiem nnomaa ne asase so mmoa. Na Yudahene Sedekia ne mapɔnma no, mede wɔn bɛhyɛ wɔn atamfo nsa ne wɔn a wɔrehwehwɛ wɔn akum wɔn no nsa, ne Babelhene dɔm a wɔafiri mo ho kuro yi no nsa. Hwɛ, merehyɛ, Awurade asɛm nie, na mama wɔasane aba kuro yi ho abɛne no ako, na wɔagye, na wɔde ogya ahye, na mama Yuda nkuro adane amanfo a obi nti mu. Yeremia ti 35. Asɛm a efiri Awurade nkyɛn baa Yeremia nkyɛn, Yudahene Yehoakim a ɔyɛ Yosia babrɛ soɔ nie. Kɔrekafo fie, na ɛne wɔn kɔkasa, na fa wɔn bra Awurade fie mpia no biako mu, na ma wɔn nsa no. Ɛna mekɔfa Habasini aba Yeremia ba Yasania ne ne nuanom ne ne mmabarima nyinaa ne Rekabfoɔ fiefoɔ nyinaa. Na mede wɔn ba Awurade fie mekɔ Onyankopɔn nipa Yigdalia ba Hanan mapia a ɛwɔ mapɔnma pia no ho. Ɔpona no hwɛfoɔ Salum ba Maasia pia atifi no mu. Na mede nkuruwa a nsa ayeyɛ no amaama, ne nkora sisi Rekabfoɔ fie ma no anim. Na mese wɔn sɛ, monom nsa. Na wɔse, yɛrennom nsa. Ɛnyɛ agya Rekab ba Yonadab ahyɛ yɛn sɛ, monnom nsa. Mo ne mo mma nnom bi da biara da, na monsisi adan, na monnua hwee, na monnyɛ bobituro biara, na momfa ebi nso nyɛ mo deɛ. Na ntomadan mu na montena mo nna nyinaa, na moadi nna pii, asase a moyɛ so ahohoɔ no so. Na yɛtie yɛn agya Rekab ba Yonadab, deɛ ɔhyɛɛ yɛn no nyinaa mu. Na yɛn nna nyinaa mu yɛnnom nsa, yɛn yerenom, yɛn mmabani ne yɛn mmamaa, na yɛn sisi adan ntenam, na yɛnni bobituro ne afuo ne ade a odua biara, na yɛtete ntomadan mu, na yɛtie na yɛyɛ sɛdeɛ yɛn agya Yonadab hyɛɛ yɛn no nyinaa. Na Babelhene Nebukadreza tuba asase yi soɔ no, yɛka sɛ, mommra ma yɛnkɔ Yerusalem, mfiri Kaldia dɔm no ne Siriafoɔ dɔm n'anim, na yɛbɛtena Yerusalem. Ɛna Awurade asɛm baa Yeremia nkyɛn sɛ, sɛ Asafo Awurade,
Israel Nyankopɔn sie nie. Kɔ na kɔka kyerɛ Yuda mmarima ne Yerusalemfoɔ sɛ, morenye nkyerɛkyerɛ sɛ mubetie me nsɛm. Awurade asɛm nie. Wama Rekab ba Yonadab nsɛm a ɔhyɛɛ ne mma sɛ wɔnnom nsa no atim. Na wɔnnom bi de besi ne dɛn, ɛfiri sɛ wotie wɔn agya ahyɛdeɛ no. Na me deɛ, makasa makyerɛ mo. Mitua ahema mekasa mekyerɛ mo, na moantie me. Na masoma me nkoa adiyifoɔ no nyinaa ba mo nkyɛn. Mitua ahema mesoma wɔn sɛ, Monsaneɛ, mo nyinaa momfiri mo akwammɔne so, na monyɛ mo nneyɔe yie, na munni anyame foforo akyi nsom wɔn, na montena asase a mede me maa mo ne mo agyanom no so. Na moammrɛ mo aso ase, na moantie me. Na Rekab ba Yonadab maama wɔn agya ahyɛdeɛ a wɔhyɛɛ wɔn no atim, na wɔman yi deɛ, wontie me. ɛno nti sɛ Awurade, Asafo Nyankopɔn, Israel Nyankopɔn sie nie. Hwɛ, mede bɔne a meka metia Yuda ne Yerusalemfoɔ no nyinaa mereba wɔn so. Esiane sɛ makasa akyerɛ wɔn na wɔantie, na mafrɛ wɔn na wɔannye me so nti. Na Rekabfoɔ fie no deɛ, Yeremia ka kyerɛɛ wɔn sɛ Asafo Awurade, Israel Nyankopɔn sie nie. Esiane sɛ moatie mo agya Yonadab ahyɛdeɛ, na moadi ne mmara nsɛm nyinaa so ayɔ sɛdeɛ ɔhyɛɛ mo no nyinaa nti. Sɛ Asafo Awurade, Israel Nyankopɔn sie nie. Onipa a ogyina m'anim remmɔ Rekab ba Yonadab da biara da. Yeremia ti 36. Na Yudahene Yehoakim a ɔyɛ Yosia ba afe a ɛtɔ so 9 mu, asɛm yi firi Awurade nkyɛn baa Yeremia nkyɛn sɛ, Fa nwoma mmobɔeɛ bi kura, na kyerɛ nsɛm a maka makyerɛ wo no nyinaa, Israel ne Yuda ne amanaman no nyinaa ho, firi da a mekasa mekyerɛ wo, firi Yosia berɛ so de besi nnɛ da yi no hyɛ mu. Ebia Yuda fie betie bɔne a mabɔ me tirim sɛ mɛyɛ wɔn no nyinaa. Na wasane afiri wɔn akwammɔne so, na mede wɔn amumuyɔ ne wɔn bɔne mafiri wɔn. Ɛna Yeremia frɛ Neria ba Baruk. Na Baruk kyerɛɛ Awurade nsɛm a ɔka kyerɛɛ Yeremia no nyinaa firi n'anumu de hyɛɛ nwoma mmobɔe no mu. Na Yeremia hyɛɛ Baruk sɛ, Me deɛ, wato me mu. Mentumi menkɔ Awurade fie. Enti wo deɛ, kɔ na kɔkenkan Awurade nsɛm a watwerɛ afiri m'anumu no mmobɔe no mu, gu ɔman no asom. Awurade fie mu adada no. Na kenkan gu Yuda a wofiri wɔn kuro so ba no nyinaa asom nso. Ebi a wɔn kotɔsrɛ beduru Awurade anim, na wasane afiri wɔn akwammɔne so. Efiri sɛ abufuo ne abufuhyeɛ asɛm a Awurade aka no ɔman yi ho no so kokuroo. Na Neria ba Baruk yɔ sɛdeɛ odiyifoɔ Yeremia hyɛɛ no nyinaa. Na ɔkenkan Awurade asɛm a ɛwɔ nwoma no mu Awurade fie. Na Yudahene Yehoakim a ɔyɛ Yosia ba afe a ɛtɔ so 5, bosome a ɛtɔ so 9 no, Yerusalem mu nkurɔfoɔ nyinaa ne nkurɔfoɔ a wofiri Yuda nkuro mu baa Yerusalem no pae Awurade anim muadadie. Ɛna Baruk kenkan Yeremia nsɛm a ɛwɔ nwoma no mu no guu ɔman no nyinaa aso mu, Awurade fie. Safan ba ɔtwerɛfoɔ Gemaria pia a ɛwɔ atifi abanwa mu no mu, Awurade fie ponkɛseɛ foforo no ano. Na Safan ba Gemaria ba Mikaia tee Awurade nsɛm a ɛwɔ nwoma no mu no nyinaa no, osane kɔɔ ahemfie kɔɔ ɔtwerɛfoɔ pia mu. Na hwɛ, ɛhɔ na na mapɔnma no nyinaa, ɔtwerɛfoɔ Elisama, ne Semaia ba Delaya, ne Akbor ba Elnatan, ne Safan ba Gemaria, ne Hanania ba Sedekia, ne mapɔnma no nyinaa teteɛ. Na Mikaia ka nsɛm a Baruk rekenkan nwoma no agu ɔman no asom no ɔteɛ no nyinaa kyerɛɛ wɔn. Ɛna mapɔnma no nyinaa soma Kusi ba Selemia ba Netania ba Yehudi kɔɔ Baruk nkyɛn sɛ, Mmobɔeɛ a wokenkan gu ɔman no asom no, fa kura wo nsɛm bra. Na Neria ba Baruk faa mmɔbɔe no kuraa ne nsɛm de baa wɔn nkyɛn, na wɔka kyerɛɛ no sɛ, Tena aseɛ na kenkan gu yɛasom. Ɛna Baruk kenkan gu wɔn asom. Na wɔtee nsɛm no nyinaa no, wɔde ahodwire hwehwɛɛ wɔn anim, na wɔka kyerɛɛ Baruk sɛ, Yɛbɛka nsɛm yi nyinaa kyerɛ ɔhene. Na wobisaa Baruk sɛ, Ka kyerɛ yɛn, otwerɛ nsɛm yi nyinaa firi n'anum sɛe. Na Baruk ka kyerɛɛ wɔn sɛ, Ɔde n'ano na ɛka nsɛm yi nyinaa kyerɛɛ me, na me nso mede adubiri atwerɛ hyɛɛ nwoma mu. Na mapɔnma no ka kyerɛɛ Baruk sɛ, Kɔ na kohunta wo ne Yeremia na obiara anhunu deɛ mowɔ. Na wɔkɔɔ ɔhene no nkyɛn abannwa no mu.
Na wɔde mmobɔeɛ no sie ɔtwerɛfoɔ Elisama pia mu, na wɔkɔkaa nsɛm no nyinaa gu ɔhene aso mu. Na ɔhene somaa Yehudi sɛ ɔnkɔfa mmobɔeɛ no mmra, na ɔkɔfa firi ɔtwerɛfoɔ Elisama pia no mu bae. Na Yehudi kenkanee, ɔhene ne mmapɔmma a wogyinagyina ɔhene ho no nyinaa aso mu. Na ɔhene te awɔberɛ dan mu, bosome a ɛtɔ so 9 no mu. Na adeɛ mu gya a ɛredɛre no si n'anim. Na ɛbaa sɛ Yehudi kenkan nkrataa 3 anaa 4 no, ɔde ɔtwerɛfoɔ sekan sunsuanee, na ɔde gu ogya a ɛwɔ adeɛ mu no mu, kosii sɛ mmobɔeɛ no nyinaa hyeeɛ, ogya a ɛwɔ adeɛ mu no mu. Na wɔn akoma antu, na ɔhene ne ne nkoa a wɔtee nsɛm yi nyinaa no nyinaa ansunsuane wɔn ntaadeɛ mu. Nanso Elnatan ne Delaya ne Gemaria paa ɔhene kyɛw sɛ ɔnhye mmobɔeɛ no, nanso wɔantie wɔn. Na ɔhene no hyɛɛ ɔhene ba Yeremel ne Asriel ba Seraia ba Abdel ba Selemia sɛ wɔnkɔfa ɔtwerɛfoɔ Baruk ne odiyifoɔ Yeremia mmra, nanso Awurade koraa wɔn. Na ɔhene hyee mmobɔeɛ ne nsɛm a Baruk twerɛ firi Yeremia anumu no akyiri no, Awurade asɛm baa Yeremia nkyɛn sɛ, sane fa mmobɔeɛ foforɔ na twerɛ aka ne nsɛm a ɛwɔ kane mmobɔeɛ no mu a Yudahene Yehoiakim hyeeɛ no nyinaa hyɛ mu. Na Yudahene Yehoiakim ho na ka no sɛ Awurade sie nie, wo deɛ wahye mmobɔeɛ yi aka sɛ, adɛn nti na wotwerɛɛ mu sɛ Babelhene bɛba abɛsɛe asase yi na wahye ɛso nnipa ne mmoa ase? Ɛno nti sɛ Awurade ka no Yudahene Yehoiakim ho nie, ɔrennya obiara a ɔbɛtena Dawid adwa soɔ. Na ne funu nso ɔbɛto atwene, na ahuhuro afa so awia, na awɔ afa so anadwo. Na ɔno ne n'asefoɔ ne ne nkoa amumuyɔ no, mɛba mabetua wɔn so ka. Na wɔn ne Yerusalemfoɔ ne Yuda mmarima so na mede bɔne a meka tia wɔn na wɔantie no nyinaa bɛba. Ɛna Yeremia faa mmobɔeɛ foforɔ de maa Neria ba ɔtwerɛfoɔ Baruk, na ɔtwerɛɛ nwoma a Yudahene Yehoiakim de ogya hyeeɛ no mu nsɛm no nyinaa firi Yeremia anumu hyɛɛ mu. Na wɔde nsɛm pii a ɛte sɛ ɛno nso kaa ho. Yeremia ti 37. Na ɔhene Sedekia a ɔyɛ Yosia ba bidii hene sii Konia a ɔyɛ Yehoiakim ba a Babelhene Nebukadreza sii no Yuda asase so hene no anan mu. Na ɔno ne ne nkoa ne asase ne so nkurɔfoɔ antie Awurade asɛm a ɔnam odiyifoɔ Yeremia so kaeɛ no. Na ɔhene Sedekia somaa Selemia ba Yehukal ne Maaseia ba ɔsɔfoɔ Sefania ba odiyifoɔ Yeremia nkyɛn sɛ, bɔ Awurade wo Nyankopɔn mpaeɛ ma yɛn. Nso na Yeremia di ɔman no mu ahyɛmfire, na wɔmfaa no ntoo neduafoɔ dan mu. Na Faro dɔm afiri Misrim reba, na Kaldeafoɔ a waka Yerusalem ahyɛ mu no tee wɔn ka no, wotu firi Yerusalem ho kɔe. Ɛna Awurade asɛm baa odiyifoɔ Yeremia nkyɛn sɛ Awurade Israel Nyankopɔn sie nie, sɛ monka nkyerɛ Yudahene a ɔsomaa mo me nkyɛn ma mobebisa me hɔ adeɛ no nie. Hwɛ, Faro dɔm a wafiri rebɛboa mo no, wɔbɛsane akɔ Misrim wɔ n'asase so, na Kaldeafoɔ no bɛsane aba abɛne kuro yi ako, na wagye, na wɔde ogya ahye. Sɛ Awurade sie nie, mo nnaadaa mo ho sɛ Kaldeafoɔ afiri yɛn so kɔ, ɛfiri sɛ wɔrenkɔ. Na sɛ mukum Kaldeafoɔ a wɔne mo reko no dɔm nyinaa ma no ka wɔn mu apirafoɔ mpo a, wɔbɛsɔresɔre wɔn ntomadan mu mmiako de ogya abɛhye kuro yi. Na Kaldeafoɔ dɔm tu firi Yerusalem ho Faro dɔm anim kɔeɛ no, Yeremia firi adi firi Yerusalem sɛ ɔrekɔ Benyamin asase so sɛ ɔrekɔgye ne kyɛfa nkurɔfoɔ no mu. Na oduruu Benyamin ponkɛseɛ mu no, na awɛmfoɔ so panin bi wɔ hɔ a ne din de Hanania ba Selemia ba Yeria. Na ɔsɔɔ odiyifoɔ Yeremia mu kaa sɛ, Kaldeafoɔ no nkyɛn na wawae rekorɔ. Na Yeremia se, ɛyɛ atorɔ, menya deɛ wawae rekɔ Kaldeafoɔ nkyɛn. Na Yeria antie no, na ɔsɔɔ Yeremia mu de ne kɔɔ mapɔmma no nkyɛn. Na mapɔmma no bu futia Yeremia, na wɔhwee no, na wɔde ne kɔtoo mpokyerɛfoɔ dan mu, ɔtwerɛfoɔ Yonatan fie, ɛfiri sɛ ɛno na wɔde ayɛ neduafoɔ dan. Ɛna Yeremia kɔɔ amena dan no mu ne ntokuro no mu, na Yeremia tenaa hɔ nna pii. Na ɔhene Sedekia soma ma wɔkɔfaa no bae, na ɔhene no bisaa no kokoam ne fie sɛ, Awurade asɛm bi wɔ wo hɔ anaa? Na Yeremia se, ebi wɔ hɔ. Na ɔse,
wɔde wo bɛhyɛ Babel hene nsa. Na Yeremia ka kyerɛɛ ɔhene Sedekia sɛ, ɛdeɛ bɔne na mayɛ wo ne wo nkoa ne ɔman yi, na mode me ato nneduafoɔ dan mu yi. Na ɛhefa na mo adiyifo a wɔhyɛɛ mo nkɔm sɛ, Babel hene remma mo so ne asase yi so no wɔ. Na afei tie, me wura ɔhene, ma me nkotosrɛ nhwe w'anim, na ma wɔmfa me nsan nkɔ ɔtwerɛfoɔ Yonatan fie, na mankɔwu hɔ. Ɛna ɔhene Sedekia hyɛ ma a wɔhwɛ Yeremia so awɛmfoɔ abannwa mu. Na da koro wɔma no paano mu a firi paano tofoɔ borɔno mu kosii sɛ paano nyinaa saa kuro no mu. Na Yeremia tenaa awɛmfoɔ abannwa mu ara. Yeremia ti 38. Na Matan ba Sefatia ne Pashu ba Gedalia ne Selemia ba Yukal ne Malkia ba Pashu te nsɛm a na Yeremia reka kyerɛ ɔman no nyinaa sɛ Awurade sie nie, deɛ ɔbɛtena kuro yi mu no bewu afena ne ɛkɔm ne owuyade ano. Na deɛ ofiri adi kɔ Kaldeafoɔ nkyɛn no benya nkwa, na ne kra bɛyɛ no sɛ asadeɛ, na ɔbɛtena ase. Awurade sie nie, yie na obeyi kuro yi ahyɛ Babel hene dɔm no nsa, na wafa. Ɛna mapɔmma no kɔka kyerɛɛ ɔhene sɛ, wɔnkum ɔbarima yie, ɛfiri sɛ ɔde sei rema akɔfofoɔ a waka kuro yi mu ne ɔman no nyinaa nsɛm agogo, sɛ ɔka saa nsɛm yi kyerɛ wɔn. Na ɔbarima yi nyɛ deɛ ɔhwehwɛ asomdwoe de ma ɔman yi, na mmom bɔne. Na ɔhene Sedekia kaa sɛ, hwɛ, ɔwɔ mo nsɛm, na ɔhene rentumi nnwɔ biribiara ntia mo. Ɛna wɔfaa Yeremia too no twenee ɔhene ba Malkia abura a ɛwɔ awɛmfoɔ abannwa mu no mu. Na wɔde ntampehoma gyaagyaa no too mu. Nso na abura no mu ni nsuo sɛ atɛkyɛ nko. Na Yeremia kɔhyɛɛ atɛkyɛ no mu. Na Etiopiani Ebed-Melek opiani a ɔwɔ ahemfie no tee sɛ wɔde Yeremia ato abura no mu. Nso na ɔhene no te Benyamin ponkɛsie mu. Ɛna Ebed-Melek firi ahemfie ne ɔhene kɔkasaa sɛ, Me wura ɔhene, deɛ mmarima yi de ayɛ odiyifoɔ Yeremia no nyinaa, wayɛ no bɔne, sɛ wato no atwene amena mu sɛ ɛkɔm ku no deɛ ɔwɔ hɔ, ɛfiri sɛ aduane biara nni kurom bio. Ɛna ɔhene hyɛɛ Etiopiani Ebed-Melek sɛ, fa mmarima 30 firi ha ka wo ho, na kɔyi odiyifoɔ Yeremia abura no mu ansa na wawu. Na Ebed-Melek faa mmarima no kaa ne ho. Na osim kɔ ahemfie adekorabea ase kɔtase ntomago a asusuo na asunsuane. Na wɔde ntampehoma kyekyere to maa Yeremia abura no mu. Na Etiopiani Ebed-Melek ka kyerɛɛ Yeremia sɛ, fa ntomago a asusuo na asunsuane hyehyɛ wo mmɔtoa mu, ntampehoma no ase. Na Yeremia yɛɛ saa. Na wɔde ntampehoma no twee Yeremia de yii no firi abura no mu. Na Yeremia tenaa awɛmfoɔ abannwa mu hɔ. Na ɔhene Sedekia soma maa wɔkɔfaa odiyifoɔ Yeremia baa ne nkyɛn, Awurade fie aboboa a ɛtɔ so 3 no ano. Na ɔhene ka kyerɛɛ Yeremia sɛ, merebebisa wo asɛm bi, nsimi biribiara so. Na Yeremia ka kyerɛɛ Sedekia sɛ, sɛ meka kyerɛ wo a, ɛnyɛ kum na wobɛkum me, nanso sɛ metu wo fo a, worentie me. Na ɔhene Sedekia kaa Yeremia ntam kokoam sɛ, Awurade a ɔyɛ ɔkra yi maa yɛn no te ase yi, merenku wo, na meremfa wo nhyɛ mmarima a ɔrehwehwɛ wo akum wɔ no nsa. Ɛna Yeremia ka kyerɛɛ Sedekia sɛ, Awurade Asafo Nyankopɔn, Israel Nyankopɔn sie nie, sɛ wofiri adi kɔ Babel hene mapɔmma no nkyɛn a, wo kra benya nkwa, na wɔremfa ogya nhye kuro yi, na wo ne wo fie benya nkwa. Na sɛ woamfiri adi ankɔ Babel hene no mapɔmma no nkyɛn a, ɛnea wɔde kuro yi bɛhyɛ Kaldeafoɔ no nsa, na wɔde ogya ahye, na wo nso woremfiri wɔn nsam mfi. Na ɔhene Sedekia ka kyerɛɛ Yeremia sɛ, medeɛ misuro Yudafoɔ a wawae akɔ Kaldeafoɔ no nkyɛn no, sɛ ebia wɔde me bɛhyɛ wɔn nsa, na wɔagoro me ho. Na Yeremia se, wɔrenyi wo mma. Tie Awurade, sɛdeɛ mereka makyerɛ wo yi, na asi wo yie, na ɔkra anya nkwa. Na sɛ woampene amfiri adi deɛ a, yei ne asɛm a Awurade ayi akyerɛ me. Hwɛ, mma a waka Yuda ahemfie no nyinaa, wɔbɛfa wɔn afiri adi akɔ Babel hene mapɔmma no nkyɛn, na wɔbɛka sɛ, wo namfo adaadaa wo afa wo so. Afei a wo nan hyehyɛ atɛkyɛ mu yi, wasane wɔn akyi. Na wo yerenom nyinaa ne wo mma nso, wɔde wɔn bɛfiri adi akɔ Kaldeafoɔ nkyɛn, na wo nso,
worimfiri wɔn nsam fi, na Babelhene nsa bɛsɔ wo mu, na wɔde ogya bɛhye kuro yi. Ɛna Sedekia ka kyerɛ Yeremia sɛ, mma obiara nte nsɛm yi, na worenwu. Na sɛ mapɔnma no te sɛ me ne wo akasa na wɔba wo nkyɛn bɛka kyerɛ wo sɛ, ka deɛ woka kyerɛ ɔhene no kyerɛ yɛn, nsia biribiara so na yɛnku wo. Na asɛm bɛn so na ɔhene ka kyerɛ wo a, ɛnea ka kyerɛ wɔn sɛ, mede me nkotosrɛ mehwee ɔhene anim, sɛ ɔmma wɔmfa me nkɔ Yonatan fie bio, na mankɔwu wɔ hɔ. Na asafohene no nyinaa baa Yeremia nkyɛn bebisaa no, na ɔkaa nsɛm a ɔhene hyɛɛ no nyinaa kyerɛɛ wɔn. Ɛna wɔne ne gyae kasa, ɛfiri sɛ na obiara ntee asɛm no. Na Yeremia tenaa awɛmfoɔ abannwa mu kosii da a wɔfaa Yerusalem no. Yeremia ti 39. Na wɔfaa Yerusalem no, Yudahene Sedekia afe a ɛtɔ so 9 no, bosome a ɛtɔ so 10 no so, na Babelhene Nebukadreza ne ne dɔm nyinaa baa Yerusalem bɛkaa no hyɛɛ mu. Sedekia afe a ɛtɔ so 12 no, bosome a ɛtɔ so 9, da a ɛtɔ so 9 mu na woburii kuro no. Na Babelhene mapɔnma nyinaa ba bɛtenaa mfimfini pon kɛseɛ no mu. Negal-Sarisa, Samgar-Nebo, Sarsikim a ɔyɛ Rabsaris, Negal-Sarisa a ɔyɛ Rabmag, ne Babelhene mapɔnma a aka no nyinaa. Na Yudahene Sedekia ne mmarima akofoɔ no nyinaa hunu wɔn no, wodwane, na wofiri kuro no mu anadwo ɔhene turo mu kwan so faa ɔpon kɛseɛ mu, afasuo 2 no ntam, na ofiri adi faa mpapra mu kwan so kɔe. Na Kaldeafoɔ dɔm no tii wɔn, na wɔkɔtoo Sedekia Yeriko mpapra mu, na wɔfaa no de ne foro kɔɔ Babelhene Nebukadreza nkyɛn Ribla a ɛwɔ Hamat asase soɔ, na obuu no atɛn wɔ hɔ. Na Babelhene kunkum Sedekia mma n'anim Ribla, na Yuda adehyeɛ nyinaa nso Babelhene kunkum wɔn, na ɔbɔɔ Sedekia ani, na ɔmaa wɔde kɔbere mpokyerɛ guu no, sɛ wɔmfa no nkɔ Babel. Na ahemfie ne ɔmanfoɔ no afie deɛ, Kaldeafoɔ no de ogya hyee, na woburiburi Yerusalem afasuo no. Na ɔman no nkae a wɔkaa kuro no mu, ne awaefoɔ a wɔwae baa ne nkyɛn, ne ɔman no nkae a wɔkaeɛ no, abrafohene Nebusaradan tuu wɔn kɔɔ Babel. Nanso Ankɔbiahene Nebusaradan gyaa ɔman no mu ahiafoɔ a wonni biribiara no mu bi wɔ Yuda asase no so, na ɔde bobe nturo ne mfofoa memaa wɔn da no. Na Babelhene Nebukadreza hyɛɛ Ankɔbiahene Nebusaradan Yeremia ho sɛ, fa no ma w'ani nku ne ho, na nyɛ no bɔne biara, na sɛdeɛ ɔbɛka kyerɛ wo no, saa ara na yɔma no. Ɛna Ankɔbiahene Nebusaradan ne Nebusasban, Rabsaris ne Negal-Sarisa, Rabmag ne Babelhene atikyire no nyinaa soma ma a wɔkɔfaa Yeremia firi awɛmfoɔ abannwa mu bae. Na wɔde no maa Safan ba Ahikam ba Gedalia sɛ ɔmfa no mfiri hɔ nkɔ fie, na ɔkɔtenaa nkurɔfoɔ no mu. Na Yeremia da so da duam awɛmfoɔ abannwa no mu no, Awurade asɛm baa ne nkyɛn sɛ, kɔ na kɔka kyerɛ Etiopiani Ebed-Melek sɛ Asafo Awurade, Israel Nyankopɔn sie nie. Hwɛ, merema me nsɛm no aba mu kuro yi so, na asi wɔn bɔne, na ansi wɔn yie. W'anim na ɛbɛba mu da no, nanso ɛda no meyiw, Awurade asɛm nie. Na wɔremfa wo nhyɛ mmarima a wusuro wɔn anim no nsa, na fire na mɛma wafiri mu afire. Na worentɔ afenaa no, na ɔkra bɛdane wo asadeɛ, ɛfiri sɛ wode wo ho too me so, Awurade asɛm nie. Yeremia ti 40. Asɛm a efiri Awurade nkyɛn baa Yeremia nkyɛn bra Ankɔbiahene Nebusaradan agyaa no Rama no nie. Ɔkɔfaa no bae no, na wagu no nkɔnsɔnkɔnsɔn Yerusalem ne Yuda atukɔfoɔ a ɔretu wɔn akɔ Babel no mu. Na Ankɔbiahene no maa wɔkɔfaa Yeremia bae, na ɔka kyerɛɛ no sɛ, Awurade wo Nyankopɔn no aka bɔne yi nyinaa atia ha yi, nanso wama no aba mu. Awurade ayɔ sɛdeɛ ɔkaeɛ no, ɛfiri sɛ moyɛ bɔne tia Awurade, na moantie no ama asɛm yi aba mo so. Na afei ɛnnɛ mayi wo afiri nkɔnsɔnkɔnsɔn a egu wo nsa no mu. Sɛ wopɛ sɛ wo ne me kɔ Babel a, bra na mɛma m'ani aku wo ho, na sɛ wompɛ sɛ wo ne me kɔ Babel a, ɛne ɛma no nka. Hwɛ, asase no nyinaa na ɛda w'anim yi.
faako a wonim sɛ ɛyɛ na wopɛ sɛ wokoro no kɔ. Na onyansaneeɛ no, ɔkaa sɛ, Sane kɔ Sefan ba Ahikam ba Gedalia a Babelhene de no asi Yuda nkuro no so panin no nkyɛn. Na wo ne no ntena ɔman no mu, anaasɛ baabiara a wopɛ sɛ wokoro no kɔ. Na ankɔbeahene no maa no akwansoduane ne ayɛyɛdeɛ, na ogyaa no kwan. Na Yeremia kɔɔ Ahikam ba Gedalia nkyɛn Mispa, na ɔne ne tenaa nkurɔfoɔ a wogyaa wɔn asase no soɔ no mu. Na ɛdɔm asafohene a wɔwɔ wuram no nyinaa, wɔne wɔn mmarima tee sɛ Babelhene de Ahikam ba Gedalia asi asase no so panin, ne sɛ ɔde mmarima ne mmaa ne mmɔfra ne asase no so ahiafoɔ a wɔantu wɔn ankɔ Babel no mu bi ahyɛ n'ase no. Wɔbaa Gedalia nkyɛn Mispa. Wɔne Netania ba Ismael ne Yohanan ne Yonatan a wɔyɛ Karea ma ne Tanhumet ba Siraya ne Netofani Efai ma ne Makani ba Yesania wɔne wɔn mmarima. Na Safan ba Ahikam ba Gedalia kaa wɔn ne wɔn mmarima no ntam sɛ, Munsuro sɛ mobɛsom Kaldeafoɔ no. Montena asase no so na monsom Babelhene, na ensi mu yie. Na me deɛ, hwɛ, mete Mispa, sɛ megyina Kaldeafoɔ a ɔba yɛn nkyɛn no anim. Na mo deɛ, monkɔboaboa nsa ne nnuaba ne ngo ano ngu mo nneɛma mu, na montena mo nkuro a moafa no mu. Saa nso na Yudafoɔ a wɔwɔ Moab ne Amonfoɔ mu ne Edom ne wɔn a wɔwɔ nsase no nyinaa soɔ no nyinaa tee sɛ Babelhene agya nkaeɛ bi ama Yuda ne sɛ ɔde Safan ba Ahikam ba Gedalia asi wɔn so panin no. Yudafoɔ no nyinaa sane firi deɛ wɔbobɔɔ wɔn peteeɛ hɔ baa Yuda asase so Gedalia nkyɛn Mispa, na ɔbɛboaboa nsa ne nnuaba pii paa no. Na Karea ba Yohanan ne dɔm asafohene a wɔwɔ wuram no nyinaa baa Gedalia nkyɛn Mispa bɛka kyerɛɛ no sɛ, wonim sɛ Amonfoɔ he Balis asoma Netania ba Ismael sɛ ɔmmra mmɛku wo. Na Ahikam ba Gedalia anyi wɔn ani. Na Karea ba Yohanan ka kyerɛɛ Gedalia kokoam Mispa sɛ, ma menkɔkum Netania ba Ismael, na obiara ante. Adɛn nti na ɔmmɛku wo, na Yuda a waboa wɔn ano aba wo nkyɛn no nyinaa mmɔ mpete. Na Yuda nkaeɛ no nyera. Na Ahikam ba Gedalia ka kyerɛɛ Karea ba Yohanan sɛ, Nni saa asɛm yi, na atorɔsɛm na woreka no Ismael ho yi. Yeremia ti 41. Na bosome a ɛtɔ so 7 no, Elisama ba Netania ba Ismael a ofiri ɔhene asefoɔ ne ɔhene atitiri mu no ne mmarima du a wɔka ne ho baa Ahikam ba Gedalia nkyɛn Mispa, na wɔbɔɔ mu didii Mispa hɔ. Ɛna Netania ba Ismael ne mmarima du a wɔka ne ho no sɔre de nkrantɛ bobɔɔ Safan ba Ahikam ba Gedalia Babelhene de no asi asase no so panin no kum no. Na Yudafoɔ a wɔne ɔno Gedalia te Mispa no nyinaa ne Kaldeafoɔ a wohunuu wɔn hɔ a wɔyɛ akofoɔ no nso Ismael kunkum wɔn. Na Gedalia kum akyiri naanu a obiara nteeɛ no, mmarima bi firi Sekim ne Silo ne Samaria bae. Wɔyɛ 80. Na wɔayiyi wɔn bɔgyesɛ asunsuane wɔn ntadeɛ mu abobɔ wɔn ho akam. Na wokura aduane afɔdeɛ ne aduhwam sɛ wɔde reba Awurade fie. Na Netania ba Ismael firi Mispa kohyiaa wɔn. Ɔrekorɔ no, na ɔresu. Na oduruu wɔn nkyɛn no, ɔka kyerɛɛ wɔn sɛ, mommra Ahikam ba Gedalia nkyɛn. Na woduruu kuro no mu no, Netania ba Ismael ne mmarima a ɔka ne ho no kunkum wɔn guu abura no mu. Nanso wɔn mu mmarima du wɔ hɔ a wɔka kyerɛɛ Ismael sɛ, nku yɛn, na yɛwɔ akoradeɛ wɔ wuram, ayuo ne atokoɔ ne ngo ne ɛwoɔ. Ɛna ogyaeɛ, na wɔanku wɔn ampae wɔn nuanom no so. Nso abura a Ismael totoo mmarima a okunkum wɔn kaa Gedalia ho no afunu guu mu no, ne deɛ Israel hene Baasa nti ɔhene Asa tuiɛ no, ɛno na Netania ba Ismael de atɔfoɔ no hyɛɛ no ma. Ɛna Ismael faa ɔman no nkaeɛ a wɔwɔ Mispa no nyinaa no mum.
Ɔhene mama ne nkurɔfo a wɔkaa Mispa ankɔbeahene Nebusaradan de wɔn hyɛ Ahikam Gedalia nsa no nyinaa. Netania ba Ismael faa wɔn nomum kɔe sɛ ɔrekotwam akɔ Amonfoɔ nkyɛn. Na Karea ba Yohanan ne dɔm asafohene a wɔne no wɔ hɔ no nyinaa tee bɔne a Netania ba Ismael ayɛ no. Wɔfaa mmarima no nyinaa kɔɔ sɛ wɔne Netania ba Ismael rekɔko. Na wɔkɔtoo no asukɛse a ɛwɔ Gibeon no ho. Na nkurɔfo a wɔka Ismael ho no nyinaa hunuu Karea ba Yohanan ne dɔm asafohene a wɔka ne ho no nyinaa no. Wɔn ani gyee. Na ɔman a Ismael faa wɔn nomum firi Mispa no, dane wɔn ho sane wɔn akyiri baa Karea ba Yohanan nkyɛn. Na Netania ba Ismael ne mmarima baawɔtwe firi mu firi Yohanan anim. Na osiem kɔɔ Amonfoɔ nkyɛn. Ɛna Karea ba Yohanan ne dɔm asafohene a wɔka ne ho no nyinaa faa ɔman no nkae a ɔde wɔn sane firi Netania ba Ismael a okum Ahikam ba Gedalia no nkyɛn Mispa. Na wɔfaa mmarima akofoɔ ne mmaa ne mmɔfra ne mpiafoɔ a ɔde wɔn sane firi Gibeon no. Na wosiem kɔtenaa Kimham asoɛ a ɛwɔ Bethlehem nkyɛn mu sɛ wɔde rehwe so akɔ Misrim afiri Kaldeafoɔ no anim. Ɛfiri sɛ na wosuro wɔn anim sɛ Netania ba Ismael akum Ahikam ba Gedalia a Babelhene de no asi asase no so panin no. Yeremia ti 42. Na dɔm asafohene no nyinaa ne Karea ba Yohanan ne Hosea ba Yesania ne ɔmanfoɔ no nyinaa efiri akumaa so kosi ɔkɛseɛ soɔ twipini bɛka kyerɛ odiyifoɔ Yeremia sɛ, ma yɛn nkotosrɛ mmra w'anim ɛ na bɔ Awurade wo Nyankopɔn mpaeɛ ma yɛn ne nkaeɛ yi nyinaa, efiri sɛ yɛn kakra bi a yɛaka nnipa bebree mu sɛdeɛ wuhu yɛn yi. Na Awurade wo Nyankopɔn nkyerɛ yɛn ɔkwan a yɛnante soɔ ne adekodeɛ a yɛnyɔ nso. Na odiyifoɔ Yeremia ka kyerɛɛ wɔn sɛ, Mate, hwɛ, merebɛbɔ Awurade mo Nyankopɔn mpaeɛ sɛdeɛ mokaeɛ no. Na asɛm biara a Awurade bɛbua mo no, mɛka makyerɛ mo. Meremfa asɛm biara mensie mo. Na wɔn nso ka kyerɛɛ Yeremia sɛ, Awurade nya yɛn nokorɛ danseni pintin sɛ Awurade wo Nyankopɔn asɛm biara a ɔde bɛsoma wo yɛn nkyɛn no, sɛ ɛnyɛ saa na yɛbɛwe a yɛka. Sɛ papa o, bɔne o, Awurade yɛn Nyankopɔn a yɛresoma wo ne nkyɛn no ne na yɛbetie, na asi yɛn yie sɛ yɛtie Awurade yɛn Nyankopɔn nti. Na dadu akyiri no, Awurade asɛm baa Yeremia nkyɛn. Na ɔfrɛɛ Karea ba Yohanan ne dɔm asafohene a wɔka ne ho no nyinaa ne ɔman no nyinaa. Efiri akumaa so kosi ɔkɛseɛ so bae. Na ɔka kyerɛɛ wɔn sɛ, sɛ Awurade Israel Nyankopɔn a mosomaa me ne nkyɛn sɛ memma mo nkotosrɛ nnu n'anim no sie nie. Sɛ mobɛtena asase yi so a, ɛne mesi mo, na merennwiri, na medua mo, na merentutu mo, efiri sɛ manu me ho bɔne a meyɛɛ mo no ho. Munsuro Babelhene a musuro n'anim yi anim. Munsuro no, Awurade asɛm nie. Na me na medi mo akyiri sɛ mɛgye mo nkwa na mayi mo afiri ne nsɛm. Na mɛdom na mama wahum mmɔbɔ, na wama mo asane aba mo asase so. Na sɛ moka sɛ, yɛrentena asase yi so, na moantie Awurade mo Nyankopɔn ne, ka sɛ, daabi, na yɛbɛkɔ Misrim asase so a, yɛrenhunu dɔm na yɛrente totorobɛnto hyɛne, na aduanekɔm rene yɛn, na yɛakɔtena hɔ a. Ɛne afei muntie Awurade asɛm. Mo Yuda nkae a aka yi, sɛ Asafo Awurade Israel Nyankopɔn sie nie. Sɛ mode mo ani to so sɛ mobɛkɔ Misrim akɔyɛ hɔ ahɔho a, ɛne ɛbɛba sɛ afena a musuro no ara bɛto mo wɔ hɔ, Misrim asase no so. Na ɛkɔm a mo akoma tu ho no bedi mo akyi Misrim hɔ, na ɛhɔ ara na mobɛwuwuo. Na mmarima a wɔde wɔn ani to so sɛ wobɛkɔ Misrim akɔyɛ hɔ ahɔho no nyinaa bɛwu afena ne ɛkɔm ne owuyadeɛ ano. Na wɔn mu biara renka, anaasɛ ɔremfiri bɔne a mede bɛba wɔn soɔ no mu. Na sɛ Asafo Awurade Israel Nyankopɔn sie nie, sɛdeɛ mabufuo ne mabufuhye hwie guu Yerusalemfoɔ soɔ no, saa ara na mokɔ Misrim a mabufuhye bɛhwie agu mo soɔ. Na moadane ntankadeɛ ne ahodwirideɛ ne nnome ne nsopa, na morenhunu ha yi bio. Awurade aka akyerɛ mo, Yuda nkaeɛ, sɛ monkɔ Misrim. Na munhunu pefee sɛ madi mo adanseɛ nnɛ.
na moatwa mo ara mo kra nkontompo efisɛ mo ara na mosomaa me Awurade mo Nyankopɔn nkyɛn sɛ bɔ Awurade yɛn Nyankopɔn mpaeɛ ma yɛn na sɛdeɛ Awurade yɛn Nyankopɔn bɛka nyinaa no saa na ka kyerɛ yɛn na yɛnyɔ na maka makyerɛ mo nnɛ nso mo antie Awurade mo Nyankopɔn ne deɛ ɔde somaa me mo nkyɛn no nyinaa na afei munhunu pefee sɛ afena ne ɛkɔm ne owuyade ano na mobɛwuwuo deɛ mo ani gyina sɛ morekɔ akɔyɛ hɔ ahɔhoɔ no. Yeremia ti 49. Na Yeremia kaa Awurade wɔ Nyankopɔn nsɛm a Awurade wɔ Nyankopɔn de somaa no wɔn nkyɛn no nyinaa kyerɛ ɔman no nyinaa wieɛ no. Hosea ba Asaria ne Karia ba Yohanan ne mmarima ahokyerɛfoɔ no nyinaa ka kyerɛ Yeremia sɛ, Atorosɛm na woreka yi, Awurade yɛn Nyankopɔn nsoma wo sɛ ka sɛ, monkɔ Misraim nkɔyɛ hɔ ahɔhoɔ. Na Neria ba Baruk na opiapia wo tia yɛn, sɛdeɛ ɛbɛyɛ na ɔde yɛn ahyɛ Kaldeefoɔ nsa, na waku yɛn, na watu yɛn akɔ Babel. Na Karia ba Yohanan ne dɔm asafohene no nyinaa ne ɔman no nyinaa antie Awurade antena Yuda asase so. Na Karia ba Yohanan ne dɔm asafohene no nyinaa fa Yuda nkae a wɔsane firi amanaman nyinaa a wɔpansam wɔn kɔɔ hɔ no nyinaa baa sɛ wɔrebɛsoa Yudafoɔ asase soɔ. Mmarima ne mmaa ne mmɔfra ne ɔhene mamaa ne nnipa a ankɔbeahene Nebusaradan gyaa wɔn Safan ba Ahikam ba Gedalia nkyɛn no nyinaa ne odiyifoɔ Yeremia ne Neria ba Baruk na wɔde wɔn kɔɔ Misraim asase so efiri sɛ wɔantie Awurade na wɔbaa Tapanhes. Ɛna Awurade asɛm baa Yeremia nkyɛn Tapanhes sɛ, Tase aboa kɛseɛ na fa hyehyɛ dɔteɛ mu ntayaa apono no a ɛwɔ Farao fie pono ano no mu Tapanhes Yudafoɔ mmarima no anim na ka kyerɛ wɔn sɛ Asafo Awurade Israel Nyankopɔn sie ni hwɛ meresoma ama wakɔfa makoa Babelhene Nebukadnezar na mede n'adwama besi aboa yi a mede makora yi so na watrɛ n'akatamansoɔ mu wɔ hɔ na ɔbɛba abɛbɔ Misraim asase deɛ wɔ sɛ wuo no bɛwu na deɛ wɔ sɛ domum fa no ɔbɛfa no domum na deɛ wɔ sɛ afena no afena bɛka no na mɛto Misraim anyame afie mu gya na wahye wɔn asoa wɔn nomu na wɔafira Misraim asase sɛdeɛ odwanhwɛfoɔ fira ne ntoma na wɔafiri hɔ asomdwoe mu akɔ na wɔbɛbubu Bet-Semes adum a ɛwɔ Misraim asase soɔ no na wɔde wogya ahye Misraim anyame afie no. Yeremia ti 49. Asɛm a ɛbaa Yeremia nkyɛn a ɛfa Yudafoɔ a wɔte Misraim asase soɔ wɔn a wɔtete Migdol ne Tapanhes ne Nof ne Patros asase soɔ no nyinaa ho nie. Sɛ Asafo Awurade Israel Nyankopɔn sie nie mo ara mahunu bɔne a mede maba Yerusalem ne Yuda nkuro nyinaa soɔ no nyinaa na hwɛ ayɛ amanfo nɛ na obiara ni hɔ a ɔte soɔ efiri wɔn bɔne a wɔyɛ de huru me boɔ sɛ wɔkɔkɔhyee aduhwam de som anyame foforo a wɔne mo ne mo agyanom nnim wɔn no nti na mesoma me nkoa adiyifoɔ no nyinaa ma wɔbaa mo nkyɛn metua nhema me soma sɛ monyɛ akyiwade a ɛyɛ me tan yi bi nanso wɔantie na wɔammerɛ wɔn aso ase sɛ wɔbɛsane afiri wɔn bɔne ho na wɔrenhye aduhwam mma anyame foforo ɛna m'anibereɛ ne m'abufuhye hwie guɛ na ɛdɛre Yuda nkuro ne Yerusalem mmorɔno so maa no dane asasefo ne amanfo sɛdeɛ ɛtie ne yi na afei sɛ Awurade Asafo Nyankopɔn Israel Nyankopɔn sie nie adɛn na mo nso moyeyɛ bɔne kɛseɛ tia mo ara mo kra yi sɛ wɔntwitwa mu ɔbarima ne ɔbaa abɔfra ne akokoa mfiri Yuda na wɔanya mo nkae biara sɛ mode mo nsa no nnwuma rehuru me boɔ na mo ahye aduhwam ama anyame foforo Misraim asase a mo aba soɔ abɛyɛ hɔ ahɔhoɔ yi so sɛdeɛ ɛbɛyɛ na mo ase bɛhyeɛ na mo ayɛ nnome ne nsopa asase so amanaman nyinaa mu mo wura firi mo agyanom ne bɔne ne Yuda ahemfo ne bɔne ne wɔn yerenom ne bɔne ne mo ara mo ne bɔne ne mo yerenom ne bɔne a wɔyɛ no Yuda asase soɔ ne Yerusalem mmorɔ no soɔ no ɛna wɔmmerɛ wɔn ho ase de besi na dai nanso wɔnsuro na wɔnante me mmara ne mahyɛde a mede me sisi mo ne mo agyanom anim no soɔ enti sɛ Asafo Awurade
Israel Nyankopɔn sie nie, hwɛ, mede m'anim asamo na asi mo bɔne, na Yuda nyinaa ase ahye. Na mafa Yuda nkae a wɔde wɔn ani ato so sɛ ɔbɛba Misraim asase so abɛyɛ hɔ ahɔhoɔ no mama wɔn nyinaa sa. Misraim asase so na wɔbɛtotɔ, afena ne ɛkɔm nti wɔbɛwie sa. Afiri akuma so akosi ɔkɛseɛ so, afena ne ɛkɔm ano na wɔbɛwuo. Na wadane-dane ntankadeɛ ne ahodwirideɛ ne nnome ne nsopa. Na mɛtwe wɔn a wɔtete Misraim asase so na so, sɛdeɛ mede afena, ɛkɔm ne owuyadeɛ bɛtwe Yerusalem aso no. Na Yuda nkae a wakɔ Misraim akɔyɛ hɔ ahɔhoɔ no mu biara remfiri mu, anaasɛ ɔrenka, na wasane aba Yuda asase a wɔpɛ sɛ wɔsan kɔ hɔ no so kɔtena hɔ no, ɛfiri sɛ obiara rensane mma, gye adwanefoɔ. Ɛna mmarima a wonim sɛ wɔn yerenom hyehyee aduhwam a anyame foforɔ no nyinaa, ne mma a wogyinagyina hɔ no nyinaa, asafo kɛseɛ ne ɔman a wɔte Patros, Misraim asase soɔ no nyinaa buaa Yeremia sɛ, asɛm a woreka kyerɛ yɛn Awurade din mu yi, yɛrentie wo, na mmom yɛbɛyɛ biribiara ɛfiri yɛn anum, sɛ yɛbɛhye aduhwam ama ɔsoro hemmaa no, na yɛhwie ahwiesa ama no sɛdeɛ yɛne yɛn agyanom, yɛn ahemfo ne yɛn asafohene yɔɔe. Yuda nkuro ne Yerusalem mmorɔno nso a aduane mee yɛn na yɛdii yie na yɛanhunu bɔne biara no. Na ɛfiri bere a yɛgyaee ɔsoro hemmaa no aduhwam hyeɛ ne ahwiesa hwie no, ade nyinaa bɔ yɛn, ɛna afena ne ɛkɔm awie yɛn yɔ yi. Na sɛ yɛhye aduhwam ma ɔsoro hemmaa, na yɛhwie ahwiesa ma no a, na yɛkwati yɛn kunu no na yɛyɛ ɔtatra de sisi hɔ ma no, na yɛhwie ahwiesa no anaa? Ɛna Yeremia ka kyerɛɛ ɔman no nyinaa, mmarima ne mmaa ne nkurɔfoɔ a wobuaa no nyinaa sɛ, aduhwam a mo ne mo agyanom, mo ahemfo ne mo mmapɔnma ne asase no so nkurɔfoɔ no hyee no Yuda nkuro mu ne Yerusalem mmorɔno soɔ no, ɛnyɛ ɛnonom na Awurade akaeɛ na aforo ahyɛ ne n'akoma mu, ɛfiri sɛ na Awurade ntumi nsoa mo ne yɛ bɔne ne akyiwade a moyɔɔyɛ no bio. Na mo asase adane amanfo ne ahodwirideɛ ne nnome a obiara ntena hɔ sɛdeɛ ɛteɛ ne yi. Esiane sɛ mohyehyee aduhwam yɛ Awurade bɔne, na moantie Awurade, na moanni ne mmara ne n'ahyɛdeɛ ne n'adansesɛm no so nti na asiane bɔne yi abesiane mo sɛdeɛ ɛteɛ ne yi. Na Yeremia ka kyerɛɛ ɔman no nyinaa ne mmaa no nyinaa sɛ, Yudafoɔ a mowɔ Misraim asase soɔ nyinaa, muntie Awurade asɛm. Sɛ Asafo Awurade, Israel Nyankopɔn sie nie, mo ne mo yerenom, mode mo ano ka, na mode mo nsa ma no ba mu sɛ, mara na yɛbɛma yɛn aboade a yɛhyɛɛ ho bɔ no, sɛ yɛbɛhye aduhwam ama ɔsoro hemmaa, na yɛhwie ahwiesa ama no. Tim ara na mobɛma mo bɔhyɛ no atim, na ma nso na mobɛma mo aboadeɛ no. Saa nti, muntie Awurade asɛm. Yudafoɔ a mote Misraim asase soɔ nyinaa, hwɛ, maka me din kɛseɛ no sɛ, Awurade asɛm nie, wɔremmɔ me din Yudani biara anum wɔ Misraim asase nyinaa so sɛ Awurade Nyankopɔn te aseɛ yi, hwɛ, mewɔ wɔn ho ani, bɔne ho, na ɛnyɛ papa ho. Na Yudafoɔ a wɔwɔ Misraim asase soɔ no nyinaa bɛdwerɛ afena ne ɛkɔma no akosi sɛ wɔbɛwie sa. Na nnipa kakraa bi a wɔbɛfiri afena no afiri no, bɛsane afiri Misraim asase so aba Yuda asase so. Na Yuda nkae a wɔbaa Misraim asase so, bɛyɛ hɔ ahɔhoɔ no nyinaa bɛhunu oni a n'asɛm bɛgyina. Me die o, wɔn die o. Na yei bɛyɛ nsɛnkyerɛnne ama mo, Awurade asɛm nie, sɛ mɛtwe mo aso ɛha yi, na moahunu sɛ mo ho na me nsɛm no bɛba mu ayɛ mo bɔne. Sɛ Awurade sie nie, hwɛ, mede Misraim hene Farao Hofra merehyɛ n'atamfo ne wɔn a wɔrepɛ no akum no nsa, sɛdeɛ mede Yuda hene Sedekia mehyɛɛ Babel hene Nebukadnezar ɔtane no pɛ no akum no nsa no. Yeremia ti 45. Asɛm a odiyifoɔ Yeremia ka kyerɛɛ Neria ba Baruk, bere a ɔtwerɛɛ nsɛm yi firi Yeremia anum hyɛɛ nwoma mu. Yuda hene Yehoakim a ɔyɛ Yosia ba afe a ɛtɔ so 9 mu no sɛ Awurade Israel Nyankopɔn ka no wo, Baruk ho nie. Woka sɛ, minue, sɛ Awurade de awerɛhoɔ ka me yea ho. Mabrɛ ne apinisie, na minya home biara. Sei na ka kyerɛ no, sɛ Awurade sie nie, hwɛ, deɛ mesiiɛ no meredwiri, na deɛ meduaeɛ no meretutu,
na ye bɛba asase no nyinaa so. Na wo na worehwehwɛ adekɛse afa. Nhwehwɛ na hwɛ. Mede bɔne mereba honam nyinaa so. Awurade asɛm nie. Na mede wo kra bɛma wo sɛ asade baabiara a wobɛkorɔ. Yeremia ti 49. Awurade asɛm a ɛbaa odiyifo Yeremia nkyɛn amanaman ho nie. Misrim deɛ, Misrim hene Faro ne kodɔm a ɛwɔ asubɔntene Eufrate ano wɔ Kakemisa, Babel hene Nebukadreza kum wɔn. Yuda hene Yehoakim a ɔyɛ Yosia baafe a ɛtɔ so nan mu no ho. Munsiesie akyɛmwa ne ɛkyɛm, na muntusa. Momfa apɔnkɔ nsesa nteaseɛnam ho. Montenatena so. Apɔnkɔsotefoɔ, monhyɛ dadeɛ kyɛ nyinagyina hɔ. Mompɔmpea ho, na monhyehyɛ dadeɛ nkataboɔ. Ɛnamdeɛ so na mihu wɔn sɛdeɛ wɔn akoma atuo, na wadane wɔn akyire, na wɔn nnɔmmarima no, wɔabobɔ wɔn aguo, na dwane ara na wɔredwane na wɔnhwɛ wɔn akyiri yi. Ehu wɔ afa nyinaa, Awurade asɛm nie. Ɔhoɔharefoɔ nyɛ adwaneɛ, na dɔmmarima mfiri mu mfi, atifi fam. Asuo Eufrate no ho na wasunti na wahwehwe aseɛ. Hwan na ɔreba sɛ Nile, na n'asorɔkyeɛ rebɔ sɛ asukɛseɛ deɛ yi? Misrim atu reba sɛ Nile, n'asorɔkyeɛ rebɔ sɛ asu akɛseɛ deɛ, na ɛse, meyiri makata asase so masɛe nkuro ne emufoɔ no. Montenatena apɔnkɔ so, nteaseɛnam nto yiri didi, na nnɔmmarima no mfiri adi. Ethiopia ne Put, akyɛmkurafoɔ no ne Lidiafoɔ a wokura tadua pono mu no. Nso da no yɛ Awurade, Asafo Awurade deɛ. Awerɛtɔ da a ɔbɛtɔ n'atamfo so werɛ. Na afena bɛdidi ame, na wɔn mogya ama n'abo. Na Awurade, Asafo Awurade wɔ okum afɔdeɛ, atifi fam asase so. Asuo Eufrate ho. O, ababaa, Misrim babaa, frokɔ Gilead kɔgye aduro. Kwara kwa na wo ma nnuro dɔɔso. Ayaresa biara ni hɔ ma wo. Amanaman atew ahohora, na wɔn nteamu ayɛ asase matɔ. Na dɔmmarima abɔ dɔmmarima so, ma wɔn baanu abom ahwehwe ase. Asɛm a Awurade ka kyerɛɛ odiyifo Yeremia sɛ Babel hene Nebukadreza bɛba abɛsɛe Misrim asase no. Monka no Misrim, na mompɛn monka no Migdol, na mompɛn monka no Nof, ne Tapanhes hɔ. Monka sɛ, gyina hɔ, na tim hɔ pintin, ɛfiri sɛ afena redidi atwa wo ho ahyia. Ɛnamdeɛ nso na wapra wakunu ne kuro yi. Obiara anyina, na Awurade apam wɔn. Wama pii ahwehwe ase, baako atɔ da ne yɔnko so mpo. Ɛna wɔse, sɔre ma yɛnsane nkɔ yɛn nkurɔfoɔ nkyɛn, ne yɛn awoɔ asase so, mfiri afena a ɛyɛ hu no anim. Wɔteam hɔ sɛ, Misrim hene Faro asɛe, wama bere a ɛsɛ no atwam. Sɛ mete aseɛ yi, ɔhene a Asafo Awurade ne ne din no asɛm nie. Sɛdeɛ Tabor si mmepɔ no ntam, na Karmel si ɛpo mu no, saa na ɔbɛba. Yɔ atukorɔ ho adeɛ fa, Misrim baba a wote hɔ no, na Nof bɛdane amanfo, na ahye a obiara rentena mu bio. Misrim yɛ nantwie ba bedeɛ a ne ho yɛ fɛ. Ɔsɛ yɛ firi atifi fam reba. Na paafo a wɔwɔ mu no nso te sɛ anantwie mma nyɛmmoa. Na wɔn nso wɔdane wɔn ho bom dwane. Wɔnyina, ɛfiri sɛ, wɔn nsa yɛ da adu. Wɔn asotwe brɛ aba wɔn so. Ne ne gyegye kɔ sɛ ɔwɔ deɛ. Na wɔde dɔm nam so reba. Na wɔde mmonnua reba ne so sɛ nnuabufoɔ. Wɔbu ne kwaeɛ, Awurade asɛm nie. Na wɔnya mu ahwehwɛeɛ. Na wɔdɔɔso sene ntutummɛ. Na wɔn dodoɔ nni ano. Wɔama Misrim babaa ani awu. Wɔde no ahyɛ atifi fam man no nsa. Asafo Awurade, Israel Nyankopɔn se, hwɛ, mereba ma bɛtwe Amon a ɔwɔ no aso. Ne Faro ne Misrim ne ɛso anyame, ne ɛso ahemfo ne Faro, ne wɔn a wɔde wɔn ho to ne soɔ no. Na mede wɔn ahyɛ wɔn a wɔpɛ wɔn kra no nsa. Ne Babel hene Nebukadreza ne ne nkoa nsa. Na ɛno akyi na wɔbɛtena so sɛ tetena no, Awurade asɛm nie. Na wo, makoa Yakob, insuro, na ma wakoma ntu, Israel. Na hwɛ, meregye wo afiri akyirikyiri, ne w'asefoɔ nso afiri wɔn nnommumfa asase no so. Na Yakob asane aba abɛhome atena ase dwoodwoo. Na obiara nni hɔ a obeyi ne ho. Wo, makoa Yakob, insuro. Awurade asɛm nie. Na medi w'akyi, na mɛma amanaman a mebɔɔ mo pete kɔɔ hɔ no nyinaa awie sa. Na wo deɛ, merenwie wo. Na mɛteɛ wo sɛdeɛ ɛfata. Na bem deɛ,
meremma wo nni. Yeremia ti 49. Awurade asɛm a ɛbaa odiyifo Yeremia nkyɛn Filistifoɔ ho ansa na Faro reba abekunkum Gasa nie. Sɛ Awurade sie nie, hwɛ, nsuo rema ne ho so afiri atifi fam, na yɛ asu a ɛreyiri asram asase ne ne mayɛ, nkuro ne wɔn a wɔte mu no so. Na nnipa bɛteɛteɛm, na asase no sofoɔ abɔ abubuo. Wɔn apɔnkɔ akunini ntɔte a esisi fam timtim no kitikitiyɛ, ne wɔn teaseɛ nam a ɛyɛ twɛtwerɛ dɛdɛ ne nan huye nti. Agyanom nnane wɔn ani nhwɛ wɔn mma. Wɔn nsa guo ne nti, ɛda a ɛreba abɛsɛe Filistifoɔ nyinaa atwitwa Tiro ne Sidon aboafo a aka no nyinaa nti. Na Awurade rebɛsɛe Filistifoɔ, Kafto supɔ mu nkaeɛ no. Atipa abagasa so, Askelon ne wɔn bɔnhwa mu nkaeɛ asɛe pasaa. Wobɛbɔ wo ho akam akosi dabɛn. Ao Awurade afena, enkosi dabɛn ansa na wayɛ koom. Sane kɔhyɛ wo bɔha mu. Homena yɛ din ɛbɛyɛ dɛn na yɛ koom. Bere Awurade ahyɛ no yi, Askelon ne mpoano hɔ na wahyɛ sɛ mmra. Yeremia ti 48. Moab deɛ, sɛ Asafo Awurade Israel Nyankopɔn sie nie, Nebo nnue, ɛfiri sɛ asɛe. Kiriataim ani awu, wagye. Abandenden no ani awu, na wadwira agu. Moab ayɛ yie biara ni hɔ bio. Watu ne ho agyina bɔne. Hesbon hɔ sɛ, mommra ma yɛntwa no, na anyɛ ɔman bio. Wo madmen so, wayɛ kranana, afena di w'akyi. Esu ne firi Horonaim, ɔsɛe ne abuo kɛseɛ. Wabubu Moab, emu nipa nkuma ama wɔte nteamu. Na Luhit aforoyɛ hɔ, wɔde esu ara nkoforo kɔsoro. Na Horonaim asaneyɛ hɔ, ahohiahiafoɔ te adwaadwo gyegyeegyeyɛ. Munwane dwane mma mo kra mfiri mu mfi. Na monyɛ sɛ ɛsrɛ so dua a ɛso ayɛ pataa. Na esiane sɛ wode w'ani ato wo nnwuma ne w'akoradeɛ so nti, wo nso wɔbɛfaw. Na Kemos, n'asɔfoɔ ne n'asafohene abɔ mu afiri adi akɔtu kuro mu. Na ɔsɛefoɔ bɛba nkuro nyinaa so, na kuro biara remfiri mu mfi. Na monhwɛ ayera, na asaseta nso asɛe, sɛdeɛ Awurade kae no. Momma Moab ntaban, na ontu nkɔ, na ne nkuro bɛyɛ amanfo a obiara nte mu. Nnome nka deɛ ɔyɛ Awurade adwuma biara, na nnome nka deɛ osanka n'afena firi mogya mu. Moab atena ase dwoodwoo firi ne mmɔfraase, na wada ne puo so, na wɔnhwie no mfiri adeɛ mu ngu adeɛ mu, na ɔnkɔ otu kuro mu da. Enti na ne da aka ne mu, na ne ho hwam nsakyerɛe. Enti hwɛ, nna bi reba, Awurade asɛm nie. Sɛ mɛsoma atuefoɔ aba ne so a wobɛtue wɔn, na wɔhwiehwie deɛ ɛwɔ n'adeɛ mu agu, na wɔabobɔ ne mpɔre nso. Na Moab ani bɛwu Kemos ho, sɛdeɛ Israel fie ani wu Betel a wɔde wɔn ho too soɔ no ho no. Ɛyɛ dɛn na moka sɛ, yɛyɛ nnɔmmarima ne akofofo a wɔfata ɔko? Wɔasɛe Moab, na wɔaforo kɔ ɛso nkuro mu, na ne mmerante a wayi wɔn no asane kɔ okum mu. Ɔhene a Asafo Awurade ne ne din no asɛm nie. Moab sɛyɛ repempɛn so ba, na ne musuo reyɛ ntɛm ba. Munyam no, mo a motete ne ho nyinaa ne mo a munim ne din nyinaa. Monka sɛ, ɛyɛ dɛn na dua a ɛyɛ den, poma fɛɛfɛ no abuo yi. Sane firi w'animonyam mu, na tena sukɔm asase so, de bɔn babaa a wote hɔ no. Na Moab sɛefoɔ atu reba wo so. Ɔrebɛsɛe w'aban a ɛyɛ den no, kogyina kwan ho sra. Aroɛ mutefoɔ, bisa odwanefoɔ ne deɛ wafiri mu afire sɛ, ɛdeɛ na wayɔ? Moab ani awu, na wadwira agu. Muntwa agyaadwo na monteam, monka no Arnon sɛ, wasɛe Moab. Na atemmu aba asaseta no so, aba Holon ne Yasa, ne Mefat, ne Dibon ne Nebo, ne Bet Diblataim, ne Kiriataim, ne Bet Gamul, ne Bet Mion, ne Keriot ne Bosra, ne Moab asase so nkuro a ɛwɔ akyirikyiri, ne deɛ ɛbɛn nyinaa so. Wɔatwa Moab abɛn, na ne basa abu, Awurade asɛm nie. Momma no mo, ɛfiri sɛ wadi Awurade so akokurokosɛm. Na momma Moab nyantam ne fie mu, na ɔno nso nane aseresere deɛ. Israel anyɛ wɔ aseredeɛ, sɛ wuhunu no akorɔmfoɔ mu. Na da biara a woka ne ho asɛm no, wowosowosow ti. Moabfoɔ, munya mo nkuro hɔ nkɔtena abotan mu, na monyɛ sɛ abuburo a ɔyɛ ne buo abodan ano nkyɛn mu. Yɛate Moab huhuru a wahuhuru dodoɔ no, na hantan ne dwɛ, ne n'ahokyerɛ ne n'akoma mma soɔ.
miara Awurade asɛm nie. Minim n'ani ɛden, na honhoahoa ne ne yɔɛ yɛ atoro. Enti mitwa Moab ho adwo, na mitwa Moab nyinaa ho adwaadwo, na wodi Kir Heres mmarima ho abooboo. Mede Yasere su no bi misu Sibma obobe. Wo nhoma atra ɛpo, akoduru Yaser po ano. Wo nua bateɛ ne wo bobe abateɛ so na ɔsɛefo aba beguo. Na wɔhwam anigyeɛ ne ahurusideɛ afiri mfupa ne Moab asase so. Na matwa nsa to afiri nsakyi amena mu. Wɔrenya nsa mmɔnye so. Wɔbɛbɔ agye so a ɛnyɛ mmɔgye so dwom. Wɔma wɔn ne so firi Hesbon, nteam no mu kosi Eliale ne Yahas. Efiri so akosi Horonaim. Sɛ mfie mmiɛnsa na ntwibereɛ. Na Nimrim nsuo mpo adane nkyɛkyerɛ. Na metwa Moab mu, Awurade asɛm nie. Deɛ ɔbɔ ɛhye afɔdeɛ soronsoronbea ne deɛ ɔhye aduhwam ma n'anyame no. Ɛno nti makoma gyegye ma Moab sɛ atɛntɛbɛn, na makoma gyegye sɛ atɛntɛbɛn ma Kir Heres mmarima. Efiri sɛ, ade a wanya a wɔde asie no ayera. Na etire nyinaa so apepa, na bɔdwesɛ nyinaa kuku. Nsa nyinaa ho ayɛ nkama, na ayituma miamia asene. Esutue ara nko na ɛwɔ Moab adan nyinaa atifi, ne ne mmorɔ no soɔ. Na mabɔ Moab sɛ kukuo bi a wɔmpɛ, Awurade asɛm nie. Sɛdeɛ wasi adwiri no, sɛdeɛ wosi twa agyaadwoɔ, sɛdeɛ Moab si de aniwuo dane n'atikɔ, na Moab adane asredeɛ ne ahodwirideɛ ama wɔn a wɔtete ne ho nyinaa. Na sɛ Awurade sie nie, hwɛ, ɔretu sɛ ɔkɔdeɛ, na ɔtrɛ ne ntaban mu ba Moab so. Wafa Keriot, na wagye nkura a ɛyɛ den no, na ɛda no, Moab nnɔmmarima akoma bɛyɛ sɛ ɔbaa a ɔda ahohiahia mu akoma. Na ɔbɛsɛe Moab na ɛrenyɛ ɔman bio, efiri sɛ wadi Awurade so akokurokosɛm. Ehu ne eku ne kantankora dawda, wo a wote Moab no, Awurade asɛm nie. Deɛ odwane firi ehu ano no kɔ eku mu, na deɛ waforo afiri eku mu no, wɔde kantankora yi no. Na mede Moab asotwe afe bɛba wɔn so, Awurade asɛm nie. Hesbon nwunu mu na adwanefo a ahoɔden abɔ wɔn gyinagyina, na ogya afiri Hesbon, na ogyaframa afiri Sihon mu, na abɛhye Moab abɔgyeɛ ne hooyɛmma no mpampam. Moab due, Kemos man ayera, na wafa wo mabani nomum, na wo mama akɔ nomumfa mu. Nso mede Moab nomum bɛsane aba, na edi akyire no mu, Awurade asɛm nie. Deɛ Moab atemmuo no aso ne ha. Yeremia ti 49. Amon madeɛ, sɛ Awurade sie nie. Israel ni mabani, anaasɛ oni ɔdedini. Ɛnam deɛ nso na makam di adeɛ Gad, na ne manfoɔ tete ne nkuro mu. Ɛno nti, hwɛ, nna bi reba, Awurade asɛm nie. Sɛ mɛma Amon ma kuro raba no ate ɔko mu osebɔ, na adane nkunkum aboɔ kuo, na wɔde ogya ahye ɛho nkurowa, na Israel adi n'adedifo adeɛ, Awurade na ɔseɛ. Hesbon, twa agyaadwo, na wasɛe Ai. Raba mama, monteam, momfra ayituma ntwa adwo, na monkyinkyin afasuo no ntam. Na Malkam rekɔto kuro mu, na asɔfoɔ ne ne mmapɔn ma bom kɔ. Adɛn na wohyehyɛ wo ho mmɔnhwa no ho? Wo bɔnhwa no sene kɔ. Ɔbabaa okyirisanni a wode wo ho too w'akoradeɛ so kaa sɛ, hwan na ɔbɛba me soɔ no? Hwɛ, mede ehu bɛfiri wɔn a wɔatwa wo ho ahyia nyinaa nkyɛn aba wo so. Awurade, Asafo Awurade asɛm nie. Na wɔasunsum mo maako atwene a biara remmoa adwanefoɔ ano. Na ɛno akyiri no, mede Amon mma nnomum bɛsane aba bio, Awurade asɛm nie. Edom deɛ, sɛ Asafo Awurade sie nie, nyansa biara ni timan bio. Afutu abɔ nhunumufoɔ, wɔhwie wɔn nyansa agu. Munnwane, monnane mo akyi, monkɔtena deɛ mu dɔ hɔ. Dedamfoɔ na mede Esau sɛ yɛbɛba ne so, bere a mɛba mabɛtwe n'aso no. Sɛ bobe abatefoɔ ba wo so a, wɔrennya wo mpɛpɛ. Sɛ anadwo akorɔmfoɔ ba a, wɔbɛsɛe deɛ ɛbɛso wɔn. Na me deɛ, mama Esau ho ada hɔ. Mayi n'ahuntadeɛ adi, na ɔrentumi nkora ne ho. Wasɛe n'asefoɔ ne ne nuanom ne n'afipamfo, na onni hɔ bio. Gya wo nwisia hɔ, me na mɛgye wɔn kwa, na wakunafoɔ nso, ma wɔmfa wɔn ho nto me so. Na sɛ Awurade sie nie, hwɛ, wɔn a ɛmfata wɔn sɛ wɔbɛnom kuruwa no, nom ara na wɔnom. Na wo deɛ, wobɛfa wo ho sɔn adi. Woremfa wo ho sɔn ni, na mmom nom ara na wobɛnom.
na maka me ho ntam Awurade asɛm nie sɛ Bosra bɛdane ahodwirideɛ nso pa amanfo ne nnome na ne nkuro nyinaa ayeyɛ daa amanfo mate Awurade anom nsɛm na wasoma ɔbɔfoɔ ma wakɔ amanaman mu sɛ mommoaboa mo ano mmra ne so na monsɔre mɛko na hwɛ ma yɛwo amanaman mu ketewa ma wabu wo animtie nipa mu wahidia ne wakoma ahantan adaadaa wo a wote ɔbotan ntokuro mu wo a wote nkoko a ɛkorɔn soɔ sɛ woyɛ ubuo sorosoro sɛ ɔkɔdeɛ mpo a ɛhɔ ara na meyi wo afiri asi fam Awurade asɛm nie na Edom bɛdane amanfo obiara a obetwam ho no ne bɔ no nyinaa nti ne ho bedwiri no na wabɔ hwerɛma hwehwee sɛdeɛ Sodom ne Gomora ne ɛho nkuro butuiɛ no Awurade asɛm nie obiara rentena hɔ na onipa ba biara renyɛ hɔ hɔhoɔ hwɛ ɔforo sɛ gyata firi Yordan kwaeɛ no mu reba tenabea a ɛwɔ hɔ daa no so na mɛma wɔde dwane afiri hɔ amonom na deɛ wayi no no ɔno na mede no besi soɔ na hwan na ɔte sɛ me na hwan na obehyia me na hwan ne odwanhwɛfo a obetumi agyina m'anim enti muntie Awurade agyina a watu no Edom ho ne tirimpo a wabɔ no temanfoɔ ho no ampara wɔbɛtwe wɔn sɛ nwan mu nkuma akɔ ampara wɔn ho bɛyɛ wɔn tenabea ahodwiri wɔn ahwe ase gyegyeegye nti asase wo so agyaadwo a wotwa no wɔte nka ɛpo kɔkɔɔ ano tɔn hwɛ ɔforo sɛ ɔkɔdeɛ retu aba na ɔtrɛ ne ntaban mu Bosra so na ɛda no Edom nnɔmmarima akoma bɛyɛ sɛ ɔbaa a ɔda ahohiahia mu akoma Damasko deɛ wakum Hamat ne Apad aniwuo ɛfiri sɛ wate asɛmmɔne bi wɔn akoma atu ɛpo mu ahuru entumi nyɛ koom Damasko ahodwo adane ne ho rebedwane nketenkete akye no ahohiahia ne ya akuta no sɛ ɔbaawofoɔ ayɛyie kuro mahosɛpɛ kuro no sɛdeɛ wasi agya no afa enti emu mmeranteɛ bɛtotɔ mmorɔ no so na ɛda no ara watwitwa n'akofofoɔ nyinaa agu Asafo Awurade asɛm nie na mɛsɔ Damasko fasuo mu gya na ahye Ben-Hadad aban afɛfɛ no Keda ne Hasor ahenni a Babelhene Nebukadnessar sɛe no deɛ nie sɛ Awurade sie nie monsɔre ntu Keda so sa na monsɛe apueefoɔ wɔn ntomadan ne wɔn nwan wɔbɛfa wɔn kuntu ne wɔn nneɔma ne wɔn yoma wɔbɛtase akɔ na wateam aka akyerɛ wɔn sɛ ehu wɔ afa nyinaa munyane muntu mmirikaden monkɔtena deɛ emu dɔ hɔ mo a mote Hasor Awurade asɛm nie na Babelhene Nebukadnessar atu mu tiri so agyina na wapam mo ho apam monsɔre ntu ɔman a wɔn ho dwo a wɔte hɔ dwoodwoo no so sa Awurade asɛm nie wonni apono ne akyire adaban wɔn nko ara na wɔte hɔ na wɔn yoma bɛyɛ fomfa adeɛ na wɔn mmoakuo dodoɔ ayɛ asadeɛ na mɛbɔ wɔn a wayi wɔn bɔgye sɛ putuo apete mframa nyinaa mu na mede wɔn sɛyɛ afiri afa nyinaa ba wɔn so Awurade asɛm nie na Hasor bɛdane habɔdɔm tenabea ne daa amanfo obiara rentena hɔ na onipa ba biara renyɛ mu hɔhoɔ Awurade asɛm baa odiyifoɔ Yeremia nkyɛn Elam ho Yudahene Sedekia ahenni mfitiaseɛ sɛ Asafo Awurade sie nie hwɛ merebubu Elam tadua wɔn maniyɛ ade titire mu na mede mframa nan bɛfiri ɔsoro afanan aba Elam so na mabɔ wɔn apete mframa yi nyinaa mu na ɔman biara ni hɔ a Elam adam fikyiri ma hɔ na mɛma Elam akoma atu wɔn atamfo ne wɔn a wɔrepɛ wɔn aku wɔn no anim na mede mmusuo a ɛyɛ mabufuo mu gya bɛba wɔn so Awurade asɛm nie na mama afena ati wɔn akosi sɛ mewie wɔn yɔ na mede madwa besi Elam na mama ɔhene ne mmapɔnma ayera hɔ Awurade asɛm nie nanso na edi akyire no mu no mede Elam nomum bɛsan aba Awurade asɛm nie Yeremia ti aduonum asɛm a Awurade nam odiyifoɔ Yeremia so ka tia Babel ne Kaldeafoɔ asase no nie monka no amanaman mu momma wɔnte na munsi franka momma wɔnte na munsi so monka sɛ wafa Babel wakum Bel aniwuo wayɛ Merodak pasaa wakum Nahoni aniwuo wayɛ n'abosom pasaa na ɔman bi firi atifi fam retu ne so sa wɔn a ɔbɛyɛ n'asase no amanfo a obiara rentena so nipa ne mmoa nyinaa betu akɔ nna no mu ne brɛ no mu no Awurade asɛm nie Israel mma bɛba wɔne Yuda mma bɛbom aba wɔde ɔnantesu bɛhwehwɛ Awurade wɔn Nyankopɔn
Wobebisa Sion akyiri kwan. Ɛhɔ na wɔn ani kyerɛ. Mommra ma yɛnkɔfam Awurade ho. Daa pam a werɛwerɛ mfiri mu. Meman adane nnuan a wayera. Wɔn ahwɛfoɔ ama wafomfom kwan adane-dane kɔ mmepɔ so. Wafiri bepɔ so kɔ kokoɔ so. Wɔn werɛ firi wɔn dabrɛ. Wɔn a wɔto wɔn nyinaa tete wɔn mu. Na wɔn ahohiahiafoɔ ka sɛ, yɛnnii so, esiane sɛ wɔayɛ Awurade bɔne. Tenenee tenabea ne wɔn agyanom anidasoɔ Awurade no. Munnwane mfiri Babel, na mumfiri Kaldeafoɔ asase so nkɔ. Na monyɛ sɛ mpapo a wodi nnwan anim. Na hwɛ, me na menyane amanaman akɛseɛ asafo, ama wafiri atifi fam asase so atu Babel so sa. Na watwa ne ho mpasua. Ɛhɔ na wobefiri afa no. Wɔn agyan yɛ sɛ dɔmmarima a waben. Ɔnsan n'akyiri kwa. Na Kaldeafoɔ bɛdane asadeɛ. Wɔn a wɔbɛfom no afa nyinaa bɛmemem. Awurade asɛm nie. Ɛfiri sɛ mo ani gyee, na mudi ahurusie. Mo a mofom m'agyapadeɛ no. Na mudua abo sɛ nantwiburu a ɛsrɛ mu no mu. Na musuu sɛ apɔnkɔ akunini. Mo na ani awu paara. Mo wofoɔ anim agu ase. Hwɛ, ɔbɛyɛ amanaman mu kyirikafoɔ. Ɛsrɛ nkyɛkyerɛ ne ɛsrɛ pradaa. Awurade abufuhye nti obiara rentena hɔ. Na ne nyinaa bɛdane amanfo koraa. Obiara a otwam Babel ho no ho bedwiri no. Na wabɔ n'amanehunu no nyinaa ho hwerɛma hwehwee. Momma mu ntwa nhyia Babel ho. Mo a mukuntunu tadua mu nyinaa. Montoto no. Monodo agyan ho. Ɛfiri sɛ wayɛ Awurade bɔne. Mommɔ ne so osenhyia. Ɔde ne ho ama. Ne nyinasoɔ ahwehwe ase. Na fasua adwiri. Na Awurade ara ɛtɔne no. Montɔ mo werɛ ne so. Monyɛ no sɛdeɛ ɔyɔɔyɛ no. Muntwa ogufuo mfiri Babel. Ne deɛ ɔsɔ kantankranchi mu twabere mu no. Atirimuɔden afena no anim na wɔbɛdane-dane akɔ wɔn manfoɔ mu. Na wɔadwane-dwane akɔ wɔn asase so. Israel yɛ odwantene a wayera a agyata apam no korɔ. Akane no, Asiria hene na ɔtetee ne mu. Na akyirɛ ne nnompe mpo Babel hene Nebukadnezar abubum. Enti sɛ Asafo Awurade, Israel Nyankopɔn sie nie. Hwɛ, mereba ma bɛtwe Babel hene ne n'asase aso. Sɛdeɛ meba bɛtwe Asiria hene no aso no. Na mede Israel asane aba ne yɛmea. Na wabedidi Kamel ne Basan. Na ne kra amen, Efraim bepɔ so ne Gilead. Na no mu ne bere no mu, Awurade asɛm nie. Na wɔbɛtwe Israel amumuyɔ, nso na ɛni hɔ. Ne Yuda bɔne na wɔrenhunu. Na mede bɛfiri wɔn a mema wɔkaeɛ no. Tumera time, aseɛ ne atuateɛ mmɔho asase no. Ne Pekod, aseɛ ne asotwe nkurɔfoɔ no so sa. Sɛe wɔn, na hyedi wɔn akyi, Awurade asɛm nie. Na yɔ sɛdeɛ mehyɛɛ wɔn no nyinaa. Akodie gyegyeegye ne ɔsɛeɛ kɛseɛ wɔ asase no so. Sɛdeɛ wasi atwitwa, na wabubu asase nyinaa asaeɛ. Sɛdeɛ Babel asi adane amanfo amanaman mu. Masum wo fidie na wayi wo nso. Babel, na wo deɛ woanhunu. Wato wo akye wo nso. Ɛfiri sɛ, wo ne Awurade na adi aperepereɛ. Awurade ahini n'akoradeɛ dan, na wayi n'abufuhye akodeɛ. Ɛfiri sɛ, Awurade, Asafo Awurade wɔ adwuma bi yɔ wɔ Kaldeafoɔ asase so. Mumfiri ano no ho amra ne so. Munhini n'asan. Monsesa ngu hɔ sɛ ayuo akuakuo. Na monsɛe no pasapasa. Momma biribiara nkama no. Munkunkum n'anantwini no nyinaa. Momma wɔnsane nkɔ okum mu. Wɔnnue, ɛfiri sɛ wɔn da wɔn asotwe berɛ adu. Wɔte adwanefoɔ ne wɔn a wɔafiri mu afiri Babel asase soɔ ne. Na wɔbɛka Awurade yɛn Nyankopɔn awerɛtɔ, na sɔrefie ho awerɛtɔ Sion hɔ. Momfrɛ agyantofoɔ nkɔtoa Babel. Wɔn a wɔkuntunu tadua nyinaa. Monkyerɛ ne ho nsraban hyia. Momma obiara mfiri mu mfi. Monsusu ne nneyɔeɛ so nsi no anan mu. Sɛdeɛ ɔyɔeɛ no nyinaa. Monyɛ ne saa ara, ɛfiri sɛ wadi Awurade, Israel Kronkronni no so ahantansɛm. Enti ne mmeranteɛ bɛtotɔ ne mmorɔ no so. Na n'akofofoɔ nyinaa bɛdwerɛ ɛda no, Awurade asɛm nie. Ɔhantani, hwɛ, me ne wo na anya. Awurade, Asafo Awurade asɛm nie. Ɛfiri sɛ woda w'asotwe berɛ adu. Na ahantani no bɛsunti ahwe ase. Na obiara nni hɔ a ɔbɛma no soɔ. Na masɔ ne nkuro mu gya, na ahye atwa ne ho nyinaa ahyia. Sɛ Asafo Awurade sie nie.
Wɔhom Israel mma ne Yuda mma nyinaa so. Na wokurakura wɔn a wafa wɔn nomum nyinaa mu. Wɔmpɛ sɛ ogyaa wɔn. Wɔn pomfoɔ no nso ho yɛ den. Asafo Awurade ne din. Die na ɔne wɔn ho asɛmpɛfoɔ no bedie. Sɛdeɛ ɛbɛyɛ na wama asase no ahome. Na wahyɛ Babelfoɔ ahomete. Afena wɔ Kaldeafoɔ so. Awurade asɛm nie. Ne Babelfoɔ so. Ne wɔn mmapɔmma ne wɔn anyansafoɔ so. Afena wɔ akɔmfo atorofoɔ no so. Na wadane-dane nkwapae. Afena wɔ wɔn nnɔmmarima so. Na wɔn akoma atu. Afena wɔ wɔn apɔnkɔ ne wɔn teaseɛnam ne asraafoɔ afrafrafoɔ a wɔwɔ kuro no mu no nyinaa so. Na wadane-dane mmaa. Afena wɔ n'akoradeɛ so na wafom afa. Ɛwea wɔ ne nsuo so na awewe. Ɛfiri sɛ ɛyɛ ahoni asase. Na wɔbobɔ abosom a ɛyɛ hu ho dam. Ɛno nti ɛsrɛ so mmoa na nkuntumpaa bɛtena hɔ. Na nsohori bɛtena mu. Na nnipa rentena mu da biara da. Awoɔ ntoatoaso a ɛdidi soɔ mu biara renkyekyere bio. Sɛ Sodom ne Gomora ne ɛho nkura a Onyankopɔn butuiɛ no. Awurade asɛm nie. Obiara rentena hɔ. Na onipa ba biara renyɛ mu hɔhoɔ. Hwɛ, ɔman bi firi atifi fam reba. Na ɔman kɛseɛ bi ne ahemfo bebree akanya wɔn ho firi asase ano tɔn. Wokurakura tadua ne pɛmɛ. Wɔn ho yɛ den. Na wɔn hunu mmɔbɔ. Wɔn ne yɛ huu sɛ ɛpo. Na wɔtete apɔnkɔ so asiesie wɔn ho sɛ akofofoɔ. Atu wo Babel babaa so sa. Babel hene te wɔn nka. Na ne nsɛm ago. Ahohiahia akye no. Na yi asɛ ɔbaawofoɔ. Hwɛ. Ɔforo sɛ gyata a ofiri Yordan kwae no mu reba tenabea a ɛwɔ hɔ daa no so. Na mɛma wɔde dwane afiri hɔ amonom. Na deɛ wayi no no, ɔno na mede no besi soɔ. Na hwan na ɔte sɛ me? Na hwan na obehyia me? Na hwan ne odwanhwɛfo a obetumi agyina m'anim? Enti muntie Awurade agyina a watu no Babel ho. Ne tirimupɔ a wabɔ no Kaldeafoɔ asase ho no. Ampara, ɔbɛtwe wɔn sɛ nnwan mu nkumaa no akɔ. Ampara, wɔn ho bɛyɛ wɔn tenabea ahodwiri. Ɛne a ɛse, wafa Babel no gyegyegye nti asase wo so. Wɔte agyaadwotwerɛ amanaman mu. Yeremia ti aduonum baako. Sɛ Awurade sie nie, hwɛ, merehanya mframa a ɛsɛe adeɛ atia Babel ne wɔn a wɔtete nnipa a wɔne me anya no mu. Na masoma nhusofoɔ akɔ Babel, na wahu no so, na wama n'asase ada mpan, ɛfiri sɛ wobɛtwa ne ho ahyia ɛda bɔne no so. Deɛ okuntunu ne tadua no, ma tadua kuntumfoɔ nkuntu ne tadua ntia no. Ne deɛ ɔma ne ho soɔ, ne dadeɛ nkataboɔ mu no. Na mo no do ne mmeranteɛ ho, monsɛe ne dɔm nyinaa pasapasa. Na atɔfoɔ abegugu Kaldeafoɔ asase so, na wɔn a wɔahwere wɔn mu agugu ne mmorɔ no so. Na Israel ne Yuda Nyankopɔn, Asafo Awurade no, ɛnya wɔn sɛ okunafoɔ. Na wɔn deɛ wɔn asase no, Israel Kronkronni no ho asodie ahyɛ so ma. Munnwane mfiri Babel mu, na mommɛma mo kra mfiri mu mfi. Na monnwerɛ wɔ n'amumuyɔ mu, na Awurade awerɛtɔ bere nie, ɔretua no ne nneyɛe so ka. Babel yɛ Awurade nsɛm sikakuruwa a ɛma asase nyinaa borɔ. Amanamana nom ne nsa no bi, enti na amanamana abobɔ adam. Mpofrem na Babel ahwe aseɛ na wabubu no. Muntwa ne ho agyaadwo. Momfa ne yea ano aneneduro mmra. Ebi a wɔsa a ɛbɛyɛ yie. Anka yɛresa Babel yadeɛ na ansa. Munya no ma yɛnkɔ yɛn nsase so. Na n'atemmuo akoduru ɔsoro. Na wama so de akoduru wiem tɔn. Awurade ayi yɛn trenee adi. Mommra ma yɛmɛka Awurade yɛn Nyankopɔn ne yɛyɛ wɔ Sion. Monsi agyan. Monsɔ akyɛm mu. Awurade akanya Media ahemfo honhom. Na wabɔ Babel ho tirimpɔ sɛ ɔbɛsɛe no. Na Awurade awerɛtɔ, na sɔre fie awerɛtɔ ne no. Munsi franka ntia Babel afasuo. Momma ɔwɛn mu nyɛ den. Momfa awɛnfoɔ nsisi hɔ. Munsiesie atɛfoɔ. Na Awurade dwene ne tirim, nso ɔreyɛ deɛ waka no Babelfoɔ ho no. Wo a wote nsuo bebree so a wakoradeɛ dɔɔso no, wawie yɛ aba. Deɛ wasusu a wobɛtwa no wo soɔ no aduru so. Asafo Awurade aka ne ho ntam sɛ, mede nnipa bɛhyɛ wo ma sɛ mɛbɛ, na wabɔ wo so se. Ɔno na ɔde ne tumi yɔɔ asase de ne nyansa maa wiase tim hɔ, na ɔde ne nhunumu de ɔsoro trɛɛ hɔ.
ɔpra na abɔ mu a ɔma nsu dodoɔ ba ɔsoro na ɔma nsu wisie tu firi asase ano no ho a ɔyɛ anyinam ka osuo ho otu mframa firi n'adekorabea hɔnom nnipa nyinaa yɛ mmoa a enni nimdeɛ sika dwumfoɔ nyinaa ani wuwu ahoni ho efiri sɛ wɔn agudeɛ yɛ atorɔ na ahome ni wɔn mu wɔyɛ ahuhudeɛ nko ahwammɔdwuma wɔn asotwe bere mu no wɔbɛyera Yakob kyɛfa nte sɛ yeinom na ade nyinaa yɔfoɔ ne no na Israel ne n'agyapadeɛ abusuakuo Asafo Awurade ne ne din woyɛ me asayɛ ne akodeɛ na mede wo me bobɔ amanaman na mede wo me sɛesɛe ahenie na mede wo me bobɔ ɔpɔnkɔ ne ne sotefoɔ na mede wo me bobɔ teaseɛnam ne mutefoɔ na mede wo me bobɔ ɔbarima ne ɔbaa na mede wo me bobɔ akwakoraa ne abofra na mede wo me bobɔ abranteɛ ne ababaa na mede wo me bobɔ odwanhwɛfoɔ ne ne nwankuo na mede wo me bobɔ okuafoɔ ne nanantwie mpam ho na mede wo me bobɔ amradofoɔ ne ɔman mpanimfoɔ na metua Babel ne Kaldeafoɔ nyinaa ne bɔne a ɔde ayɛ Sion no nyinaa so ka mo ani so Awurade asɛm nie hwɛ me ne wo anya bepɔ sɛefoɔ Awurade asɛm nie wo a wosɛe asase nyinaa wo so na mɛtene me nsa na mɛmunumunu wo afiri ɔbotan so na mayɛ wo bepɔ a ahye na ɔremfa wo mu ɔbo a wɔde bɛto ntweasoɔ ne ɔbo a wɔde bɛto fapem na mmom wobɛdane daa manfo Awurade asɛm nie munsi asase no so frankaa monhyɛ ne ntotorobɛnto amanaman mu monsiesie amanaman nkyere ne so sa munhyia Ararat Mini ne Askenas ahenie ntia no munsi sahene ntia no momfa apɔnkɔ mmra sɛ mmɛbɛboro sraa monsiesie amanaman nkyere ne so sa Media ahemfo wɔnam mmaradofoɔ ne wɔn amampani ne wɔn ahenie asase nyinaa na asase no woso na ɛpopo efiri sɛ Awurade tirimpɔ bɔ no ba mu Babel ho sɛ ɔrebɛyɛ Babel asase amanfo a obiara nti mu Babel nnɔmmarima agyae ko tete aban mu wɔn mmaniyɛ to atwa wadanedane mmaa wato wɔn afie mu gya wabubu akyire adaban mirikatuni tu mirika hyia mirikatuni ɔbɔfoɔ nam hyia ɔbɔfoɔ kɔbɔ Babel hene kaseɛ sɛ wafa ne kuro tia ne tia na wagye asu atwaeɛ na wɔde ogya ahye mmɛwa tadeɛ no na akofofoɔ no ani atan na sɛ Asafo Awurade Israel Nyankopɔn sie nie Babel babaa te sɛ ayupɔrebea bere a wotiatia soɔ no aka kakraa bi na twaberɛ adurama no Babel hene Nebukadnezar atete yɛn wayam yɛn ɔde yɛn asi hɔ sɛ ade ahwee nim wamene yɛn sɛ asuo mu bɔpɔn bi ɔde me nnɔkɔnnɔkɔwadeɛ ahyɛ ne yɛfunu ma wasunsum yɛn kɔ atirimɔden a wɔbɔɔ me ne me honam no wɔmfa misa Babel deɛ ɔte Sion no na ɔka saa na me mogya ngu Kaldeafoɔ so Yerusalem na ɔka saa enti sɛ Awurade sie nie hwɛ meredi w'asɛm ama wo na matɔ wo werɛ mama wo na mama ne po no mu awo na n'asubura awe na Babel ayɛ akuakuo ne habɔdɔm tenabea ahodwirideɛ ne fɛdie na obiara rentena hɔ wɔn nyinaa bobom sɛ agyata wɔpopɔ so sɛ agyata mma sɛ wɔn ho yɛ wɔn hyia mɛto wɔn nsa pono na mama wabobo na wɔn ho asɛpɛ wɔn na wadadaa na wɔanyane Awurade asɛm nie mɛtwe wɔn asiane sɛ nnwama akɔ okum mu sɛ adwanini ne mpapo nyinaa sɛdeɛ wasi afa Sesaka ne Babel agye asase nyinaa ayɛ yie no sɛdeɛ Babel ayi adane amanaman mu ahodwirideɛ ɛpo asra Babel so na asorɔkye huuyɛ akata so ne nkuro adanedane amanfo asase pɛsɛ ne nkyɛkyerɛ asase a obiara nte so na onipa ba biara mfa so na mɛbama bɛtwe Bela so Babel hɔ na mayi deɛ wamene no afiri n'anum na amanaman rensene nkɔ ne nkyɛn bio Babel afasuo nso ahwe ase meman mumfra di mfiri ne mu na monyegye mo kra mfiri Awurade abufuo mu gya no ano nso momma mo akoma ntu na munsuro akwansosɛm a ɔbɛte no asase so no ho na akwansosɛm bɛba afe bi so na ɛno akyi afe no akwansosɛm bɛba na nhyɛsoɔ wɔ asase no so deɛ odi tumi sɔre tia deɛ odi tumi ɛno nti hwɛ nna bi reba a mɛba ma bebu Babel ahoni no atɛn
na n'asase nyinaa ani awu, na n'atɔfoɔ nyinaa hwehwe ase wɔ so. Na ɔsoro ne asase ne deɛ ɛwɔ mu nyinaa bɛto Babel so ahurusie dwom, na asɛefoɔ bɛfiri atifi fam aba ne so. Awurade asɛm nie. Babel nso, sɛdeɛ wɔmaa Israel atɔfoɔ hwehwe aseɛ no, saa ara na Babel nso asase nyinaa so atɔfoɔ bɛhwehwe aseɛ. Mo a moafiri mu afiri afenaa no, monnante nkɔ, munnyina. Momfiri akyirikyiri nkae Awurade. Yerusalem nso mmra mo akoma mu. Yɛn ani awuwu, na yɛate nso pa. Ahohora akata yɛn anim. Ɛfiri sɛ, ananafoɔ aba Awurade fie akronkronneɛ so. Ɛno nti, hwɛ, nna bi reba, Awurade asɛm nie, sɛ mɛba mabebu n'ahoni no atɛn, na atɔfoɔ bɛpenepene n'asase nyinaa so. Sɛ Babel foro kɔ ɔsoro mpo, na sɛ ɔhyɛ n'aban a ɛkron mu den sɛ nara a, me nkyɛn ara na asɛefoɔ bɛfiri aba ne soɔ, Awurade asɛm nie. Wɔte nteamu firi Babel ne agyaadwo kɛseɛ firi Kaldeafoɔ asase so. Na Awurade resɛe Babel, na wama gyegyeegye kɛseɛ no ayera wɔ mu. Na wɔn asorɔkyeɛ yɛ huu sɛ nsuo bebree. Wɔn ne hoo yɛ gyegye. Na ɔsɛefoɔ ba ɔno Babel so, na wɔkyekyere ne nnɔmmarima. Wɔbubu wɔn tadua mu, ɛfiri sɛ, ananmuhyɛ Nyankopɔn ne Awurade. Tua nso na otua ka. Na mɛma ne mmapɔnma ne n'anyansafoɔ ne n'amradofoɔ ne ne mampanimfoɔ ne ne nnɔmmarima abobo. Na wɔadeda daa na a wɔrenyane. Ɔhene a ne din ne Asafo Awurade no asɛm nie. Sɛ Asafo Awurade sie nie, Babel afasu a atrɛ tɛtrɛ no, wɔbɛdwiridwiri ama aseɛ ada hɔ petee. Na kuro ano apono a ɛkron no, ɔde ogya bɛhye. Na aman adwuma a wɔyɔɔyɛ no ayɛ hunu. Na ogya ahye deɛ nkurɔfoɔ dodoɔ abrɛ ho no. Asɛm a odiyifoɔ Yeremia de hyɛɛ Maaseia ba Neria ba Seraia. Ɛberɛ a ɔne Yudahene Sedekia kɔɔ Babel, afe a ɛtɔ so 9 no mu. Nso na Seraia di apiafoɔ hene. Na Yeremia twerɛɛ mmusua a ɛbɛba Babel soɔ no hyɛɛ nwoma biako mu. Nsɛm a watwerɛ no Babel ho yi nyinaa. Na Yeremia ka kyerɛɛ Seraia sɛ, sɛ wuduru Babel a, hwɛ na kenkan nsɛm yi nyinaa, na ka sɛ, Awurade, wo na wakasa atia ha yi sɛ wobɛtutu a obiara rentena mu. Ɛfiri nipa so kosi afieboa so, na mmom adane daa amanfo ara nko. Na sɛ wuwie nwoma yi kenkan a, wode ɔboɔ akyekyere ho na wato atwene Efrati mu, aka sɛ, saa ara na Babel bɛmmem a ɛrensɔre bio. Mmusua a mede mereba so no nyinaa nti na wawie sa. Ɛha na Yeremia nsɛm no aso. Yeremia ti 52. Sedekia di mfie 22 na obedi hene. Na odi hene mfie 12 Yerusalem. Na ne nadin de Hamutal a ɔyɛ Yeremia ba a ofiri Libna. Na ɔyɛ Awurade ani so bɔne sɛdeɛ Yehoakim yɔɛ no nyinaa. Na Awurade abufuo nti na ɛbaa saa. Yerusalem ne Yuda de kosii sɛ ɔtoo wɔn firi n'anim guiɛ. Na Sedekia tee Babel hene anim atua. Na n'ahenni afe a ɛtɔ so 9, bosomi a ɛtɔ so 10, da a ɛtɔ so 10 no, Babel hene Nebukadreza, ɔno ne ne dɔm nyinaa baa Yerusalem so bɛkyeree so nsraban. Na wɔtotoo ho epie hyiae. Na kuro no dii kamu kosii ɔhene Sedekia afe a ɛtɔ so 12 no mu. Bosomi a ɛtɔ so 9, da a ɛtɔ so 9 no, ɛkɔm no mu yɛ den kuro no mu. Na aduane biara ni hɔ ma asase no so nkurɔfoɔ no. Ɛna wotuu kuro no mu hyɛnee mu. Na mmarima akofoɔ no nyinaa dwane firi kuro no mu anadwo faa ɔpon kɛseɛ mu. Afasuo mmienu a ɛwɔ ɔhene turo ho no ntɛm kɔe. Nso na Kaldeafoɔ atwa kuro no ho ahyia. Na wɔfaa mpaprɛ kwan so kɔe. Na Kaldeafoɔ dɔm tii ɔhene no. Na wɔkɔtoo no Yeriko mpaprɛ mu. Na ne dɔm nyinaa firi ne ho petee. Na wɔkyeree ɔhene no de ne kɔmaa Babel hene wɔ Ribla a ɛwɔ Hamat asase soɔ. Na obuaa no atɛn. Na Babel hene kum Sedekia mabarima n'anim. Na okunkum Yuda mapɔnma nyinaa nso wɔ Ribla. Na ɔbɔɔ Sedekia ani. Na ɔmaa woguu no kɔbere nkɔnsɔnkɔnsɔn 2. Na Babel hene de ne kɔɔ Babel. Na ɔde ne hyɛɛ awɛmfoɔ dan mu kosii ne wuda. Na bosomi a ɛtɔ so 5, da a ɛtɔ so 10 a ɛne Babel hene Nebukadreza afe a
ɛtɔ so dunkron no mu na Ankɔbeahene Nebusaradan a ogyina Babelhene anim no baa Yerusalem. Na ɔbɛhyee Awurade fie ne ɔhene fie ne Yerusalem afie nyinaa. Afie akɛseɛ nyinaa ɔde ogya hyee. Na Kaldeafoɔ dɔm a wɔne Ankɔbeahene baeɛ no nyinaa burii Yerusalem afasuo no nyinaa hyiae. Na ɔman no mu ahiafoɔ no mu bi ne nkurɔfoɔ no nkae a wɔkaa kuro no mu ne awaefoɔ a wɔwae kɔɔ Babelhene nkyɛn no, nkurɔfoɔ yiw no mu nkae no, Ankɔbeahene Nebusaradan tuu wɔn kɔe. Nanso Ankɔbeahene Nebusaradan gyaa asase no so ahiafoɔ no bi, sɛ wɔnyɛ bobeyɛfoɔ ne akuafoɔ. Na kɔbere adum a ɛwɔ Awurade fie ne nsugyeɛ nnaka ne kɔbere po a ɛwɔ Awurade fie no, Kaldeafoɔ no bubuu mu, na wɔsoaa kɔbere no nyinaa kɔɔ Babel. Na nsenaa ne sesaadeɛ ne adumgya ne nkoraa ne nnwowaa ne kɔbere nneɛma a wɔde yɔ ɔsom adwuma no nyinaa wɔfae. Na nyaawa ne nson kukua ne nkoraa ne nsenaa ne kanea nnua ne nnwowaa ne nkuruwa no, deɛ ɛyɛ sika no sika, ne deɛ ɛyɛ dwetɛ no dwetɛ, Ankɔbeahene no fa kɔe. Adum mmienu no, ɛpo biako no, kɔbere anantwie dumienu a ɛwɔ aseɛ no, nsugyeɛ nnaka a ɔhene Salomo yɔm a Awurade fie no, nneɛma nyinaa kɔbere no, wɔantumi ankari. Adum no, biako korɔn yɛ basafadu 8, na basafadu biako ho matwa ho hyia, na emu pipiripie yɛ nsateaa 9, na ɔkwan da mu, na ɛso duntre nso yɛ kɔbere, na oduntre no korɔn yɛ basafanum, na ntentan ne atoa aba wɔ oduntre no ho hyia. Ne nyinaa yɛ kɔbere, na odum a etia mmienu no ho wɔ ɛno ara bi ne atoa aba. Na atoa aba a ɛsensɛne mframa ano yɛ 96, na atoa aba a ɛwɔ ntentan no ho hyia no nyinaa yɛ 100. Na Ankɔbeahene no faa ɔsɔfoɔ titire Seraia ne ɔsɔfoɔ a odi soɔ Sefania ne apono ano ahwɛfoɔ 3. Na kuro no mu nso ɔfaa opiani baako a wɔde no asi akofoɔ no soɔ, ne wɔn a wɔne ɔhene tu agyina no mu mmarima 7 a wohunu wɔn kuro no mu, ne ɔsahene a ɔpɔn asase no so nkurɔfoɔ kɔ ɔsa no twerɛfoɔ, ne asase no so nkurɔfoɔ mu mmarima 60 a wohunu wɔn kuro no mu no. Na Ankɔbeahene Nebusaradan faa wɔn de wɔn kɔɔ Babelhene nkyɛn wɔ Ribla. Na Babelhene no bobɔɔ wɔn kunkum wɔn Ribla a ɛwɔ Hamat asase soɔ. Saa na wotuu Yuda firi n'asase so kɔɔɛ. Yei ne ɔman a Nebukadnezar tuu wɔn kɔɔɛ no. Afe a ɛtɔ so 9 no mu no, Yudafoɔ 322. Nebukadnezar afe a ɛtɔ so 18 no mu no, Yerusalem nnipa 832. Nebukadnezar afe a ɛtɔ so 23 no mu no, Ankɔbeahene Nebusaradan tuu Yudafoɔ 745 kɔe. Nnipa no nyinaa yɛ 9,600. Na Yudahene Yehoiakim tu korɔ so afe a ɛtɔ so 37 no, bosome a ɛtɔ so 12, da a ɛtɔ so 55 no, Babelhene Ewil-Merodak afe a obedii mu hene no, ɔmaa Yudahene Yehoiakim tiri so, na oyii ne firi nneduafoɔ dan mu, na ɔne no kasaa kasa pa. Na ɔmaa n'adwa kyɛnee ahemfo a wɔne no wɔ Babel no adwa, na ɔmaa no yii ne duam dantaadeɛ no, na odidii wɔ n'anim daadaa ne nkwanna nyinaa. Na deɛ wɔde ato hɔ sɛ wɔma no daa no, na efiri ɔhene nkyɛn na wɔde ma no. Ɛda biara ne ne deɛ, ne nkwanna nyinaa, de kosii ne wuda.